Wɔ presidency nti nka bra na nea wowɔ no fa bɛto wɔn anim wɔ hɔ. Na ɛno na ɔpanin bi a ɛnka na ɔyɛ General Secretary ɛma Christian Council, Reverend Dogbe, ɛde asɛm ɛreto dwa a ɔrekyerɛ mu sɛ ɛma asɔfoɔ no ɛnkɔ ɛmfa saa nkyerɛmu no ɛnkɔ nkɔ nkɔma ɛyɛ that secretariat. Na asɛm yi ɛtwetwe aso ama ɛyɛ asɔfoɔ no binom nso so ɛbo ɛnwo so. Nansa yi ara ɛbɛbɛtɔ odwa sɛ yɛ wɔn mmra presidency koraa ma bɛkeka ka nsɛm yi. Yɛnya obi ɔse wanya oyikyerɛ de afa His Excellency ho. Na ano me de na meka sɛ mama ɛma ɔmampanin mma kwan ɛma tokuro ɛma mmɛda ne ho, but sɛ wabu nnua gu n'aso mu ɔsɛ dan yi o. Sefa Frimpong yɛ kasamafo ma Concern Clergy. Kwame Makye. Megye wo so me nua. Na apɔ mu ɛ? Nyame adom ne mo mpaebɔ yɛgyina yɛn nan so na mpakyɛw nso ɛ? Ɔde akyɛ yɛn nyinaa. Na Yɛda Nyame ase. N'ano a yɛdii nkɔmmɔ na woka sɛ saa ade no a ɔmampanin asoɛeɛ aba abɛda hɔ no ɛyɛ paa. Ebi na yɛwura Rev. Dogbe reka yi. Sɛ moate asɛm wei a, Mo ano yie wɔ ho anaa mo nso mo nsusudeɛ wɔ ho ne sɛn? Me nua meda ase, mekyia w'atiefo. Uh, Liberty association ne deɛ FM. ne Reverend Debwe ɛnyɛ adwene ɛwɔ kwan biara so. Me nua, Awurade nsesan yɛ o. Liberty FM. Bible sɛ ɔntɔ nko na ɔna, ɔnsesan yɛ, ɔte sɛ deɛ ɔteɛ no ara. Menim sɛ Bible kaa sɛ ɛnna edi akyi no obehwie ne honhom agu mmeranteɛ ne mmabaawa so. But yɛde nwosra as if sɛ yɛpɛ sɛ yɛka ɔman no nyinaa ano tom. Enti asɛm adeɛ a wɔn nte aseɛ ne sɛ president nkaa sɛ mo obi anhyɛ nkɔm o. Ɛnyɛ saa na ɔkaa no. Ɔse ɛ Sensitive prophecies. Ebi ne sɛ yɛse obi sɛ president invite ni. Enti that issue wei no, wokɔ ka no hɔ ɛyɛ sɛ o invite wo na awɔ asɛm bi ma no. Wokɔ ka na ɛyɛ dɛ ne emu sɛ wowɔ tumi ana. Because these are some of the things. Sɛ Nyankopɔn ɛnsesan yɛ na ogu sɛ deɛ ɔte ɔteɛ no na tete adiifoɔ no ɔmo anyɛ sɛ no mu a, adɛn nti na adiifoɔ aba yi go beyond the, bo the box. Sɛ ɛyɛ a mohyɛ da na moahyɛ da aka asɛm ato mframa mu na moatɛ mohwɛ sɛ ɛbɛba mu a, ɛba mu a na ɛyɛ sɛ mode agye mo din. Mopɛ fans. Fake fans na asɔfoɔ mopɛ. Akwasi sɛ nti na meka sɛ me no deɛ president de baa no megye tom because yɛwɔ asɔfoɔ bi wɔ hɔ a adiifoɔ bi wɔ hɔ a wɔhyɛ nkɔm na wɔn ahyɛ daa plane sɛ ade no bɛsi. Enti sɛ wɔkɔ hɔ no a yɛbɛhu sɛ saa nkɔm wei ɛyɛ nokorɛ anaasɛ saa nkɔm wei ɛyɛ ntorɔ. Ɛbɛka wadi ase sɛ wɔn kɔ hɔ a obi ade ne prophecy kɔ hɔ a sensitive prophecies mehyɛ nkɔm a ɛwɔ m'asɔre dɛm mo hyɛ me church member nkɔm a obi ntumi nka nkyɛn sɛ mefa mɛka nkyerɛ president daabi, but ɔsi sensitive prophecies, prophecies a ɛfa nkurɔfoɔ ho a wodwen sɛ saa nkurɔfoɔ no wonim wɔn enti wontumi hu wɔn na waka kyerɛ wɔn no, ɛno na president sɛ momfa mmra. Yɛn deɛ yɛbɛtumi ahu onipa ko no afrɛ no. Wade aseɛ? Then meyɛ example bi maa sɛ me a megyina ha yi, menya revelation bi maa yɛ current president. Menim sɛ mentumi ehu ne nti no, mekɔɔ Apostle Abraham Lamte hɔ ɛna kɔbɔɔ no amaneɛ because menim sɛ mebɔ no amaneɛ pɛ, ɔbɛtumi ama president nso ayɛ dɛn ɛso ate. Then na mede David deɛ yɛ example. David yɛ adeɛ, ɔfa obi yere ɛsɛn kun ne kun. Ɛno kwa deɛ kyerɛ sɛ ɛyɛ the worst sin a you can ever ayi. But ɛmɛ Awurade soma Nathan no, ɔkɔgyina wakɔgyina ɛbɛdwam ɛna ɔka kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ hey, ne, hey, David, Awurade sɛ wayɛ sɛ nti wansakra. Daabi, daabi. Ɔde ase ɔkɔɔ ɔsɛn sɛ ɔyɛ panin na ɔyɛ ɔhen nti ɔkɔɔ ne hɔ ɔka no koraa no ɔka no kasa bebuo mu ɛna David na akɔmete ne ho. Ɔho nti deɛ president ka no ɔnka sɛ bɔ obi anhyɛ nkɔm. Wobɛtumi ahyɛ wo members nkɔm wɔ asɔndɛm. Obiara mfa ho. If they are ready a, Akwasi ade baako a ɛsɛ wohu sɛ, ɛnyɛ personal prophecy biara na obiara tie, ɛyɛ sɛ obi tie o. Ɛnyɛ personal prophecy biara ɛna ɛsɛ obi te. Ɛnti even individual prophecies koraa no, tɔrɔ bi wɔ hɔ a, woka gu onipa ko n'asom. Asɔre deɛ, but woka gu onipa ko n'asom. But nansa look at what is happening. Yɛtumi ka na abusua abusua mmienu, maame ne papa ɛɛko. Ɛno na Awurade frɛ sɛ mmra mɛyɛ ana? Ɔho, eti mi deɛ deɛ Reverend Dogbe ka yɛ ka kyerɛ sɛ ɛne ne nya dwen. Me me deɛ me gu so ka na meka sɛ government no bɛtie mi a, His Excellency ɛbɛtie mi a, ɔmo nfa legislation bill ɛnkɔ parliament ɛmpaase bill ne ɛn regulate prophecy in Ghana because ɛ go beyond the board. Yɛnfa bill ɛnfa nkɔ parliament to regulate prophecy. Megye tum. Megye tum. Me me deɛ association nso gye tum because nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a 8 years ɔmo ntumi ankasa. Papa bi bɛtena so 8 years, ɔmo ntumi ankasa. Eti sɛ ɔmo ntumi ankasa deɛ a, na this time around no mo ba bɛkasa deɛ a, yɛbɛkasa ee na ɛdeɛ na ɛkɔɔ so 8 years a mo deɛ mo ankasa. Eti ade bi a ɛkɔɔ so ɛwɔ 8 years na ɔmo pɛ. Liberty FM. Eti ɛyɛ saa na sɛ asɔfoɔ no yɛpɛ sɛ yɛsrɛ Reverend Dogbe wo wɔayɛ Nyame dwuma kyɛ saa nneɛma wei no, ɔnyɛ bi wɔ n'asɔndan mu da. Sɛ nkɔmhyɛ wei ɔnhyɛ bi da. Eti ma me yɛn nyegye saa adiifoɔ no so sɛ ɛyɛ Nyame yɛ honhom. Yes, obiara nim sɛ Nyankopɔn yɛ honhom, but honhom no tɔrɔ bi wɔ ɛhyɛ honhom no ase. Na Bible sɛ honhom odiifoɔ honhom ɛhyɛ diifoɔ no ase. Eti adiifoɔ no ebi tete bi akyi. Eti wobɛka nkɔmhyɛ bi ne afrɛ odiifoɔ bi a yɛhu sɛ ɔno nso hu adeɛ a ɔyɛ Nyame nipa na ɛka kyerɛ sɛ saa nkɔmhyɛ wei na onipa bi aba bɛhyɛ bu sɛ Awurade sɛ ɛno kora a, ɛno na ɔmo suro no, ɛno na ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛkɔ because yɛbɛhu nkɔmhyɛ torofoɔfoɔ no a ɔmo kɔ akyire na ɔmo akɔ akɔyɛ adeɛ na ɔmo gye fans no. Eti ɛno deɛ yɛ support president. Me nua, mese president nfa bill ɛnkɔ parliament, bill that will regulate prophecy in Ghana. Yɛ go beyond board deɛ ɛsɛ yɛ no yɛnyɛ. Me dabi am kɛkyɛ sɛ megye nkɔm gye me nkɔmhyɛ di o, but nkɔmhyɛ bɛ kɔ so fear and panic no ɛsɛ twam. Eti me nua, ɛno ano no Reverend Ogwe deɛ ne nya dwen, but president ne nyina ne nan so, onyina ne nan so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ghana ɛbɛdwo. Oh, to ebi wɔ ha wode wobɛhu sɛ 31st afei ne ebinom bɛhyɛ nkɔm a firi January ɛbɛsi ayi. Me nua, da bi Awurade kasa. But The best prophecy. Many are of the view sɛ saa asoɛyɛ wei ɛkɔ ɛyɛ the presidency no, ɛno na ɔmo hu no sɛ ɛyɛ silly because it should have gone under the Ministry of Religion. Me nua, the fact of the matter, ɛne nka yɛnkasa nka ɛnkɔ under Christian Council. Na sɛ Christian Council nyɛ ministry. Eti na meka kyerɛ wo sɛ me ɛyɛ dɛ ne eduru ha, ɛyɛ asɔfo yi ama na ama aduru ha. Sɛ ɛyɛ adeɛ na nka Christian Council etumi regulate Christianity in Ghana ka enye nnuru baabi aduru yi. Ɔmo kɔtena hɔ a na ɔmo de ayɛ politics. And sɛ wɔn sɛ yɛmfa no sɛ the division no nso so no ɛyɛ factor because yɛwɔ Christian Council of Ghana, yɛwɔ Ghana Pentecostal Council, yɛwɔ ɛyɛ charismatic hwan hwan. So with all these what shows sɛ we will have a unified body regulating ɛyɛ Christianity? Ɛno nti me nua, ɛno nti na ɛyɛ sɛ aban no ɛde vetting of prophecy no ɛkɔ baabi a ɔde akɔ no because yɛde kɔma Christian Council, Ghana Pentecostal Council foɔ bɛka sɛ daabi, Charismatic Council foɔ bɛka sɛ daabi. Me But nua, once they all come under the religious ministry and I say, say chieftaincy and religion, into once it comes under a ministry, the a ministry will have that oversight responsibility to regulate. Me nua, ade ne sɛ wohwɛ ɛyi situation na Chieftaincy and Religion Affairs, me nua, chieftaincy ɛne religion koraa nsɛm a ɛkɔ so no, yɛsan de wei kɔ akɔkɔ mɔɔmo a, they will be overburden o. Then Ɛna why some why of why this why, why create Meba. the ministry? Akwasi, meba, meba. This thing we are talking about no, we need somebody a sɛ ɔwɔ the spirit of God to discern. But somebody with the spirit of God to discern, are you very sure Afriyie Ankrah has what it takes? Just as you quoted, say somebody a ɔwɔ ɛyɛ the spirit of God and to discern ɛyɛ nea ɛkɔ so no. Mepakyɛw, ɔno ɛna ɛyɛ ɛnyɛ ɔno na ɔbɛkɔ akɔ vet saa de no. That is the mistake we are doing no. No, but they say he is the head now. Tio, he is the head. But yɛwɔ asɔfoɔ bi a wɔn ka ho a wɔn yɛde wei ne ba a okay wɔba abɛka kyerɛ yɛn okay saa nipa wei mìɛnfrɛ no neɛ ne ne nyinaa neɛnfrɛ ne mmra na saa bɛbɛka de sɛ ɛnyɛ nea ɛbɛ communicate akyerɛ nipa ko no yɛfrɛ nipa ko no a wo bɛba na asɛm no a wobɛka kyerɛ yɛn no yɛaka kyerɛ no ɛnyɛ sɛ obi ɔmo kɔka sɛ prophecy wei deɛ ɛnu nkwan sɛ yɛgye tum prophecy wei deɛ ɛnu nkwan sɛ yɛgye tum o onipa no asɛm ne fa ne ho no a wose wopɛ sɛ ɔmfrɛ wo no a ɔnni wo number anaasɛ ɔnnim baabi ɔbɛnya wo no ɛne yɛse bra bɛka kyerɛ yɛn ebia yɛn yɛ deɛ yɛnim baabi a nipa no wɔ Liberty FM. na yɛmfrɛ nipa ko no mmra na bɛka saa asɛm no kyerɛ no. It's just simple as that. What I say, there's nothing called ɔma saa kɔ ɔma hyɛ da akɔ akɔyɛ biribi sɛ ayi ayi office of the prophecy vetting. There's nothing like that. Communique ɛbaeɛ ne sɛ sensitive prophecy no yɛn channel no through that office in a sense sɛ manya akwasi sɛ manya ho nkɔmhyɛ. Wonya me ho nkɔmhyɛ dabi wonya me ho nkɔmhyɛ dabi. O dabi sɛ me sisi na meka kyerɛ sɛ mede yɛ mfato ho. Ɔdɛ mfa mfa me nyɛ mfato ho wanya obi wanya obi foforɔ ho nkɔmhyɛ. Manya obi ho nkɔmhyɛ. Onipa ko no menim no. Menim baabi a mehu no. Wade aseɛ. Na ebia na ɔyɛ nipa titiriw bi wɔ Ghana ha. Enti menim sɛ menim no no, mɛkɔ office hɔ na makɔka kyerɛ wɔn sɛ, oh, manya saa nipa wei ho adi yie, menim baabi ɔwɔ. Enti sɛ mobɛtumi ahwehwɛ no ama me anaasɛ mobɛtumi anya no ama me a, wɔbɛka sɛ, okay, yɛbɛtumi anya no ama wo. Enti nea yɛbɛfrɛ nipa ko no, ne ɔba a yɛbɛfrɛ wo na waba abɛka saa asɛm no. That is how the thing is going to go. Ɛnyɛ sɛ ba bɛka kyerɛ ne yɛn ansa na aba out. Daabi. Okay. Because nam ka kyerɛ sɛ ayi personal prophecies bia sometimes no enu nkwa sɛ third party koraa te. Okay. Nea ɔreka yi nyinaa no eh, yɛmfa nsi ha but ansa na mɛgyaa mo akɔ no eh, mente biribi ase and firi sɛ yɛwɔ mu till date mente aseɛ nso so da. Why sɛ motumi hwɛ obi anim adan you tell the person sɛ wo woyɛ bayifoɔ. Can you look at me in the face and tell me sɛ meyɛ bayifoɔ? Why? Akwasi. Yes. Ɛno na meka kyerɛ wo sɛ, asɛ adiyifoɔ aba nansa yi, we are going overboard. Because obi yɛ bayifoɔ koraa no a, wontumi nka nkyerɛ no wɔ public ɛma nkurɔfoɔ nyinaa te hɔ. But sɛ mogyina pulpit so ɛyɛ saa nneɛma a monyɛ yi. Sɛ nti na meka kyerɛ wo sɛ, ɛnti na mese me me support ministry yi aba yi o. Ɛno na yɛbɛhu wɔn a wɔka nokorɛ ne wɔn a wɔnka nokorɛ no. Ɛno na wɔn mpɛ sɛ wɔbɛyɛ no. So to fish out false prophet no because hwɛ Bible ka sɛ the last days adiifoɔ atorofoɔ ne akyerɛkyerɛfoɔ atorofoɔ bɛba. Last days deɛ ɛbaa yɛ akyɛ. Dangerous. Last days na na ɛwɔ mu no. Eti wohu sɛ sisi a nneɛma a ne first na nka yɛnhu yɛnte no sese ɛreba. Ɛyɛ wo wo pɛn so na saa nneɛma no ɛba ma wohu. Because yɛ yɛ nananom pɛn so nneɛma a esi yɛ no na wɔn nso wɔ saa last days naa mu. Ɛna yɛyɛ pɛn nso so nneɛma nso a yɛhu no ɛyɛ saa yɛ nso so yɛ last days naa mu. Next the next generation wɔn nso last days no ɛyɛ wɔn nso last days wɔn bɛhu. Ɛyɛ nneɛma a ebesisi wɔn pɛn so no. Last days no mu a na yɛwɔ no. Nti wiase ba abɛsɛe. Ɛno deɛ mentumi nka because saa tumi no ɛni me hɔ, ɛni nipa biara hɔ. Ɛno nti na Kwasi ma menka sɛ menkyerɛ wo asɛ Kristosom a ɛba sɛ ɛba bɛ liberate nkurɔfoɔ no ɛyɛ enslave yɛn rather. Ɛyɛ enslave yɛn. Ɛno nti na da bia meka kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ hu Awurade ma wo ho. Hu Awurade ma wo kra. Sɛ woammɔ research, woanka Awurade asɛm a, obi bɛ obi bɛtumi de woayɛ akoa. Obi ka wɔ Ghana ha sei sɛ 2028 wiase bɛsɛ, ɛnso kɔ a ɔsi dan, ɔtɔ cars. Eti ɔno deɛ ne wiase deɛ ɛnsɛ yɛ ana? That is how a yɛama Christianity aba bɛdu. And these are some of the things a yɛ expect Christian council foɔ sɛ anka ɔmo nhwɛ na ɔmo Liberty FM. Ɛnyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔman no ba but ɔmo nyɛ but nsɛm bi a ɛbɛboa ama Kristosom ahyɛ pu no na ɔmo ko tia. Nti sɛ metie metie nea woka metie nea woka yɛ no kyerɛ sɛ ɛyɛ nnaadaa na modaadaa yɛn o. Nnaadaa ne ne deɛ he? Oh, sɛ nnaadaa na modaadaa yɛ because ewiase rebɛsɛe nso na wo woresi dan. Sane sɛ mema gyimi nya menyim nyansa nti, na mede me sika no ɛrema wo, na wo de si dan na woka kyerɛ me sɛ wiase rebɛsɛe. That, aha, that is ɛnokorɛ nti na meka kyerɛ sɛ. Eh, nea asɔfo bi de yɛ mystical no no, ebi no no. Akwasi, wokae sɛ in 2000, scientists fo kohuu Moses ataadeɛ wɔ soro. Ɛma wɔn bɛka kyerɛ sɛ wiase sɛ ɛma nkurɔfoɔ ɛsate tontɔn ɛboɔ bi ba. Wokae? Kae paa, mekae paa. Ɔyɛ sɛ, nti you see, until sɛ Awurade Akwasi, yɛn yɛn bɛhwehwɛ Nyankopɔn ama yɛ kra. Hwɛ, asɔfoɔ binom bɛdaadaa yɛ da biara. Enti mɛsrɛ Ghanafoɔ sɛ ɔmo mma ɔmo ani nna hɔ. Liberty FM. Even aborɔfo no koraa ɔmo de nyamesom brɛɛ yɛn no, ɔmo no saa na ɔmo so 45 minutes na nka ɔmo apɔn. Ɔmo apɔn asɔre. Wokyɛ, wo go beyond 45 minutes, woanhwɛ ɔmo bɛso sɔre akɔ. But nnipa tumi kɔtra asɔndɛm from 6 to 6. I mean, we, we shouldn't be doing this. What do I say? Enti akwasi mimi mom deɛ, office ne mom deɛ, His Excellency the President, ɛbɛyɛ more confirm a, wo deɛ ɔmma nnipa nka sɛ ɔpɛ sɛ ɔsɛe Kristosom. Ɔmo nka. But mesua yɛmfa bill nkɔ parliament na ɔmo mpaase sɛ sensitive prophecies yɛmfa mmra office hɔ. Sɛ yɛ nokorɛ a, onipa ko no ɛbɛkɔ. Sɛ deɛ ɔka no ɛyɛ nokorɛ a, onipa ko no bɛkɔ. Sɛ wo prophecy yɛ nokorɛ deɛ a, adɛn nti na yɛse bra na yɛnka ho asɛm na ase wo ma? Ate sɛ wo wo ɛyɛ ɛnyɛ nokorɛ no no. Enti yɛ support president, yɛsrɛ no his excellency, mo mma obiara Liberty FM. ɛnka sɛ ɛnyɛ, enti ma ɔnyɛ, ɔmo nyina ɔmo nan so na ɔmo nyɛ. Ɔmo yɛ a ɛbɛboa Ghana, ɛbɛboa Kristosom ama nnipa bi ani ada hɔ. Ok. Anapa Nyame yɛda nhyira wo. ase. Ɔnhyira wo nso. Me nso meda ase. Kwame Sefa Frimpong yɛ kasaba Ahoma Concern Clergy wɔn association. Na Mystical wɔ ha, Prince Kwesi Amponsah Soja nso so wɔ ha. Na nnura ɛna NPP amanyɔkuo nso so ɛbaa ha. de wɔn nsɛm bɛtoo dwa fa ɛyɛ kookoo a aban no too mu no ho. A wɔn nsɛm a wɔreka ne sɛ, ɛboɔ no a aban de ama kooko akuafoɔ no, saa boɔ no ɛnyɛ ɛboɔ a ɛbɛba ɛbɛboa ɛyɛ kooko akuafoɔ. Na anɔpa yi, Nnora, bere a yɛn nua barima Harry Addo baa ha, ɔkaa ne nsɛm nyinaa a owiei na NDC foɔ se wɔn nso so wɔ reactions kakra wɔ ne nsɛm a ɔkaeɛ no ho. Na obi aka nsɛm de agu ɛyɛ obi so na wɔmma no akwanya deɛ na yɛnyɛ ne saa. Ɛno nti NDC foɔ nso so abɛpue mu wɔ ha ɛnnɛ anɔpa yi a wɔn nso wɔ anoyie ɛfa nsɛm a yɛn nua bɛrima Harry Addo ɛkaa no ɛnora no ho. But ma menkɔ Kwasi Amponsah hɔ nom quick one na mekɔeɛ na manka bi anɔpa yi deɛ meyɛ saa koraa manyɛ no yie ama wɔn. Kwasi good morning. Good morning Kaiso. Apom. Nyankopɔn adom yɛda yɛda so kakrakra. Mm. Anɔpa yi deɛ eh, ma ma wankasa kakra ma how. Oh, no problem. Pro, eh, problem. That is the that, that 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 is the life of a Ghanaian. Oh, no problem. That's not problem. problem. Oh. Let's move on. Move on. Uh-huh. Okay. Eh, anɔpa yi kakra bɛn na wɔka. Reverend Dugbe ɛsɛ eh, ɛma asɔfoɔ no eh, appear before the prophecy secretariat. Chairman, meda ase Yes, sir. bebree. Eh, bɛyɛ mfa sɛ ɛberɛ a saa asɛm wei hyɛ aseɛ sɛ ɛba no, eh, deɛ deɛ di kan mene kan kyerɛ tiefoɔ sɛ da bi ɔmo nso nya berɛ a ɔmo tie yɛn na yɛkɔ fie nso a ɔmo ne yɛ kasa about eh, deɛ yɛ a yɛka no. Asɛm yi hyɛ aseɛ sɛ ɛbobɔ ba no, ɛnam sɛ yɛ a yɛfekyerɛ ɛkɔyi nsɛm ba nti no, yɛyi pie mpo ansa na ɛrehyɛ aseɛ aba ɛyɛ light no mu na yɛkae. Ɛm sɛ eh, me nua Mystica ɛna na ɔwɔ the other side kakra bi, but akyire ɔbɛtee yɛ ase ɛma me ne wo mmienu yɛ condemn saa eh, eh, whatever committee anaasɛ eh, ministry a mo create for saa prophecies no. Ɛma yɛkyerɛ mu sɛ Eh, saa adeɛ wei a yɛka ho asɛm sɛ yɛma no kɔ so a, me me state yɛ sɛ yɛmfa no sɛ ɛyɛ ɛyɛ just ha yɛmfa no sɛ bi a minister bi wɔ hɔ anaa president bi wɔ hɔ na obi akɔ hɔ yɛ yanam sɛ bi office nti no na waka sɛ oh in the next eh, bɛyɛ 4 or 5 years no saa nipa no bi a obewu anaa biribi sɛ sɛ bɛto obi si yɛ ma n'akwanya ɔwɔ ɔwɔ nsɛm kafa president. Nti mi bi sɛ ɔho ɛna astart no nti mi bisa sɛ woyɛ yɛ te asisi yɛ Nyame nfa saa ma na obi ma wo such a prophecy a, do you think sɛ okura adwene a woba a wode yɛ adwuma no wobɛnya saa sound mind no de ayɛ adwuma anaa? The answer is no, because already wodwene wo wu a woba bɛwu ho. Na sɛbi o, sɛ wobɛwu deɛ ne adwuma no a woyɛ ama ɔman no koraa, what is the importance? Nti ɛno deɛ ɛbaa me de medi kan condemn. Na deɛ ɛkɔ kɔ so yɛ a sɛ obi ewu a na yɛhu sɛ yɛtwa asɔfo no picture na yɛde ato ha na yɛde nipa na wawu no nso de ato ha, ɛna ɔhyɛ nkɔm 31st, ɔhyɛ nkɔm saa de sɛ osumasi anaasɛ ɔbɛnten mehu no. Ɛno na memeka sɛ even deɛ yɛ kakra yɛnim wɔ Bible mu koraa sɛ Nyame yi kyerɛ a na yɛ sɛ nka wayɛ dɛn wasɛe no. Deɛ meka no wɔte aseɛ, because ɛɛ ɛɛ ɛnam sɛ ɔde akyerɛ nti ɔkyerɛ sɛ mommɔ ho mpa yɛ ne bi a wɔnyɛ ho akwankyerɛ and therefore ade no will be reverted. In that case, this time around no, ɔmo nya baa na ɔde abɛgu social media na ɔkɔ sɛdeɛ na ɔyɛ sɛ nti ebi a incidentally anaa coincidentally na sɛ adeɛ no kɔsi a, then ɔn sɛ last na ɔmo ka sɛ sɔfo no a ɔka sɛ wei wei bɛwu no Sunday ɛsɛ na asɔre ɛyɛ mma sɛ itam. Ghanafoɔ, is this what we want? Awɔ. Wahu ɛna mebisa sɛ ade nti na me question no, ade nti na yɛn nko ayɛ asɔfoɔ adiifoɔ na yɛhu wɔn wɔ Ghana ha no, wɔn mo ehunu adeɛ a ɛnyɛ nko ara na yɛnte sɛ o ebi a the next 10 years Ghana bɛyɛ sei, the next 5 years Ghana bɛyɛ sei, na yɛ deɛ anim sɛ wei bɛwu, wei bɛnya accident, ɛna ne nyinaa nso boaboa no a 31st for the past bɛyɛ 8 years and some months under the leadership and the supervision of Dr. Dampare sama na ɔda ɔyɛ IGP no, saa nneɛma na ɛwɔ yi, even the stubborn ones na, excuse my language, na wɔn so kyenkyen a wɔn so wɔn bɛhyɛ nkɔm no, they couldn't use the name Ghana. Ɛnyɛ wɔn ofia na wɔn hyɛ wɔn nkɔm no ɛna wɔn ofia na wɔhwɛ world map na ɛwɔ hemfa wɔn de mɛkyerɛ no. So we have to be serious as people. Wɔn sɛ wɔne sɔfo no kasa, ɔka asɛm bi sɛ yɛtumi kɔ asɔre 6 to 6, awareɛ bebree kura egu because instead of the women to close quickly na ɔbɛba fie abɛyɛ aduane ama okunu ne ne ma no na ɔhyɛ mu saa. Bi wɔ hɔ a ɔkɔ a 3 days na ɔda so hyɛ prayer camp hɔ. Do you think sɛ woboa marriage anaa wosɛe marriage no? That's another question. And so maybe I believe sɛ saa adeɛ wei a yɛka ho asɛm sɛ ɔmo ampɛ mmua angyae na sɛ ɔmo tra so biebiebie kwan no a, sɛdeɛ ɛm sɛ ɛnsɛ na meka kyerɛ sɛ mewɔ videos bi a after Monday na mɛhyɛ. There's no way a wobɛhu sɛ obi bɛtumi akɔtena asɔre dan mu the whole day, Monday ɔkɔ, Tuesday ɔkɔ, Wednesday ɔbɛkɔ, ɔkɔ no Sunday to Sunday. Saa time no sɔfo no deɛ ɔno wɔyɛ n'adwuma o, na wowɔ adwuma no a woyɛ na wagya ato hɔ 5 days no, what happens to the work? Yɛbɛyi wadi. Exactly. Me ɛyɛ m'adwuma a meyi wadi. Manka sɛ menkɔ asɔre ɛna menyɛ antichrist, but for me sɛ ɔnso bɛ sɛ mfa sɛ yɛte ha yi na o kwasi kaa so wɛn mystical wɛn prince wɛn yɛso wɔn kɔ mpaebɔ, mpaebɔ one, mpaebɔ two, mpaebɔ three, nana wosi sɛ ne company na ɔno de ahyɛ yɛn nsa no ɛbɛkɔ fam, productivity ne bɛsɛe. Nti I think sɛ we need to be serious as people. In as much as yɛ Christian country ɔsɛ yɛsom Nyame no, ɛnsɛ sɛ yɛyɛ Nyame som no in a way a ɛbɛyɛ affect productivity. Sɛ woahwɛ TV so a, sɛ wonim sɛ every day bi a wobɛbie bɛsɔ TV biara no, people are there na ɔmo shout. Me ne ɛyi Ken Japan hyiae wɔ taba na ɔpɛ sɛ ɔyɛ aspirant no ɔba Atakoradi na nkɔmɔ didie mu ana na ɔka sɛ even po sɛ ɔno sɛ ɔbɛyɛ president a, some of these things no ɔbɛpɛ kwan bi a ɔhu sɛ wokɔ aburokyire no ara ayi mu a asɔredan no koraa na ɛyɛ sound proof o. But in our case, sɛ obi a wakɔ adwuma abrɛ na wapɛ sɛ woda na sɛ bi asɔredan bi bɛn w'asɔre a, kwasi mema odue ɛbɛn wo fie a, there's no way a wobɛda. Is that what you want? Ɛna ɔsɛ ɔmo kɔ na ahomakye 3 o'clock, 3 a.m. na ɔne n'adamfo Chinese bi nenam na Ghanafoɔ gyina park so ne yɛkyekyere bonsam o, bonsam yɛbɔ otuo o, yɛyɛ o sɛ yo. So the Chinese asked him sɛ, "Ah, does Satan live only in Africa, specifically in Ghana?" Ɛna ɔmo nyinaa de yɛ ɛsɛdeɛ na ɔmo kɔɛ. The way a yɛma yɛ Kristo som no yɛ no, it looks as if sɛ yɛn nko ara na yɛnim Nyame. All right, Kwesi. Okay, nti I think sɛ we must look at it again. Ɛyɛ saa ɔmo korɔ ɔmo yɛ saa no sɛ Ghanafoɔ wɔn sɛ ɔmo de ɔmo ano si adeɛ bi ho na ɔmo hyɛ ase sɛ ɔmo ka a, wɔyɛ ebi mo bɛfa so ama ɔmo asɔre koraa agu, but they are not aware. Okay. Thank you. Mystical, quick one. Yeah, Kwesi, quick one. Na yɛsɔre so no, eh, concerned clergyfoɔ no, me me deɛ me ne wɔn yɛ adwene. Eh, me ne wɔn yɛ adwene. Eh, nkɔmhyɛ no, eh, yɛwɔ n'akwan, wontumi ntena baabiara nka nkyerɛ panyimu bi sɛ ɔbɛwu. Adɔɔso dodo. Ɛma ɔman no asomdwoeɛ mma mu. Nti sɛ presidency sɛ wo na wo se wo ani, me deɛ menni ani o, m'ani akɛse, nhunu hwee o. Wo na wo se wo ani. Ɛna wahu sɛ panyini bi rebɛfiri mu. Wohwehwɛ no a, sɛ ɛyɛ a na wɔaka asi so sɛ mehwehwɛ no a menyɛ dɛn, menhu no. Na wɔn sɛ okay, ɛneɛ bra ha. Na yɛde yɛbɛhunu nipa no de ama wo. Na asɛm korɔ no a pɛ sɛ wɔka kyerɛ nipa no, ka kyerɛ no simple. Ɛno ne yɛbɛhunu nea ɔka nokorɛ ɛne deɛ wotwa ntorɔ. Na ama mu a, na afei yɛhunu kwan a yɛde wo bɛfa so. Because Kwasi, sɛ yɛama sanity amma saa nkɔnhyɛ yi a wɔhyehyɛ mu a, Kwasi wote ase a na obi so atena baabi a, oh, kaya so kura mahu sesei. No, ɔde adampo spirit. Ma obi anhyɛ me nkɔmmɔ mesrɛ wo. Na ɛbɛyɛ nkɔmhyɛ no ba ɛba ɛba ne sɛn. Ɔno kora yɛhyɛ no nkɔm. Na wɔ kwan da wo ho. Hwɛ, wo deɛ deɛ ɛka no yɛmfa ni agorɔ yi. Ɛyɛ serious issue. In as much sɛ megye di sɛ nkɔmhyɛ wɔ hɔ, prophecy yɛ adwuma and all that no, sɛnea tetefoɔ no yɛɛ no Kwasi, bi na na woka no, nyɛ no ne Nnɛ yi ɛrekɔ no o. Na eh, ɛnora eh, yɛdi nkɔmmɔ wie, I think sɛ ɛnora akyi yɛdi nkɔmmɔ on this issue no. M sɛ asɔfoɔ no bi a wɔn yɛ adiifoɔ no, they were not happy too much and they thought sɛ bi a yɛnte wɔn adwuma ase. No, yɛte wɔn adwuma ase. Meka sɛ yɛwɔ ɔsɔfoɔ hɔ as a pastor, yɛwɔ evangelist a ɔno nso ɔgyina mmɔntene so twe akra ma Nyame, ɛna yɛwɔ eh, yɛka ne sɛn, preachers no, aha, ɛna yɛwɔ prophets no so yɛ dɛn ɛwɔ hɔ. Wɔn nyinaa Nyame adwuma na ɛba to obiara ne deɛ ɔyɛ nti yɛn kɔndɛme prophecy sɛ woyɛ odiifoɔ a yɛ kɔndɛme no but sɛ woyɛ odiifoɔ a wobɛtumi ahu adeɛ afa obiara ho but wohu a kɔ nipa ne nan so kɔbɔ no amaneɛ ɛno yɛ far better than sɛ ɔbɛka ato nipa mu ɛɛ me masɔre a mekɔ sometimes yɛkɔ na sɛ sɔfo hunu biribi a ɔnka. Mom yɛ mmɔ mpaeɛ wɔ adeɛ wei ho simple sɛ me ɔhunu me ho asɛm a ɔnka wɔ asɔre hɔ ɔbɛ frɛ me phone so aka akyerɛ me sɛ mystical sei ne sei ne sei na mayɛ dɛn mahu mabɔ ho mpaeɛ wo nso yɛ dɛn bɔ ho mpaeɛ ne yɛkɔ yɛn anim suro biara ni ohu biara ni hɔ but Kwasi imagine sɛ bi a yɛakɔ asɔre na sɔfo afrɛ me mystical wo bɛwu waku me. Most of the prof, uh, Wahu. one man church na wɔn ka ni straight. Hɔ no Straight sɛ na hɔ no waka obi koraa no ɛɛpɛ wo bɔne a Mhm. Na wanya wɔ take advantage. Wɔnya wɔ hɔnom, deɛ ɔde bɛyɛ wɔ no, wɔbɛhwɛ ara sɛ deɛ sɔfo no aka no bɛyɛ dɛn, ɛbɛba mu. Nti ɛduru baabi a, yɛnhunu how yɛbɛsi ayɛ nneɛma. Adiyifoɔ no, papa wom, ebi nso yɛ fake. Kwasi wo, me, me fa word no, ebi yɛ fake. Ebi nhu hwee. Ɛna ebi nso yusu adwen. Prince, me se, wɔbɛhyɛ wo ho nkɔm na wɔasan afa kwan biara so ara sɛ ade no bɛyɛ dɛn, ɛbɛba mu. Manka ankyerɛ Nti wo. wɔbɛtumi ahyɛ wo nkɔm sɛ sɛdeɛ wobɛwu, wɔn ara bɛtumi abɔ paa ama yɛabɛku. Ɛku. Oh Ah, yes. manka. Anaasɛ Pe onim baabi a people people tend onim to baabi a woyɛ wo I'm telling car. you. Onim baabi a Eh, woyɛ wo car koraa. They can even wɔbɛtumi alter afekyerefekyere car kaa no no so that the car na will kaa no kill de you. wakɔbɔ no ma Yes, wawu. na waku. Ɔde so Ah, use manka boat. sɛ obɛnya accident ayɛ dɛn awu. Ɛno nti sɛ presidency sɛ wo deɛ wohunu adeɛ sɛ nneɛma wo kɔ so wɔ Hwɛ. wiase Oh o. yes, Kwasi. Sɛ asɔre sɛ presidency no anka sɛ sɛ yɛkɔ asɔre sɛ ne me mekɔ Baptist yi a mma me sɔfo nhyɛ nkɔm ɔno ɔnka saa ɛhɔ deɛ sɛ sɔfo ne na hyɛ no baabi nti me asɔre ba me sɔfo hyɛ me nkɔm a ɛyɛ me ne me sɔfo asɛm ba sɛ sɔfo bɛhunu panyin ho asɛm na asɔre hɔ na wɔbɛka sɛ obi ankyɛ de no wɔse bra sɔfo woahunu a bra na bɛka kyerɛ baabi a yɛyɛ si wɔ no na yɛmfrɛ nipa no ma wo wɔn sɛ nkɔmhyɛ no bi wɔ no ma ani kwan sɛ third party yɛ dɛn ɛte nti wode ka kyerɛ nipa no na Akwankyerɛ bi a ɔho biara no, boa nipa no ma no nyɛ dɛn? Ɛnyɛ na wo so fa mpaebɔ taa akyire na sɛ haw bi na ɛba a, ɛmfiri hɔ. Ɛnyi Mehu mfiri ne hɔ. sɛ wei bɔne biara nim. Bɔne nnim. Because yɛanyɛ ne saa Kwasi, deɛ ɛbɛba no, Ɔbɛka ɔba wei nko. ɔbɛka sɛ nidi. Hwɛ! Sɛ wodidi koraa a, kasɛe Kwasi, bɛwɔ wo. meanwhile Yɛka na wei ɔno kyerɛ nso wo wodidi. akɔdi. Ɔno Ɛne na ɔdidi. concert clergyman no ka Ah, sɛ, na obi kɔ obi ka asɔre kyerɛ a, sɛ wiase on- bɛsɛe. onya kaa sika Ɔsi ma fie na obi ɔtɔ obi kaa, akɔtɔ eh, ɔtɔ Chrysler na Lamborghini. ɔtim. Na ɔno ka kyerɛ wo sɛ wiase bɛsɛe. Na ɔtɔ kaa. Ɔtɔ Lamborghini. Osi fie. Osi fie. Si aborosan. Wɔnjoy. Wokɔ restaurant na odidi a pɛkyɛɛ. Na wɔtwa fast ama na wɔyɛ. Na ɔsa tɔ wo yam. Wode saa na wawu. Ɛɛ na me ne me yɔnko sɔfo yi, ogyabɔfoɔ yɛ interview. Na na mebisa no sɛ na adɛn na ɔno da biara ɔse ɔntwa fasting ɛmfa mma n'asɔre ba. Ɔse ah! Menkotwa fast menkotwa fasting ma ma asɔre ba na ne yam nkɔyɛ kuru. Mhm. Dabi. Na me sɛ ah. Na ɔse dabi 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 dabi. Mhm. Na ɔno koraa ɔyɛ sɔfo ɔno koraa ɔnni time for fasting. Wate? Ɔno na ɔyɛ sɔfo. Eh, ɔnni time for fasting. Na wakɔ akotwa fasting de ama n'asɔre. Dabi dabi dabi. N'asɔre ba no nya ulcer ɛbɛyɛ dɛn na n'asɔre no akɔ so. Nti ɔnyɛ. Nti ɔntwa fasting ma n'asɔreba no. Asɔreba no ntena But ase. obesi to it sɛ asɔreba no problem ɔde baeɛ no, ɔne ne nyinaa bɛhwɛ ama no asɔlve. Okay. Ade nyɛ sɛ kɔkɔ yɛ fast na ɔtwa fasting ama 40 days. Woyɛ Yesu Kristo? Dabi, wọn na akɔ wɔ ɔsɛ odidi na ɔtumi afight. Ah, Jesus Christ. Is it a matter sɛ ɛyɛ mindset na ɔsi yɛ renew no? Yes. Mindset na ɔsi yɛ renew. Me na me bisa question. I'm not, that, like I keep on saying, me nya antichrist. Asikafoɔ dodoɔ sɛ na ɔhunu sɛ ɔmo kɔ mpaebɔ mu kɔbɔ mpaeɛ. Adefoɔ dodoɔ sɛ yɛnim wɔn wɔ Ghana ha, ɔmo wɔ sika, ɛna wate sɛ ɔmo kɔ mpaebɔ sɛ ɔmo kɔbɔ mpaeɛ. But these are the people so asɔfoɔ nankasa ɛbɔ mpaeɛ ma wɔn. Wɔn. Mpaeɛ ma wɔn. Obi wɔ ha, yɛ kɔ fie kɔma no communion. Ɛna sɛ wɔnyɛ sika ntia. Exactly. I don't know deɛ yɛn ka sɛ ɔbɛwuo. O sika dɛ wɔde ɛbɛbɔ mpaeɛ atwitwa Kwasi, this man there is, ɔyɛ for ɔyɛ outsider. Ɔwɔ sika paa. Ɛna na ɔmo ɛyɛ interview na ɔmo bisa ne sɛ, na the way a ne body ne si tia na de ti na ɛyɛ a ɔnkɔ gym. Ɔsɛ, ah, na ɔwɔ hu business man a ɔyɛ busy a adagye a ɔkɔtena ɔkɔtena gym. Ɔkɔtena gym da. Even wo kura sɛ woyɛ aban adwuma a, do you have that time sɛ dabi aba akɔtena gym no akɔ training? No. Because yɛhia wo sɛ bɛyɛ adwuma ma ɔman no ntu mpɔn. Wahu wobɛkɔ kora ɛsɛ bi a weekend, Saturday bi na agya wayɛ baako, nti ɛno no wontumi mma mmɛyɛ sɛ deɛ obi a da biara wɔte gym hɔnom a n'adwuma a wɔyɛ a ne sɛ ɔbɛrɛ memene to pa yɛ na wafa nadeɛ na wayɛ kɛseɛ. You get it? Maame na praise ase na mefa ase na ne bi nso fama yɛ Mystical Wonders. Adapa yi, NDC foɔ sɛ wɔn wɔ ano yie ɛfa ɛyɛ yɛn nua bɛma do ɛnsa ɛnura ɔba bɛkaeɛ ɛwɔ ɛha ɛsɛ yi. Yɛn nua bɛma Isaiah Kwaten ɛyɛ dean ɛma NDC emu executives ahodoɔ no ne hwan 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 hwan. Ɛy, hey, wowɔ post o. Na sɛ yɛka sɛ obi yɛ din na ɔyɛ naano ni na wɔ Na sɛ wo na woda no. Nti Yes, woda no, woda regional communication communication team nya nya offices. Wonyɛ post ketewa na ɔmode ama wo no. Hey! Sɛ meyɛ communications officer for Bia West. Yes, ɛna wo sa yɛ Nti, dean. Out of the nine no, That's right. ɛna agya Wo na ɔyɛ wɔn mo But I boss. remember sɛ mpanimfoɔ nso wɔ hɔ. Woda wɔn mo ano. Hey! Anapa nyɛ bi sɛ wɔn tu sɛ bɛ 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 Oh, sure. bɛyi nsɛm Sɛ ano. agya, mpanimfoɔ sɛ yɛde gyawa ne yɛde asoa wo, anti deɛ tie bia no saa na wɔ sɛ ba. Hey! Ɛna deɛ ama adwuma no ayɛ den ne sɛ ɔn sɛ Jerome ni ha, ɛna Hedidon nso ni ha, nti ɔmu ni region mu deɛ na kyɛ sɛ yɛde asoa bea no saa, so ɛwɔ sɛ yɛyɛ adwuma no. Nti sisi a wo active as a regional communication officer. Mɛmfa menkɔ hɔ sisi a. Oh no, For but now. sɛ ɛnɛ a wote ha de asoma wo sɛ to do that job for them. Well, Yes. ɛno deɛ Yɛ dean. Ba ɔn sɛ yɛte w'anim a wayɛ wo ho nti wanyɛ very smart meeting you ayɛ ana ɛho nsɛm. Me? Nti You have to be smart in oh, ɔn sɛ wowɔ ano woyɛ smart dada, nti sɛ wobɛtena ha na wonim deɛ woyɛ a, wobɛsɔre bɛkɔ no na asɛm aba. Nti mekyi so where's when I meet you, I have to be very, very, very careful with. I see. Yes, sure. Me nso. Oh. Ɔda Awurade ase. Oh, adwuma no deɛ I see. wobɔ adwuma no deɛ. More at times mefrɛ wo Kwasi. Is that No, mede Kwabena. Wode Kwabena? Oh. Yeah, mede Kwabena. Okay, we deɛ anɔpɛ yi deɛ, aha deɛ bɔne ni ha. Ɛnora na yɛne yɛ nua bɛma Harry ɛdi nkɔmmɔ. Nkɔmmɔ a yɛne ne diiɛ no na ɛfa ɛyɛ kookoo bo a aban no ɛde ɛbaeɛ a akuafoɔ no ebi mu ɛbo ɛnwo so, na NPP as a party, ɔmo nso so the Western North Region a ɛha yɛ so yɛ cocoa growing area no, ɔmo nso so ehu ne sɛ aban no ɛne akuafoɔ ɛnni ne yie, nti wɔn nso so ɛbae ɛde nsɛm bɛto dwa. But in reaction no, ɛna mo nso so mo se ne nsɛm a ɔbɛkaeɛ no, mo wɔ ano yie kakra. Anɔpa yi ma yɛntie o. Right, me nua kae so ma me na wase na yɛnkyerɛ T4 ne titira ɛyɛ kokoo akuafoɔ. Nti te sɛ deɛ wodi kan yɛ intro no, nora yɛ nua ɛyɛ Harry Ado a ɔda NPP ɛyɛ regional communication ano anaasɛ ɔyɛ regional communication director ɛbɛtena ha ɛbɛdi torɔ bebree. Na mmerɛ biara a me ne NPP foɔ bɛhyia biara no, ɛyɛ a meka sɛ, mo werɛ fi sɛ wɔfiri aban mu nnora akyi yɛɛ bɛyɛ bosome nson nwɔtwe ni. Ɛno nti sɛ wɔn ne Ghanafoɔ ne akuafoɔ redili a, ɛyɛ a na wɔayɛ careful kakra because akuafoɔ no wɔn nim di. Yes, yɛgye tom sɛ some of the yɛgye tom sɛ some of the farmers no ebi ɛbo ɛnyɛ dɛn ɛnwo so ɛyɛ price na aba no ɛno deɛ fact na ɔmo bo a ɛnwo so no ehia ma nkyerɛkyerɛmu ahun sɛ yɛne akuafoɔ na etu anamɔn when it comes to cocoa na cocoa akuafoɔ sɛ ɛyɛ yɛ 8 years yɛto aba de tia Nana Addo Dankwa Akufo Addo no na cocoa nsɛm ɛyɛ dɛn ɛka ho. John Dramani Mahama waba abɛdi ne 4 years atwam, ɛyɛ 2012 to ɛyɛ 2016, ɛna Ghanafoɔ ɛne cocoa akuafoɔ ɛbɔ mmɔden ɛto aba etia no. Na ansa na no obi a wɔretie biribiara no, yɛnhwɛ John Dramani Mahama ne first term, baabi ɔbɛfa kookoo ɛne baabi ɔde bɛduruyɛ. Na nsa mewie a maba yɛwura Harry Addo deɛ so. Na wo a wotie mi a yɛ kuani, wowie a wahu sɛ between John Dramani Mahama ne 4 years ɛne Nana Addo Dankwa Akufo Addo ne first 4 years plus ne second 4 years a ɛbɛyɛ 8 years no, hwan ɛna dwen kuani wo ho? John Dramani Mahama, ɛberɛ a yɛwura John Evans Atta Mills efiri mu no, officially no ɔbɛdii amampanin from 2013 and awode yɛmfa sɛ 2012 to ɛyɛ 2016, 4 years period. Na time wɔbɛ take over no, kuani a wotie me, na cocoa bag baako na yɛtɔ no 212, 212. Wode kɔ tete sika no mu a, na yɛ 2.120. Ɛno na John Dramani Mahama ɛbɔ ɔmmɔden bɛfaeɛ ne first 4 years a ɔde bɛwie 2016 a NPP foɔ no yɛwura Harry mu too no sɛ ɔyɛ incompetent a yɛgu n'anim ase dii n'atɛm no, ɔfa kokoo no from 212, ɔbɛfiri so no na ɛyɛ 475. Ɛno deɛ Harry Addo nankasa agye tuu mu nnura. Kuani a wotie me, wei ɛyɛ John Dramani Mahama a ɛnɛ NPP foɔ ɛhoro no ne record on cocoa ne first 4 years. Na kyerɛ sɛ wokɔte ɛyɛ 212 no ɛde firi 475 na ogyaa hɔ no a, na increment a within the 4 years no ɔde baeɛ no ɛyɛ 600 and sorry, 263. Koko kuani a wotie me, tie ne yie pa o. John Dramani Mahama ne first 4 years, 2012 to 2016, ɛnam sɛ ɔdwen akuafoɔ ho nti no, ɔbɛfa kokoo no 2.120, ɔfiri so na yɛ 4.750. Na kyerɛ sɛ within 4 years no, ntumu a John Dramani Mahama ɛde ma akuafoɔ ɛyɛ 600 and, like 263, which is 2.630. Mepaakyɛw, yɛnhwɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo. Wo a wotie me, mesrɛ wo bebree, nya abotire na tie me paa. Woyɛ kuani, mepaakyɛw, Nana Addo Dankwa Akufo Addo ne Harry mu, ɔmo baa aban mu ɛyɛ 2016 to 2020, ɔmo first step na ɛyɛ 2016 to 2020 a meka ho asɛm ni. Yɛnhwɛ ade a Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛyɛɛyɛ 2017 to 2018, ɛyɛ ne first term no. Mepakyɛ, ɔbaayɛ no kokoo no wantum 1 cedi kora wamfa anka ho. Kuani a wotie me, te sɛ deɛ John Dramani Mahama egya maa no 475 no, ɔbaayɛ no wantum 2017 2018 1 cedi koraa. Obisa ɔmo sɛ adɛn nti na mantum ama kuafoɔ no a, ɔmo se ewiase amansan dwa so no na ɛboɔ no aba fam nti ɔma ntum. Nti deɛ John Dramani Mahama gyaa no, saa na NPP aban gyaa no ɛyɛ 2017 2018. Anso how yɛba a ɛyɛ 2018 2019 season no, kuani a wotie me no, still na Harry Addo ɛne Nana Addo Dankwa ne NPP foɔ a ɛnɛ ɔmo sui, ɔmo ansan anto kokoo mu. Ɛyɛ 2018 2019 season, 1 Ghana cedi mpo no ɔmo amfa anyɛ dɛn amfa anto so. Adɛn ntia? Ɔmo sɛ amansan dwa so no ɛboɔ no ayɛ dɛn akɔ fam a yɛn NDC foɔ ne kuani a wotie mi na wotumi sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Na mpo ɛboɔ no akɔ fam no, under John Dramani Mahama time a na ɔtua saa 475 no, me nua kuani, na yɛfrɛ biribi a yɛfrɛ no bonus. Na bonus no na aban no etua no ɛberɛ a cocoa season no ɛkɔ ahokyere aba no, per bag bi a na yɛ 5 cedis. Nti wɔnkari koko mpo no deɛ ɔkari some time ago no, ɛnam sɛ yɛdwen wo ho nti no na wabɔ mmɔden acalculate o number of bags a wotɔn ma a ɛyɛ yɛfrɛ no sɛ krakye no, na wabɔ mmɔden na wakɔ akɔ akɔ akɔgye. Harry Addo ne NPP Nana Addo Dankwa Akufo Addo baeɛ a, 2017 2018 ɔma ntom, 2018 2019 ɔma ntom. Saa 5 cedis na ɛyɛ wo bonus no nso a wobɛgye ne nso a, ɛno nso ɔmo san ɛyi firi hɔ. 2019 2020 a na yɛbɛkɔ sɛbesɛbe abatoɔ, me nua kuani a wotie me, tie ne yie paa o. 2019 2020 a yɛbɛkɔ abatoɔ, sika a yɛwura Harry Addo ɔne NPP Nana Addo foɔ a Nana Addo party o sɛ dɛn ɛde too koko kuani ɛyɛ sɛbesɛbe wo sika mu ɛyɛ 40 cedis. Wode kɔɔ tete sika da yɛ 400,000, 40 cedis. Nti within 4 years na yɛwura Harry Addo wɔne Nana Addo Dankwa Akufo Addo party NPP foɔ a ɛna ɔmo su no, 4 years na ɔmo baeɛ no, ntumu a ɔmo de maa wo koko kuani ɛyɛ 40 cedis. It is on record. 4 years na ɛha adwene sɛ ɔmo wie saa 4 years, ɔmo de 40 cedis no ɛna ɔmo san ka kyerɛ wo kuani no sɛ san tuma mi biem, ɛna ɔmo de four more for nana yɛ dɛn ɛbaeɛ. Na wonim ɛno ansi hɔ a o, na yɛwɔ fertilizer. John Dramani Mahama otua 475 no na ɛyɛ free. Kuani bi a wotie bi a na ɔyɛ aware sɛ John Dramani Mahama berɛ so no, yes, people were complaining sɛ ɛnyɛ ne nyinaa na farmers ne nsa ka ne adeade, but at least na yɛ free a menim NPP foɔ a sɛbesɛbe ɔmo gye dodoɔ no ade gu ɔmo mfuo. Nneɛma a yɛde gu afuo so sɛ ɛyɛ agrochemicals nso, under John Dramani Mahama no a wɔgya koko boɔ 475 no, ɛno nso na ɛyɛ free. Ɔmo de 40 cedis bɔ so within 4 years. Meka NPP yɛwura Harry ne ne nkurɔfoɔ no, ɔmo sɛ ka kyerɛ wo kuani ne sɛ fertilizer na na wogye ne free no saa kɔtɔ. Nti ɔmo baeɛ no ɛyɛ 2016 2017 no, fertilizer na yɛatɔ agu hɔ mpo dada no, ɔmo bɛtɔn yɛ na yɛatwerɛ ho "not for sale", but na ɔmo tɔn de ma mo akuafoɔ no. Na ɛnɛ sɛ wonya obi te sɛ yɛwura Harry Addo na ɔbɛtena ha na ɔkasa te sɛ deɛ obi a sɛbesɛbe oni maame afiri mu, ɔkasa te sɛ deɛ deɛ ɔmo yɛ ma ɛhɔ deɛ, I take exception. Sɛ ne maame afiri mu no, matwe asan. Na ɛno a wohwɛ the emotions a ɔde kasa no, as if sɛ ɔma yɛ biribi soronko a ebi nyɛ dɛn ɛnsii da. Nti me nua kaeɛ so ne kuani a wotie me, John Dramani Mahama ne first 4 years no, ɔto kokoo mu ɛyɛ 263, 2.630, 4 years, 4 years. Ɛno na constitution no ɛma ho kwan sɛ ɔyɛ president a wobɛdi. Nti yɛma akuafoɔ 263 no, na Nana Addo Dankwa Akufo Addo ne Harry ɛne ne nkurɔfoɔ nyinaa no, na ɔmo ma kuani no 40 cedis. That is on record. 40 cedis ne nyinaa na wɔsɛn ato fertilizer ne nyinaa na wɔsɛn atɔ wankasa wo nnuro. Yɛmfɛ no nsi yɛmmra ɛyɛ 2022 ɛyɛ 2024, another 4 years a NPP bɛnyaeɛ a ɔmo nya ɛyɛ 8 years no. Yɛnhwɛ na me nua kuani a wotie me kaa so, koko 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 nneɛma mmienu ɛna determine cocoa price. Me nua kuani a wotie, Ghana yɛde yɛdi cedis na mmom yɛ kooko na aborɔfo na ɛtɔ. Ɛnte sɛ sɛbesɛbe o, bankye ne bɔɔdeɛ ne mankani no mu a wankasa woyɛ a na wɔwɔ bi. Koko kuani bi bi wɔ hɔ koraa, sɛbesɛbe o, Milo ana chocolate kura mpo no, sɛbe ɛnyɛ ɔmo nyina mpo na ɔmo pɛ sɛ mpo mbɛyɛ dɔm bɛdi. Nti koko no a yɛreka ho asɛm no, ɛyɛ aborɔfo no na ɛyɛ dɛn ɛna ɛɛtɔ. Na ɛfiri ɛyɛ 2020 ɛde kɔ ɛyɛ 2024 no, mepakyɛ yɛnhwɛ adeɛ a Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛne yɛwura Harry ɛne NPP foɔ ɛyɛ ɛma a ɛyɛ yɛfrɛ no sɛn akuafoɔ. Tìmí nua kuani a wotie mi no, tie Nana Addo ne second term sɛn na ɛkɔɔyɛ. 2020 2021 crop season no, mepaakyɛw, ɔmo to kokoo ne mu ɛde firi ɛyɛ 515. Remember sɛ 475 na ɔmo de 40 ka ho no, ɛmo bɛtɔɔ kokoo no ɛyɛ 515. Nti ɔmo awi ɔmo first term ɛyɛ 4 years no, 2020 2021, ɔmo de 145 cedis ɛyɛ 1.450 ɛna ɛde ka ho. Nti ɛma yɛbɛtɔɔ kokoo ɛyɛ 660 under Nana Addo Dankwa Akufo Addo ne second term. Saa ɛna ɔtɔɔ kokoo. Na saa mmerɛ no na dollar to cedi deɛ, nti a meka dollar to cedi asɛm no, ɛyɛ aborɔfo na ɛtɔ yɛ kookoo. Nti sɛ yɛkɔ akɔtɔn a, yɛtɔn no wɔ dollars mu na yɛwie a, ɛnam sɛ yɛdi cedis nti no, yɛabɔ mmɔden ayɛ dɛn ɛde aba cedis mu. Deɛ ɛtɔ so mmienu, sɛ yɛkɔ abɔnten anaasɛ amansan dwa so a, me nua kuani a wotie me, ɛnyɛ yɛ na yɛde yɛ price kɔ. Ɛyɛ price no a Kwasi Broni no a ɔretɔ kokoo no, ɔno ɔde to hɔ no, ɛno ɛna yɛbɔ mmɔden ɛkɔ kɔtɔn wo kokoo no, na yɛba a yɛde percentage ɛde ama kuani no, na aban nso ɛde kakra no ɛde abɔ kokoo no ho ban ɛne ɔman no ho ban. Ɛno nti 2020 2021 te sɛ deɛ mekaeɛ no, wɔde 145 ɛna ɛyɛɛ dɛn ɛtoo so. Me nua, Kuani a wotie me, 2021 to 2022 ɔmo amfa one cedi anto so o. Tie no yie paa, 2021 2022 Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛne NPP a Yɛwura Harry Addo mo daa no no, one Ghana cedi mpo no yɛamfa anto so. The whole season no ɔmo amfa one cedi koraa anyɛ dɛn anka ho. Ɔmo tɔɔ no te sɛ deɛ na ɔmo tɔ no ɛyɛ 6.6 naa. Me nua nya abotrɛ na san tie me biem. 2022 2023 ɛna Nana Addo Dankwa Akufo Addo ne NPP ɛde sika ɛyɛ 140 ɛde kaa ɛyɛ 660 no ho. Na ɛno nso no na dollar no mpo akɔ akɔduru ɛyɛ 14 cedis. $1 no na wode ba Ghana sika mu a na ɛyɛ 14 cedis 2022 2023. Ɛno nti wode 140 na wode ka 660 no ho a na aba bɛyɛ 800 Ghana cedis. Me nua kae so bakyɛ woretie mathematics no. Saa nso na kuani bi a ɔretie me ɛna nɔpa biara no ɔretie no yie paa. Cedi to dollar no a yɛde kɔtɔn no amansan dwa so no na ɛkɔ soro. Wei na ɛma mmerɛ biara no yɛne Cote d'Ivoire foɔ no ɛyɛ a nsonsonoeɛ yɛ dɛn? Ɛda mu. Because yɛyɛ deɛ no yɛwɔ cocoa board sɛ cocoa no mo wie a mode bɛma aban na aban akɔ akɔtɔn. But wokɔ Cote d'Ivoire a wɔn nni board biara wɔ hɔ. Ɛno nti sɛdeɛ wɔn si tɔ no amansan dwa so no aban no tee ne deɛ kakra a na wɔde ama yɛfrɛ no sɛ kuani no. Nti sɛ yɛte so wɔ yɛfrɛ no sɛ amansan dwa so a Saa nso na kuani no nso bɛyɛ dɛn? Ɛbɛte ne deɛ no so. Ɛno nti na ɛduru baabi a, wobɛhu sɛ yɛse Cote d'Ivoire price no yɛ, Ghana adeɛ nte saa. Ɛduru baabi a yɛse Ghana adeɛ no yɛ, Cote d'Ivoire adeɛ nyɛ dɛn? Ɛnte saa. Saa nkyerɛmu no na ɛyɛ dɛn? Ɛwɔ hɔ. Me nua kae so, ma mentoa so. Ɛno nti 2023 2024 2023 2024 increment a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne NPP ɛde ba ɛyɛ 500 Ghana cedis. Ɛno nso na dɔla no yɛ 15 cedis. Na saa 500 wode kɔka ɛyɛ 800 no a na ayɛ 1003. Ɛno nti no wohwɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo ne NPP a wɔn second term no ampa ɛnam sɛ na amansan dwa so ɛboɔ no wɔ soro na cedi no nso no wɔn mmɔ mmɔden nti no na cedi no ahoɔden no wɔ fam nti na ma dɔla no Nti sɛ dollar no dɔɔso deɛ a na kyerɛ sɛ deɛ ɛteɛ biara no convert de ba cedi mu a, me nua kaeɛ so ne kua ne a wotie me na kyerɛ sɛ sika no ayɛ dɛn aba abɛyɛ bebree. Yɛwɔ mu ara na ewiase adwaman so time a galamsey ne adeadeɛ baeɛ no na kokoo ho ayɛ den na aborɔfo no koraa nnya bi ntɔ. Na me ne wo mmienu nim sɛ sɛ biribi ho yɛ den a, sɛ ɛboɔ no kɔ soro o anaa me nua kaeɛ so nyɛ saa na ɛteɛ. Adeɛ no a yɛrepɛ atɔ no yɛnnya bi nti kakra bi a ɛwɔ hɔ no na ne bo aba abɛyɛ den. Saa mmerɛ no na ɛde yɛ bɛwura a ɛyɛ 2024 2025 season mu a na amansan dwa so no kokoo no kora ne yɛnya bi ntɔ. Nti ton of a kokoo no from 2024 to 2025 no ɛsutu yɛ kɔduru from 10,000 to 12,000. Ɛnora ɔno ankasa bɛtena ha koraa agye too mu sɛ ɛduru eh, November, December ne January, February koraa no ɔse na ɛnam 11,000. Ɔno ara me borrow no ankasa ne words. Nti Kuani sɛ woretie me a, ɛyɛ 2024, 2025 crop season no na Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛne Yɛwura Harry mu na na ɛwɔ aban mu. Ɛno nti amansan dwa so nso no na koko ne yɛnya bi ntɔ. Nti ɛma ɛboɔ ne kɔɔ soro. Nti ɛboɔ no a ɛkɔɔ soro no, saa mmerɛ nso no, na cedi no, na ɛyɛ 16 cedis. $1 biara no, na ɛyɛ 16 cedis. Ɛna wɔn pagyaa mu de kɔduruu ɛyɛ 3,100. Na me nua, ɛha ɛna nkontasɛm kakra bi ɛwom. Ɛnyɛ den, mekyerɛm sɛ ɛbɛyɛ a wobɛte deɛ nti a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne Harry mo ɛbɔɔ mmɔden ɛmaa akuafoɔ 3,100. Bere a na yɛn NDC yɛreka kyerɛ wɔn sɛ wokɔ amansan dwa so a, ɛboɔ no kɔ soro. Cedi no nso n'ahoɔden aba fam ama dɔla no na ɛkɔ. Nti saa na ɛteɛ deɛ a, montɔ no 6,000 anaa 6,500 to 7,000. Mɛkyerɛ mu. Na But, but ansa na wode saa nkyerɛmu no bɛba no, 2023 2024 cocoa season, sɛ na cocoa bag no yɛ sɛ 13,000 Yeah, plus. yes, 1,003. 1,000 kɔ. 1,003. Okay. Yes, saa na na Okay. ɛteɛ. Ɛna Nti later ɛkɔɔ 2,000. Yes, ɛna ɛkɔ 2000, ɛna 2024, 2025 deɛ yɛde yɛ bɛduru ɛyɛ 3100 a ɔmode bɔ ɔmo ho safohene no. Ɛhɔ ɛna sisi a maduru no. Ɛno nti no, mekyerɛ m, ɔbɛtena ha, wantumi ankyerɛ wo mu ɛkwan a ɔmu nyaa saa 3100 no ɛde ma ɛyɛ akuafoɔ no at the time a na world market ɛho ayɛ den mpo a na price no wɔ soro no. Yɛn nuanom NPP foɔ ɛbɛka kyerɛ yɛ sɛ cocoa bag no per ton, na ton biara nso no ɛyɛ 16 bags ɛna ɛwɔ mu per ton, ɛwɔ amansan dwa so no yɛtɔ no ɛyɛ 4850. Me nua kua ne, tie me yie paa o. Me nua kaya so, tie me yie paa. NPP foɔ at the time a ewiase amansan dwa so kokoo boɔ no ɛkɔ soro a Harry ankasa mpo bɛkaa sɛ ɛnam 10,000, 11,000, 12,000 no, NPP foɔ bɛka kyerɛ yɛ sɛ ewiase amansan dwa so no ɛyɛ 4850. Ɛno nti no, saa 4850 no, ɔmo FOB, that is free on board price, ɔmo de bɛma kuani per ton no ɛyɛ $3100. Me nua wotie, NPP foɔ sɛ ɛyɛ 4850, ɛno ɛna ɔmo tɔn no amansan dwa so. When saa mmerɛ no nso no na kokoo no mpo ebi ni hɔ a na price no wɔ soro wɔ amansan dwa so, ɛnenam 10,000 to 12,000. Harry nankasa gye tu mu nti ɔmo konya saa 4850 no. Wei ba yɛnhwɛ, out of 4850 no, ɔmo ma kuani no $3100 per ton, $3100 per ton. Nti sɛ per ton no, sɛdeɛ madi kan akyerɛ mu no, mene akaɛ so ɛyɛ 16 bars. Nti wo deɛ, in dollar terms no, yɛn divide 3100 by 16. Wo a wɔ fie bi abɛtumi afa wo calculator. So wo divide 3100 by 16 a, deɛ wobɛnya ɛyɛ $193.75. Nti na kyerɛ sɛ under NPP no, 2024, 2025 no, per bag bi a dollar term no na ɔmotɔ no 193.75. Nti mi nua, sɛ wo multiply 193.75 by ɛyɛ sika no ahoɔden, ɛyɛ cedi no a, ɛno nso saa mmerɛ no yɛ 16 cedis, wo multiply a, ɛbɛma wo 3100 Ghana cedis. Wohu ɛkwan a ɔmofa so ɛma kuani no ɛyɛ 3100, ɛyɛ 31 million. Ɛna makyerɛ mu, ɔsi amansan dwa so no, kokoo no ɔno kɔ ɔmo tɔn no ɛyɛ 4850, na saa 4850 no, ɔno deɛ wɔde mu $3100 o ɛna ɛde bɛma kuani no. Nti wo divide no by 16, which is the ton a, ɛbɛma 193.75. Nti na just under the NPP dollar term no na ɔmo tɔ cocoa bag biara 193.75. Nti wo multiply 193.75 by 16, which is the cedi ahoɔden no a, ɛbɛma wo 3100. But I remember, was it 2024? Sɛ yɛtɔ cocoa 3000 per bag. 3000 a yɛtɔɔyɛ no, time a NDC start ka kyerɛ akuafoɔ sɛ akuafoɔ, Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɔne mu ni ne yie, ɛwɔ sɛ nkɔma mo bɛyɛ 60, 70% of deɛ ɛwɔ amansan dwa so no. Nti ɔmo a ɔmɔde mɛtum ɛhɔ na ɔde 100 cedis bɛka ho. Ɛma no kɔyɛ ɛbɛyɛ 3100. Nti ɛsaa agitation time a na yɛka sɛ ɔntum nkɔduru saa 6000 because amansan dwa so no ɛboɔ no kɔ soro no, ɛna ɔde 100 Ghana cedis yɛɛ dɛn ɛde brɛ ɛyɛ akuafoɔ. Ɛmi de paa sɛ wɔde saa point wei aba. Nti when we were even agitating sɛ adeɛ no kɔ soro, bu akuafoɔ, ɔsi da 100 Ghana cedis ɛna ɔyɛ dɛ ɔde ma ɔmo. Nti ma bɔ ɔmɔden akyerɛ mu ama ehu ɛkwan a ɔmo fa so enya ɛyɛ 3100 Ghana cedis a ɔmo de ma kuani no, when a in effect na adeɛ no ɛnam 10,000 to 12,000 per ton. Ɔmo bɛka kyerɛ sɛ 4000. Yɛmra NDC. NDC baayi, wo a wotie mi no, boɔ a ɛwɔ amansan dwa so no ate aba fam. Ɛno deɛ, Harry nankasa gye tum, NPP foɔ ankasa gye tum, ɔmo parliamentary caucus foɔ ankasa gye tum sɛ ɛboɔ no aba fam. Na ɛboɔ no baa fam time bɛn? Ɛboɔ no a ɛbaa fam no, yɛn yɛ NDC, as of the time na yɛde price no ba no, na yɛsɛ per ton no ɛyɛ 7200. Me nua woretie? Kuani a wowɔ fie sɛ woretie a, yɛsɛ yɛ 7,200. Nti sɛ wohwɛ 7,200 wode kɔ compare NPP deɛ na ɔmo se ɛyɛ amansan dwa so no ɛyɛ 4,850 na hwan na ne deɛ wɔ soro? Atiefo mo ntie o. At the time adeɛ no wɔ soro no, na NPP foɔ ma yɛ 4,850. But sɛsie mpo a ɔmo gye tum sɛ adeɛ no aba fam no, ɛyɛ 7,200. Under this current government a yɛde ɛyɛ this calculation. Nti ɛno ɛna aban no kaa sɛ ɔbɛma ɛyɛ akuafoɔ no 70% of price na amansan dwa so yɛtɔn no. Amansan dwa so yɛtɔn no $7,200. Nti 70% of $7,200 no ɛyɛ 5,040. Ɛno nti abere a NPP foɔ ɛtɔn ɔmo deɛ per ton 3,100 no, na John Dramani Mahama nso ɛtɔn no 5,040. Ɛha ɛna ɛma John Dramani Mahama ɛkɔ kaa sɛ, tie ne yie o, koko ntumuo no a ɛreba no ɛbɛma akuafoɔ ho ayɛ dɛn aheha wɔn, because look at 3,100 for the NPP, I'm talking about dollar terms, as against 5,040. Nti saa 5,040 na yɛ 70% of the 7,200. Nti yɛn divide wei no ɛyɛ per ton, yɛn divide 5,040 by 16, which is the ton, ɛbɛma wo sɛn? Ɛbɛma wo 315.75 per bag, dollar terms na meka no. Nti sɛ wohwɛ a, NPP foɔ ɛtɔ no 193 per bag dollar no, na NDC yɛn nso yɛtɔ no 315.75. Nti in dollar term, ɛberɛ a ɔno tɔ no 193 no, yɛyɛ tɔ no 315. 15. 315. 1 5. Yes, 315. O de divide 5040, which is 5040, by 16, wobɛnya 315.5. So how come a 315 na mode akɔ ɛyɛ 3128? Ɛneɛ 32. Ɛneɛ tiɛ, very good. 3228. Tiɛ, cedi n'ahoɔden no, Ghanafoɔ yɛdi cedis anante saa. Yɛni dollars. Ɛno nti mmerɛ biara no, sɛ kɔba sɛ dollar n'ahoɔden no ɛboro yɛn yɛ cedi no so a, ɛma ahokyerɛ ba. Ɛnyɛ kuani no nko a, ɔman no nyinaa. Me nua kae sɛ ɔnyɛ saa ne teɛ. Ɛno nti Dr Mahmood Bawumia a ɛnɛ Harry mo ne sɛbi NPP foɔ ɛde de baa 2024 elections a Ghanafoɔ mo tu tia wɔn no, ɔno na ɔbɛkyerɛ biribi. Ɔkae sɛ ɔka biribi about exchange rate sɛ when the fundamentals are weak, the exchange rate will expose you. Ɛno nti no, ɔmo ba no, cedi to dollar no, ɔmo bɛfa no 3.92 anaa deɛ ɛmfa sɛ 4 cedis mmere bi a saa na ɔmo ka no. Ɔmo nya adeɛ nti no, ɔmo ma cedi no kɔyaa kɔduru 16 ne 17. John Dramani Mahama bae, within 7 months no, ɔbɔ mmɔden tee so ama ne bɛduru 10.25. As of the time a na yɛyɛ saa calculation wei, you know sɛ saa dollar to cedi no ɛntaa nyina fa ko saa ana. Me nua kaeɛ so nyɛ saa na ɛteɛ. Nti time a na yɛyɛ saa calculations wei nyinaa no, na dollar na yɛ 10 cedis 25 pesewas. Nti sɛ ɔmultiply 10 cedis 25 pesewas times $315 na ɛno bɛma wo 3228.75. Nti me nua kuani a wotie me, maase kakra yi a mede ato dwa yi, hwɛ yɛn nua Harry, ɔne ne NPP ɔmo mmɔdenbɔ, kwan a na ɔmo fa so ɛtɔ ɛyɛ kokoo, ɛne ɛkwan a John Dramani Mahama afa so akyerɛ mu deɛ nti a ɔma wo ɛnɛ 3228. Menua, in any case, yɛn nua no ɛɛpa akyerɛ sɛ yɛn yɛ promise sɛ yɛbɛtɔ kokoo no ɛyɛ 6,000 anaa 6,500 anaa 7,000. As of that time, yɛn nana yɛreka kyerɛ aban no sɛ, aban, sɛdeɛ wiase mansa dwa so, sɛdeɛ dollar no nso asen akɔ soro no, wadaworo ma tɔ ne saa ma yɛ. Let's agree sɛ na yɛ 10,000 under Harry mu abrɛ so. Mepakyɛw, 70% of 10,000 yɛ sɛ 70 700. 700 so, ate aseɛ? Times 10 kura, ɛnyɛ 7,000? Correct. Ɛnyɛ 7,000? So ɔmo fa no 60% so a, nti anka ɔmo ntua yɛfrɛ no sɛ ɛ ɛ 6,000 mu akua di no anaa sɛ nka saa pɛpɛpɛ anamewa. Very good. But yɛ push ɔmo sɛ adeɛ no amansan dwa so no sɛn na ɛteɛ no ampampa saa nso na ɛteɛ. NPP foɔ sɛ da. Ɔmo mfii kuani no ampa ampa, ɔmo amfii kuani no ɛma no 3100. Ama yɛn NDC yɛbaayɛ, yɛabɔ mmɔden akyerɛ mu akyerɛ sɛ yɛbɛma ɔmo ɛyɛ 70% of the FOB, which is 5040 divided by 16, ama yɛ 315, multiply by ɛyɛ 10.25 no, ɛno bɛma yɛ 3228. Nti me nua a wotie me, kuani a wotie me, deɛ John Dramani Mahama kaa sɛ ɔbɛma 70% of deɛ yɛtɔ no wɔ amansan dwa so, ɛno ɛna mede ayɛ dɛn, mede ato dwa no. Na mɛsrɛ biom, me nua, mɛsrɛ yɛn nua Harry baeɛ no, ɔbɛkeka nsɛm bebree, na baako a mepɛ sɛ mesan ɛyi ano na akuafoɔ ɛte ɛne sɛ yɛn nua Harry kaa sɛ ɛyɛ under the NPP, ɔmo de biribi a na yɛfrɛ no cocoa rehabilitation ɛyɛ dɛn ɛbaeɛ a ne nyinaa ne ɛfiri cocoa sika nim. Mpakyɛ, ɔkan ana wanka? Ɔkan. Ɔnka nokorɛ. Deɛ nti a meka saa de sɛ cocoa rehabilitation no ɛyɛ different loan a yɛkɔgye wɔ is it Africa Exim Bank or something, 600 million ɛne yɛkɔgye. Ɛyɛ loan, syndicated loan, ɛne ɛyɛ dɛ yɛkɔgye yɛ. Na yɛkɔgye saa sika no na yɛse yɛde bɛyɛ 157,000 acres of cocoa, because na saa mmerɛ no saa cocoa swollen shoot no, cocoa sasaboro na ayɛ dɛ na ba cocoa no nso na ebi nso ayɛ dɛ ɛnyini, ɛne yɛkɔgye saa abosea no, which is different from deɛ yɛde bɛtɔ kuani no cocoa no. Nti sɛ ɔbɛtena aka saa asɛm no a, ɔnka nokorɛ, ɛyɛ nkontompo. Na mpo no, saa adeɛ no ɔmokɔgye no 2019 sɛ ɔmo de bɛyɛ 156,000, na wonim ɔmo bɛfiri aban mu deɛ ɔmo atumi ayɛ ɛyɛ just 67,000 hectares of cocoa. Nkaeɛ no wɔ ɔmo adi ɛyɛ sika ɔmo kɔgye yi o, a sisi a saa bosia no a ɔmo kɔgye yi ɔmo ntumi ntua yɛ, ɛyɛ bosia o. This current aban ɛbɔ mmɔden ayɛ dɛn atua. Wobisa no question bi about rollover, ɔka kyerɛ sɛ Cocoa Board de tem bi ɔmo bɔ ka. Mbakyɛ, wɔka saa asɛm no, ɔsi tem bi ɔmo bɔ ka, ɛnyɛ nokorɛ. 2022 2023, Nana Addo Dankwa Akufo Addo time, ɔmbɔ mmɔden Cocoa Board so onya mfasoɔ almost 4 friends a billion Ghana cedis. John Dramani Mahama 2013 2014 onya mfasoɔ wɔ Cocoa Board. 2014 2015 onya mfasoɔ wɔ Cocoa Board. Nti na ari asɛm a ɔbɛtena kaa sɛ mmerɛ biara no ɛyɛ Canada na ɛdɛ na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ, but in any case. But nsɛ ɔse aban no kɔkɔgye sika no sɛ ɔretɔ nneɛma no de akɔ a, sɛnea koko yi nyinaa anim no, nneɛma no wɔn ntumi mmiti ne nyinaa. Ɛno nti na ma yɛ rollover a last year deɛ koraa wɔ hɔ nom a the other time a me ne Jerome ɛkasaeɛ, ɔno nso ɛkan nea NPP aban de gya gyaa wɔ wɔn hɔ, which is 100,000 friends metric Correct. tons. Na maame hɔ nom nso kakra, ɔhu sɛ ɔrekɔgye bosea ba bɛtɔ koko a ɛyɛ syndicated, woyɛ aware sɛ ɛyɛ 2024 2025 ɔbɔkɔ amansan dwa so ɔmanya 1 cedi koraa. Ɛyɛ bosea, syndicated loan a yɛkɔgye wɔ aborɔfo no wɔ sɛ yɛde ba abɛtɔ koko na yɛ project a yɛbɛtɔ koko no dodoɔ sɛ yi na ɔmo de ho sika ayɛ dɛn ama yɛ. 2022 2023 ɔmo nya mfasoɔ no, 2022 2023 a ɔmo nya mfasoɔ wɔ Cocoa Board so no, ɔmo ntumi ammeet ɛyɛ ɔmo yɛfrɛ no sɛ target no. 2024 2025 deɛ yi a yɛyɛ aba bɛto so yi, menua, 100,000 metric tons ɛna ɛda hɔ a ɛwɔ sɛ menua kuani ɔmo agye ho sika no adi o, because wakɔ akɔgye sika sɛ wobɛtɔ koko dodoɔ sei. Nti sɛ woantumi antɔ a, where is the money? Ɛna aba bɛyɛ saa roll over no aba bɛyɛ ka a ɛwɔ sɛ yɛbɔ mmɔden yɛ dɛn ne yɛtua. Na mpakyɛ ma menwie ma analysis no. Ɛno nti yɛnua Harry bɛtena ha ka sɛ ɛwɔ sɛ yɛtɔ koko no 6000 te sɛdeɛ yɛkaeɛ when world market na ɛwɔ soro during ɔmo time, when cedi to dollar no na ɛwɔ soro during ɔmo time no. So ɔka sɛ yɛsi yɛbɛtɔ no 6000 nti yɛntɔ no 6000 na ɔnka nokorɛ. Ɛnɛ ɔno ankasa sɛbesɛbe ne party abɔ mmɔde ayɛ press conference, na press conference ɔno ani party NPP fo ɛwɔ mmarahyɛbadwam ɛne sɛbesɛbe o yɛwura Justin Kodua mo ɛyɛɛyɛ no sei, ɛna ɔmo ka kyerɛ akuafoɔ sɛ ɛboɔ no a aba no, ɛwɔ sɛ John Dramani Mahama ɛne NDC aban ɛbɔ mmɔden ɛtɔ kookoo no ɛyɛ 3700 and something. Maame nya figure no yie. Ɔmo sɛ ɛwɔ sɛ yɛtɔ no 3718. Atiefo, montie o. Kuani, sɛ woretie a, price wei a John Dramani Mahama ama wo kuani no, 3,228.75 no, a yɛwura Harry Addo sɛ daabi, ɛwɔ sɛ ɛyɛ 6,000 no, ɔno ankasa ne party sɛ daabi o, 70% of ɔmo ɔmo nhwehwɛ mu no deɛ ɔmo nim no, ɛwɔ sɛ ɛyɛ 3,718. Nti between Harry Addo ɛne ne party mpanimfoɔ a ɛwɔ soro hɔ no, hwan na ɛka nokorɛ? Wei deɛ, ɛnyɛ me na meka o, atiefo. Ɛyɛ press conference a NPP leadership a ɛwɔ parliament ɛde bɛto dwa. Nti ɛberɛ a ne mpanimfoɔ ka sɛ kuani ɛwɔ sɛ yɛma 3700 no, Harry Addo nso te ayɛ ka sɛ ɛwɔ sɛ yɛma ɔmo 6000. Na me nua, agreed sɛ kuani a wotie me, sɛdeɛ yɛtɔ koko one bag no a yɛtɔ no amansa dwa so no, sɛ saa pɛpɛpɛpɛ mpo na ɛte a, me nua, 7200 no, 7200 no divided by 16 times 10.25 no, sɛ yɛkɔ akɔtɔn no, yɛde sika no nyinaa ma wo kuani no koraa, sika a ɛwɔ sɛ yɛnya nyinaa ɛyɛ 46 million. Tete sika no ɛnɛ ɛyɛ 4600. Me nua, kae so ɛno deɛ sɛ woboa me sɛ saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ. Sɛ yɛante bi a, pɛyɛ calculation ne figures a yɛba no, yɛkyerɛ sɛ ɛno ne deɛ yɛne aborɔfo no as of the time a price no bɛba abɔnten, saa na ɛte. 7200 no divided by 16 times 10.25 no, ɛno ɛbɛma 46 million. Nti me nua, wo kookoo no, sɛ aban sɛ ɔnte bi, ɔnyɛ hwee, yɛ kookoo no, maame nka sɛ yɛ kookoo no, anka ɛboa a yɛbɛnya ɛyɛ 4600, ɛna aban ama wo mu 3225.75. Na mepaakyɛ wo, tie me yie paa. Saa sika yi a meka ho asɛm yi, wokɔte adi firi 46 million no mu a, deɛ aka ɛyɛ 13,380 something, which is 30 million. Nti aban ɛma kuani no 2 point something million no, na aban nso ɛkeep 30 million. Na 30 million no, ɛdeɛ na aban ɛde saa sika no yɛ den ɛyɛ? Ɛno ne adeɛ a ɛwɔ sɛ kuani a wotie mi biara no, wobɔ mmɔden na woma waso ɛyɛ den ɛba ha. Saa 3383.75 no a akɔ akɔdi aban hɔ no, kokoo no ɛho adwuma no, kuani, wowie a, ɛnsii hɔ a o, mepakyɛw, sɛ yɛwɔ LBC sɛ ɔmotɔ anante saa. Ɛte saa. Yɛwɔ LBC sɛ ɔmotɔ. Yɛwie nso a, haulage no, ɛkwan a yɛfa so ɛtwe kokoo no kora ɛfiri kuani no wo piece a wakɔ akɔtɔ ama no a, yɛde ɛkɔ Nkran, yɛde kɔ akɔgu ship mu, ɛno nyinaa yɛ aban na ɛfa ho ka. Anam ne ɛnyɛ saa dɛteɛ? Yɛde saa 30 million no bi na ɛyɛ saa adwuma no nyinaa o. Ebiara na yɛsan de yɛ workmanship. Mene a wotie deɛ meka no, yɛwie a, na John Dramani Mahama sɛ saa 30 million no, sɛsi a ɛyɛ wo ba a, kuani wotie me no, wo ba no, ɔsɛn ama no scholarship. Ɔn sɛ under NDC na yɛwɔ CMB scholarship wɔ hɔ, ɛno yɛ frɛ no Cocoa scholarship. Mene akwasi mekɔ sɛ was Pɛpɛpɛ. Me ebi na mede kɔɔ school, na mede da mekuta mmienu. School maa me baako, ɛna ɛfrɛ no sɛ Cocoa Board. Na ɛnam sɛ na school ama me baako no nti no, sɛ yɛbɛma kwan a, na Cocoa Board deɛ no, na ɔmatua no in cash na ɔmɔde ama me. Na yɛ Cocoa Board ne yɛde ma kooko akuafoɔ. NPP baa, obɛtwaa mu. Sɛsi a, because of free SHS, akora bi a ɔwɔ SS biara yɛ free. John Dramani Mahama sɛ kuani no a wotie me no, ɔba no a ɔrekɔ first year no, ɛno wadi kan afa ne ho ka dada. Ɛno sɛ woyɛ kuani deɛ a, ɛneɛ na wo ba no a ɔsen akɔ level 200 up to level 400 obɛwie no, saa sika 30 million ni bi aka no, ɔde yɛ scholarship ɛde ama wo ba no, because Cocoa scholarship na ɛwɔ hɔ na NPP fo bɛtwaa mu. Nti in wrapping up no, you are telling me sɛ nea Harry bɛkaeɛ no nyinaa no, ɛma amanfoɔ Ɛyɛ torɔ, because ɔno ara ne party mpo mpanimfoɔ kyerɛ sɛ anka wɔ sɛ yɛtɔ no 3700, ɔno nso sɛ yɛntɔ no 6000. Saa 3700 wokɔfa no website bɛyi? Mepakyɛw, ɛyɛ press conference, ɛnyɛ press website. Conference, correct. Ɛnam sɛ ɛhefa na wofa saa Mepakyɛw, statement no firi? Mefa ɛfiri ɛfrɛ no sɛ nɛ My Joy Online. My Joy Online ɛna mefa firi yɛ. Ɔmo yɛ no on the fourth. Ɔmo yɛ no on the fourth ɛna ɔmo yɛ saa press conference no. Nti no, na wotie sɛ ne mpanimfoɔ ɔka sɛ wɔsɛ yɛtɔ no 3700, na Harry nso bɛka sɛ yɛ 6000 a, na kyɛ sɛ ɔnka nokorɛ bia ɛwɔ hɔ. 3000, 1383 a meka ho ase nya de free bag koko bia no, ɛno nso wɔsɛ ama free fertilizer. Time a na yɛn nuanom tɔn fertilizer ama wo no, aban sɛ ɛyɛ free. Nnuro a wode bɛgu wo mfuo so no, aban sɛ ɛyɛ free. Ne nyinaa from that 1003 no. Nti me nua a wotie me, a woyɛ kuani a wotie me, NPP aban in the last 8 years no. Ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔmo ne wo kuani no yɛɛ dɛn ɛdii no yie. Wo bonus koraa no wayi afiri hɔ. Wo CMB scholarship ɛyɛ Cocoa Board scholarship wayɛ dɛn wayi afiri hɔ. Deɛ ɛtwa nsono mu ɛyɛ ekuo bi a ne yɛfrɛ no PBC. Mpakyɛw PBC na ɛnyɛ aban ɛ ɛfrɛ no sɛ dɛ ɛ purchasing ɛ ɛ ɛ Wode yɛmfa company. PBC ne nneɛma Mepakyɛw nneɛma meba nyinaa nsi hɔ sɛ ɛno because na na ɛyɛ aban deɛ. ɛɛ na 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 ɛyɛ aban deɛ. Ɔmo gu no anaa ɔmo angu no? Ɔmo gu no. Wo a wotie wonim. Nti saa nkurɔfoɔ wei ɛnɛ ɔba na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ wayɛ deɛ bi nsii da within 7 months na in any case yɛbaa yɛate koko so anaa? Dabi wɔn atum. Nti so nti madi kan aka Nana Addo Dankwa ne 4 years ɛre mu 4 years ɛ 40 cedis na ɔmo de ma okuani no. John Dramani Mahama ne first 4 years ɔbɔ ɔmɔden ɛde ɛyɛ 263. Ne first 7 months mpo a waba aban mu no, wabɔ mmɔden ɛde 128 ɛde ayɛ dɛn ɛde aka ho Nti ama Mahama bɔ ne ho nneɛma nso mmɔden. Yes, ama nneɛma nso aba fam because anwa ɛne ɛmo ɛne ɛfrɛ no sɛ iron rod, saa nneɛma yi nyina kuani a wotie me wobɛtɔ owia no asen abrɛ wo. Mahama care sɛ Nyame Ɛyɛ. amoa yɛ mpatwoma Anɔpa no yi. wie Oh, na no, sɛ sɛ woyɛ me kuani de brɛ na sure ɛyɛ adwuma. Sure, woyɛ kuani na bi a adwuma no yɛ den sɛ bi a wobɛnya yareɛ bi a sɛbi te sɛ cancer mo ne ade ade, woyɛ cocoa farmer nti no Mahama ɛde yɛfrɛ no sɛ care bi ɛ fund bi aba, ɔsɛ Mahama Care Fund a ɛno no ɛyɛ free so far as sɛ woyɛ cocoa kuani nko adeɛ. Saa yareɛ no nyinaa provide evidence ɛkyɛ sɛ woyɛ cocoa kuani na yɛnhwɛ wo free na wompɛ wei na apɛ dɛn. Nti deɛ ɛnua Harry kaa yɛ deɛ ɔno ara ne party mpanimfoɔ ama yɛhu sɛ ɔnka nokorɛ. Wohwɛ hwan na ɛbɔ ne ho mmɔden a ɔmo first 4 years as against John Dramani Mahama first 4 years no, wotumi sɛ John Dramani Mahama ɛbɔ ne ho mmɔden. Nti me nua kuani, woto aba maa John Dramani Mahama as part of reset agenda no, wonyɛ mfomsoɔ bi a wonim deɛ nti a wotoyɛ. Mɛma Harry Addo ɛne Western North foɔ NPP foɔ a me deɛ mefrɛ ɔmo sɛ ɔmo nyɛ Ghana foɔ yi ɛma me daadaa wo na woto Anɔpa waba yi, ɛna meda aba ase. na wotoyɛ no saa pɛpɛpɛ Nyame nso nhyira ɛna wo. ɛbɛkɔ. Nti me nua, Nyame meda nhyira ase wo. na mesɔre no mmerɛ ni nti no ma menkyia me regional minister na menkyia yɛwura Jerome ahyɛseɛ no ɔkae ɔno ɛna maa me saa akwanya yi sɛ yɛmmra na yɛne koko akuafoɔ ɛne Western Northfoɔ ne Yɔɔsoman ɛmɛdi nkɔmmɔ na deɛ ɛbɛtɔ fam biara no yɛbɛbɔ mmɔden ne ama obiara ate saa gyandam no ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛbɛkɔ so. Thank you. Ɔmo demonstrations ɛdɛn no Meda ase. Nyame nhyira wo. Isaiah Kwaten na wote ne nka no, ɔyɛ NDC communicators no wɔn mo baa no dani obi bɛ sɛ ɔyɛ dean. Anɔpɛ yɛda no ase sɛ wɔn nso so wɔn de wɔn nkyerɛmu de ɛbaeɛ. Yɛyɛ ha deɛ saa na ɛyɛ no anaa mɛboa community police officer. Hey, ɛni o. Adɛn? Me senior colleague bi ne wɔnyɛ ne baabi kɔ na ne terms no ɛni o. Hey. NDC foɔ ɛne NPP foɔ. Sɛ no a NPP foɔ no bae. Wɔn ɛbɛbobɔ wɔn adwene. Ne ne NDC foɔ nso aba. Wɔn react. Ɔkyena yɛ so yɛbɛba. Ɔnà sɛ ɔdede bi awɔ ha. Dabi, yɛbɛba no different star. Star. Okay. Ɛsɛ bɛba no different star bi wɔn yɛ sɛ bɛbɛ kyerɛkyerɛ mu. Sɛ. Dabi, sɛ nsɛm no wei kyerɛkyerɛ bɛ so defend. Sɛ yɛsi Ghana no akɔ akɔbɔ no. Hey, attack and defence. Wow. Wato din attack and defence. Ɛni o baabi yɛ yie. Nyame wɔ hɔ sɛ ne nyina no obiara ɔpɛ sɛ ne yɔnko ho nea nneɛma esi ti. Ɔmɛbrɛ o, saa 4 years yi deɛ bɛsɛ wobɛkyerɛ nsɛm mu saa. Obi nso bɛbɔ defence saa. Yes. Politician. Ɛyɛ ebi mehwɛ asa yɛ adabi. Hey, asa yɛ abira anɔpɔ bi. Hey! Adwuma no yɛ den. Adwuma no yɛ den. Kasa Bugatti na ti sɛ. Boss, kakrakra sɛ. Na adɛn na moatena hɔ market still ɔno Awurade. Ah, ket. Boss, deɛ no ara na ɛbɛkorɔ. Ɔno a ɔno a. Na ayɛ nsɛm pii. Ɔn sɛ football nankasa yɛ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ, ɔmo na ɛyɛ dedaadaa no so ahu. Nti eduru abatoɔ na yɛ ana sɛ CEO na ɛwɔ so ahu. Nti obeyi boss Mr. Kayato sɛ kɔ na kɔto aba. In the name of liberty. Mɛma mo asase number na moafrɛ do nnɛ. Asase. Sɛ asase ket na wɔn nyinaa yɛne wɔn no na ɛwɔ Top Radio. Nti wo deɛ mɛma wo Ɔmo nkyerɛ mu kakra ho. Mɛma mo asase number Ɛyɛ. na moafrɛ asase anɔpa yi. Ah, asase na ɛyɛ regional chairman ɛma ɛyɛ NPP wɔ region. Oh, okay. Ɛhɛn. Na wafrɛ no na Cause nsɛm wɔ hɔ. wo ne no adi ho nkɔmmɔ. Nsɛm wɔ hɔ paa na boss, sɛnea ade no si kɔɛ no, obiara pie ebi esu. Na boss, wonim sɛ ɔmo abatoɔ no ɔpɛ na ɔn sɛ ɛte sɛ general election no deɛ, anka ballot box si hɔ, ba wei mu deɛ no, Kurt ne te hɔ bi, ɛna mo nyinaa mu gu dan baako mu. Eti hwan na taa m'akyi? Pagya wo nsa. Ti ka yɛto gu ballot box mu deɛ, anka asɛm asi. Eti saa na atena kɔ akɔyɛ edi, boss. Asɛm no ehu. Ɛnti ɔn sɛ ɛsɛ prof, me na biribiara hyɛ me nsa ɛna yɛto aba, nti ballot box deɛ, sɛ obi yɛ hu anim nti wokɔto a, ɛne biribiara bɛtumi asi. But wei ni deɛ, ɛkɛt ne te hɔ bi na yɛbisa. Ɔno papa nam na asɛm aba, ebisa nso wɔn na support me a, na ɔde nsa agu ho. Ɔwɔ pa nso ɔhwɛ wo. Saa ne teɛ. Eti ɛba sa, ɔn sɛ democracy na yɛde yɛ adwuma no, kɛtɛ mo na nyɛ adwuma hɔ, ɔyɛ no autocracy. Wamoa yɛn wo, nti wo te wɔn pa as a GFA president a yɛbɔ CHAN tournament, Ghana qualify, yɛkɔ ɛyɛ AFCON, Ghana anqualify. Ɛnɛ sɛ wohwɛ Ghana yɛn football a ba fam to the under extent sɛ 17, under 20, baabi baabi asɛe. Asɛe. Baabi a wowɔ pɛn so baabi asɛe, but wo se wo san so pɛ sɛ wokɔ tɛɛtɛm. Ɛkɔ tɛtɛm. Nti wo nko a 12 years. Buga ɛhɔ no ɔbɛgye. Oh yeah, that's how. Deɛ ɛhɔ deɛ, yɛn nyinaa yɛn mpɛ abɔ sɛ ɛnyɛ yie da. Ɛna deɛ ɔbɛyɛ bi ase bɛsɛ. Yes, ɔbɛgyina ni so. Sure. Yes, ɔbɛgyina ni so. Ɔbɛgyina ni so paa. Because ade na ɛkɔ so, to be frank with you, prof, ɛyɛ mo nwa. Ɛha adwene. Ɛyɛ mo nwa paa. How come? Ɔmo mmoa yɛ. How ɛwɔ come? nya asase ana ɛbi sɛ wɔ sɛ. Ɛha adwene, ɛha adwene, ɛha adwene. Na wonim sɛ Kurt Okraku yi a wɔyɛ GFA president yi, the same thing ɛna yɛnya a ɛyɛ Kwasi Nyantakyi. Nyantakyi baa so the year 2005 no. Nyantakyi first 5 years wɔyɛ adwuma paa o. Anka heaven. 20 2006 Yakɔ. Yɛkɔ World Cup. 2010. 2010. Yɛkɔ World Cup before 2009. 2010, 2009 yɛgye ɛyɛ World Cup. Under 20. Yɛsan so kɔ AFCON 2010 final. Against Egypt. Ɛne yɛsan so host CAN 2008 Na ɛwɔ Ghana. Biribiara kɔ n'anim pɛpɛɛpɛ. Ɛti the first 4 years ne na yɛ super. Eti ɔyɛɛ no ho sɛ wɔno deɛ yodom yodom Papa Jayo was Ɔsɛ mɛkɔ. Papa Jayo was Ɔsɛ mɛkɔ. Ɛne ne nnɛ. Wow, eti agye ne nsam, agye ne nsam. Na ɛnɛ si adeɛ yɛ no, nti yɛnkɔ ahomasene nkɔdi nkɔmmɔ ketewa bi na yɛhwɛ Paul Agyeman ɛwɔ ahoma no so na yɛne no nkɔtwe nkɔmmɔ misa no sɛ on Kurt no, so far for now no, ɔmo so ɔbɛkɔ three terms. Na yɛmisa no sɛdeɛ nneɛma sɛ te. Hello, boss. Nua, megye wo so. Mebakyɛ ho yɛ ne adɔpa yi deɛ. A ɔbɔ ade adom ahwɛ yie nti ɛho ɔden. Yɛda Nyame ase paa. Na wei deɛ, nkɔmmɔ a yɛdie na wɔ sɛ ɛwɔ sɛ yɛde wo ba mu na yɛhwɛ sɛdeɛ mo so mofa this issue na ano na ɛbɛtɔ dwa sɛ ɛyɛ Kurt Okraku ɛne sports fraternity nyinaa ɔmo akɔ meeting na ɔmo kɔ yɛ yɛse ɛyɛ three terms a Kurt Okraku pɛ no, ɛne on percentage onya nipa bɛyɛ deɛ ɛwɔ hɔ, eti ɔkɔ three terms no, as a sports journalist, ɔhwɛ bi tumi aboa ama Ghana football tumi afa ntoɔ pa afira na. Me nua, ma menkyi wɔ na mema menkyia w'atiefoɔ so so. Aten sɛ owura Kurt Okraku ne n'administration no, ɔman Ghana yɛnyɛ serious as a football nation in the first place. If yɛyɛ serious as a football nation a, I don't think sɛ what happened last Tuesday at Prampram no nka bɛtumi ahappen. Ade nti na meka ne saa, me nua, ma memfa wo nkɔ m'akyi kakra. That was 2022. Ɛkɔ 2023, yɛn nyinaa nim sɛ na FA ba abɛyɛ election. We all saw what happened before election. Amanfoɔ yi place injunction ɛde ato election a yɛkɔ akɔyɛ so after sɛ ɔmo disqualify owura George Akwasi Afriyie. Yɛnim sɛ owura George Afriyie de asɛm no kɔ court kɔ place injunction, Alhaji Grusah kɔ place injunction wɔ election no so. Yes sir, Kurt Okraku ne ne mmeranteɛ no yɛ wɔn adwene sɛ ɔmo nte sɛ dogo bi hunu abɛ wɔ Ghana ha, ɛna ɔmo bu court no animtia ɛkɔ Tamale ɛkɔyɛ election. And right after the election na yɛ declare Kurt Okraku sɛ wɔwin for second time no, so ɔhwɛ ne facial expression a, it tells you sɛ that moment no koraa no, ogyina hɔ na ɔnyɛ comfortable about what happened ɛwɔ Congress ground so anaasɛ election day no ɛwɔ Tamale hɔ. Now yɛn nyinaa nim sɛ over abuse power ɛna ɛmaa Ghana football ekodu baabi ekokodu yɛ 2018. Ɛyɛ number 12. Anas Expose Anas ɛbaeɛ Expose a no, yeah. ɛdeɛ kɔɔ Normalization Committee. Yɛn nyinaa nim sɛ Owura Kwasi Nyantakyi, mete na n'acronyms a na ɔma no nyinaa, that was perfect acronyms a na ɔde ma no and it is true, ɔyɛ it's not about sɛ ɛyɛ just math. Kwasi Nyantakyi bɛfaa Ghana football 2005, Yeah. ne first year 2006 ɔde Ghana qualify kɔ World Cup wɔ Germany 2006. Sure. After that ɔtoaa so kan 2008, yɛn nyinaa nim sɛ Ghana di third place. Right after kan 2008 no, ɔsan deɛ kɔ Egypt ɛkɔ kɔgye World Under 20 World Championship a the whole Africa no only Ghana na ekita saa trophy no, Kwesi Nyantakyi ɛyɛɛyɛ. Yeah. After that ɔsan deɛ kɔ Africa Cup of Nations ɛwɔ South Africa, san deɛ kɔ World Cup. Nti wohwɛ Kwesi Nyantakyi ne 5 years na na nneɛma a ɛsɛ sɛ obi etumi achieve in life as a sports administrator anaasɛ as a sports person no, Kwesi Nyantakyi de 5 years etumi achieve saa nneɛma nyinaa. But obi kan yɛ sɛdeɛ yɛka no, power drinkers, abibifo nya power a yɛyi su power no sɛdeɛ yɛpɛ no, ɛno na lead Kwesi Nyantakyi etu baabi a ɛde Kwesi Nyantakyi ɛkɔɛ. Dabi a meka me se Kwesi Nyantakyi na ɔnyɛ ɔsoro abɔfo, but yɛka a yɛnka Kwesi Nyantakyi positive things ne yɛde ahwɛ negative things na ɔyɛɛyɛ no. Now back to Kurt Okraku. Me nua, hwɛ, Congress na ɔno ɔnano ɛbɛnadɔ ɔmo kɔyɛ no, ɛyɛ awerɛho na ɛsan yɛ sere. Ɛno nim mi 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 minya sympathy ɛnfa ma football administrators wɔ kurom hɔ. Those people no ɔmo call ɔmo sɛ ɔmo yɛ football people, those people no ɔmo call ɔmo sɛ ɔmo yɛ football administrators, those people ɔmo call ɔmo sɛ ɔmo na ɔmo de ɔmo sika run football kurom hanom no, me, I don't have any sympathy for them. Deɛ nti a meka saa ne sɛ mo nyinaa mo yɛ aware in the history of Ghana sɛ yɛbɔ Cup of Nations qualify, Ghana ɛbɔ a group like Angola, Ghana ɛbɔ group like Sudan, Ghana ɛbɔ group like Mali, na Ghana ntumi qualify nkɔ Cup of Nations. Yɛte ha since Kwesi Rocket Okraku bɛ take over from 2019 ebesi nɛ, sɛ me Ghana national team from under 20, under 17 kwesi Black Stars proper no, tournament bɛn ana yakɔ a yabɔ ɛho mmɔden? Under 17 koraa deɛ koo, under 20 deɛ koo, Cup of Nations 20 ɛkɔ ɛyɛ 2019 ɛwɔ Cameroon, Ghana kò di sɛn? Yɛgyina qualify from yɛ yɛkɔ quarter finals na efiri mu. Yɛkɔ Ivory Coast, ɛyɛn fa na yɛkɔ du group stage, yɛntumi qualify. So it tells you sɛ adwene na wɔde run football no asa and they don't have any ideas to put it in place sɛ ɛbɛma yɛ Ghana football no akɔ n'anim. Rather no, ɔmo selfish interest ana ɔmo dwen ho. Hwɛ saa adeɛ a ɔmo kɔ propose, ɔmo sɛ ɔmo agye ato mu. General secretary kasa wɔ Congress ase no sɛ woyɛ obi a sɛbi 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 wadwene mu dɔ na sɛbi wodi Ghana football akyi akyɛ a, wobɛhu sɛ asɛm a Prosper na ɔte hɔ nom a na ɔka no, wotumi sɛ ɛyɛ big goof, ntorɔ na wotwa kyerɛ Ghanafoɔ sɛ obi de proposal aba. You made mention sɛ ɛyɛ Techiman ɛ ɛ ɛ Heroes ɛna ɛde saa proposal ne baayɛ, and after so ɔmo de proposal ne baayɛ no, ɔmo nya 60% anaasɛ 60 clubs ɛma ɔmo endorse yɛ. What prevents Ghana Football Association at the time a New Edubiase request sɛ ɔmo pɛ team no a ɔde proposal ne ba ne team no ɔmo second ɛ ɛ support yɛ no? What prevent Ghana Football Association at the time Alhaji Guza atwerɛ de kɔmɔ ɔmo sɛ ɔmo hia club no a ɔde saa proposal ne baayɛ na ɔmo pɛ clubs na ɔmo san endorse yɛ no, Ghana Football Association e decide sɛ ɔmo nfa saa adeɛ ne nfa ma wɔn mo? Masa, wonim sɛ woyɛ adeɛ na so wadwene mu yɛ pefee na wɔde yɛ a, adeɛ nti na obi ɛ request biribi a ɛyɛ transparent anaasɛ obi request biribi a wotumi nfa ma no? All right. Well, because of sɛ kurom hanom no, Kurt Okraku ne nkurɔfoɔ no afa Ghana football sɛ ɛyɛ ɔmo personal property and they don't respect anybody in this country. Paul. Ɔmo bu obiara ana ɔmo afa Ghana football no sɛ ɔmo personal property ana ɔmo. Look at what happened last Tuesday, sɛ nsɛntwerɛfoɔ a every year bia na sɛ baabi a bɛkɔ biara no yɛyɛ Congress nsɛntwerɛfoɔ, look at how ɔmo treat media last Tuesday ɛwɔ Congress na dabi a meka me se meda Nyame ase sɛ saa Tuesday no mema nkɔ Congress na so wɔ. Paul, maame musa wei, maame musa wei, na mmerɛ de kɔ na yɛyɛ ne yɛmfa nsi eti based on all these issues yɛ ɛkɔ so ɛwɔ GFA, Kurt Okraku and all that football administrators no, wohwɛ the future of Ghana football sɛn na wɔhwɛ ɛsɛ teɛ? Ɛyɛ dum ne mu ano nsi, ɛyɛ dum, ɛyɛ dum de ma Ghana football. Masa, mpanimfoɔ se sɛ aburo bɛbɔ aburo bɛyɛ yie a, ne mfifie mu n'akyerɛ o. Sɛ aburo bɛyɛ yie a, ne mfifie mu n'akyerɛ. Sɛ Kurt Okraku wɔ biribi papa de ma Ghana football, ɛnyɛ 12 years na obetumi de ama Ghana football ayɛ yie o. Ɛnyɛ 12 years na obetumi ama Ghana football ayɛ yie. Ɛna ebi kaka kyerɛ sɛ Kwasi Nyantakyi ne 13 years obedi wɔ akonnwa ne soɔ no, look at ne first 5 years, baabi ɔde Ghana football koduru yɛ, baabi ɔde Ghana football rise koduru yɛ. Kurt Okraku bɛyɛ no, ɔn pinpoint one thing a ɔba yɛ positive for ɔde ama Ghana football. He should come out and tell Ghanaians sɛ this is one positive thing a mebɛfa akonnwa no as a Ghana Football Association president. Wei ne adeɛ yɛ positive thing a mede aba. Yɛnte kurom anom na last year yɛbɔ league yɛkukum nipa wɔ league center. Ankɔ Yɛnte kurom baabiara. anom no. Yes. How many years na yɛabɔ league yɛ yɛnni sponsors? Yɛnte kurom yɛ yɛnhu yɛbɛwie league a yɛnhu match fixings a ɛkɔ so wɔ kurom a ɔno ne Dreams FC last 2 years wɔne RTU. What happened at the Deu Park? Okay, So, Paul. ɔmo no Ma yɛmfa nsi Nyame yɛ adom a on Saturday yɛbɛnya enough time paa na yɛne wo adi nkɔmmɔ more about ɛyɛ Kurt issue yi. Mate me nua. Na mmom deɛ meka twa toɔ ne sɛ, sɛ Ghana yɛse yɛ serious deɛ a, Parliamentary Select Committee on Sports, they should rise up. Because Ghana football no ɛnyɛ Kurt Okraku ne personal property. Ana watake entire nation, 30 million population, watake for granted. Sɛ sɛ wɔde autocratic na ɛrun Ghana football. Ɛha adwen paa. Ɛnyɛ democracy. Autocratic because wohwɛ deɛ ɛsi Congress no ase a, sɛ obi sɔre na ɔkasa wɔse mema nkasa, wato aba awie nti mema nkasa. Ɛhefa na ahu saa adeɛ wei bi? Only Ghana, and Ghana so so nyɛ serious, and ɔde yɛayɛ yɛn ho sɛ ase yɛpɛ asɛm suro asɛm. Why? Yɛtumi tam national team kɔbɔ friendly ɛkɔbɔ match, yɛba yɛka kyerɛ sɛ sika bi anim na ɛfɛ ministry ne nenam hɔ. Obi aka hwee sɛ Kurt Okraku. Yɛbɛtoa so Nyame yɛ adom a Saturday. Meda ase me nua. Okay, wɔ Paul Napoleon Agyeman na yɛne di nkɔmmɔ ɛna anɔpa yi wɔ dwumadie so on ɛyɛ Kurt Okraku ɛnɛ Ghana football no deɛ ɔtumi sɛ amanfoɔ kooko apa yie paa yɛ a wɔsɛ no ntɛ yadeɛ ha adwen ɛti bi a deɛ ɛseteɛ no ɔtumi sɛ yes nsɛntwerɛfoɔ no deɛ obiara kooko apae na ɛnɛ wɔn a yɛn nso ti mɔ wɔn no Yɛyɛ football administrators no buga wɔn nso na ɛnɛ ɛti bɔ nkɔ so wɔn kyɛ sɛ yɛyi nso ti mu wɔn sɛ wɔn de wɔn yɛ okay yes wɔn de wɔn yɛ okay ebi mu seresere yes ebi mu seresere sɛ wei deɛ yɛ dɛm sɛ wɔn hyɛ envelope mu ɛdi ma amanfo amanfo fon so sɛ bɛn nti no sɛ po de envelope mo agya atɔ ɛyɛ sɛne ma me nsɛne wɔ ha kere kere saa yɛ o de hwee ka mese nke yɛ to wɔ ballot box mu anka asɛm bɛsi oh yes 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 Ɔte hɔ bi. Nipa no a ɔno no ɔpɛ sɛ yɛto aba no ma no, ɔte akonnwa no na ɔhwɛ wo. Nti wobɛto ma me anaa wonto ma me na Ɛhɔ wote koraa hɔ. mpo na nka ɔsɛ ɔmo yɛ ma no hu sɛ ɔmo mpɛ n'asɛm no. Sɛ deɛ wayɛ ama wo no, sɛ deɛ wayɛ biribi ama ansa na Ɛne wɔbisa. nokorɛ deɛ. Nti hwɛ deɛ egu wo phone so na wo sɛ Yes, wobɛto na ama sɛ ɔso wobɛto atia wobɛka no no a, deɛ a. ɛneɛ ɛto gye Owie hɔ a ara. na sɛ ɔso wosan so yɛ resend, wosan so de kɔ back to sender. Ɔma Alhaji Guza 13 billion, ɔbɛduru Ghana na ɔse ɛnyɛ ɔno nko ara na ɛbɛdi. Mentwe koraa. Enti ɛha adwen, ɛha adwen. Yɛnhwɛ sɛ eh, football no bɛtumi awie pɛyɛ. Ebuga ma yɛmfa ketewa bi ma wo na yɛnsɔre. Yes, eh, ɛdi bi mesɛ fa bɛtoto so na yɛni nkɔmmɔ. Ɛno a eh, UEFA ɛyi Super Cup final game ɛtumi to gya mepaakyɛw. Eh, fa baako no ma me deɛ sɛ players no ɔmo apagyapagya ɔmo nsa no na yɛn celebrate award no a ɛno a ɛyɛ team a yɛfɛ ɛyɛ PSG Nso akyi eti ati bɛ fɛ Tottenham na yɛnkɔ anim nso nti fa ha fa wei ma me wayɛ adeɛ paa eti no abuga ɛno a team a yɛfɛ PSG ɛne Tottenham game no Tottenham edi kan hyɛ 2 goals na yɛbɔ 85 minutes na Tottenham dele di game no ɛna ɛyɛ team a yɛfɛ PSG ɛbɛrɛ te kama no yɛ tutu on penalties no Ɛna Page hyɛ nan ɛma team a ɛfɛ Tottenham nso hyɛ mmiɛnsa. Enti ɛno Page team no gye ɛyɛ sɛ UEFA ayɛ Super Cup no nso de si wɔn nan so. Nti wei ɛna wɔn gu so a wɔn celebrate a wɔtim sɛ yes nneɛma kɔ yie paa. Enti ɛma mpo boko no a yɛfe Paris ɛyɛ Saint Germain nso hɔ. Enti this year nankasa no Wohwɛ team a yɛfrɛ PSG a, wɔn agye ɛyɛ trophies no mmaako mmaako ɛnan nso hɔ a, Ebi nsi wotumi da. sɛ yes, ebi nsi da. Na quadruple. Yes, Ebi, quadruple. the whole, ebi nsi da. Yes, wɔn Ebi ayɛ nsi adeɛ da. paa. Ebi nsi Wɔn da. agye, wɔn gye French League a, Eh, eh. ɛna wɔn gye ɛyɛ UEFA Champions League no, Eh. ɛna wɔn san so gye ɛyɛ ɛɛ Coupe Oh, de France, eh, ɛna wɔn asan bɛgye UEFA ɛyɛ Yeah, Super Cup sure. nso hɔ. Ɛno ɛyɛ team a yɛfrɛ no PSG Paris Saint Germain ɔmo ayɛ adwuma paa fi ɔmo afe ɔmo ayɛ adwuma papaapa na ɔmanfoɔ kɔ kɔ apa yes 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 dabi hwɛ ɛnyɛ ya yɛntwe ma mo koraa ti Chelsea de yɛntwe ma ɔmo mo asa sɛ mɛtwe ma ɔmo ayɛ de yɛntwe ma ɔmo eti deɛ tiɛ no ɛbuga yɛkɔ anim yi eti fa baako ba mi na yɛntoa so ɛnfa nfa tuwei ɛyɛ coach a yɛfrɛ Luis Enrique. Wɔn na seesei a trophy no kura no a wɔatumi agye de ama team a yɛfrɛ no ɛyɛ Paris Saint Germain. Eti wo team sɛ yes ɛnna PSG team no wɔn ani agye yie paa yɛ ɛno a wɔn nso apagya trophy no nso de si wɔn nti coach no nie. Wei yɛ ɔpanin a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Luis Enrique, wɔn na ɛrebɔ adwuma ɛde team a yɛfrɛ no ɛyɛ Paris ɛyɛ Saint Germain nso hɔ. Ɛretie pii yɛnkɔ anim, fa mmienu bi nso soma me na memfa nsie na biribiara nso atumi akama. Nti trophy nie, wei the winners, yɛnkɔ fa foforɔ ma me na yɛnkɔ yɛn anim saa na biribiara nso ɛtumi ɛnyɛ kama ɛwɔ dwumadie so ɛne anɔpa yi. Enti fa ne mfonini ma me na ma me nti nse team a yɛfrɛ no ɛyɛ sɛ Boboko a yɛfrɛ ɛyɛ Man City ɛne ɔmo nam atɛn gyesi no ɔmo nso te ma aberanteɛ a yɛfrɛ Ryan ɛyɛ Cherki akwadaa yi ɛna ɔmo se Nyame yɛ adom a ɛyɛ 2025 a ɛyɛ 2026 no wɔbɛhyɛ no atɛn gyesi ɛde ama team a yɛfrɛ ɛyɛ kyɛsɛ ɛpɔ kɔ a yɛfrɛ no ɛyɛ Man City na nneɛma nso atumi ayɛ kama. Fa foforɔ ma me na memfa nsi na yɛmfa dwumadie no ntoa so. Na Buga, Yes, sir. wei ɛyɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no Thiago Jota. Na Chelsea foɔ kɔgye ɛyɛ FIFA Club World Cup no. Sure. Na wɔn si bonus sɛ ɛwɔ ɛyɛ FIFA Club World Cup no a ɛwɔ sɛ wɔn de ma players no. Wɔn si wɔn de kɔyɛ donation ɛde ma Thiago Jota ɛne aberanteɛ fɛ Andre Silva. Ɔmo abusuafoɔ. Eti oh, sɛ yɛka sɛ woyɛ donation ɛboa wo nti woyɛ donation ɛboa wo paa. Ɔba hu sɛ biribi firi mu aba. Yes. Ɛne afi yi pia ne afa no. Oh, yafa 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 yafa. Manchester nim nom kɔ ɛsa donation wɔn sika nyinaa bɛsa. Dabi dabi, yɛn ni yɛdi kan. Yɛn ni yɛdi kan. Mo nfa wɔn bɛ twitwi yɛn. Yes, mo nfa wɔn bɛ twitwi yɛn. Eti Diego Jota ɛne Andre Silva wɔn nyɛ wɔn ba bi kɔɛ no, Chelsea sɛ wɔn ɛkɔyɛ donation ɛnso dɛm team no. Na anaasɛ apankyɛ nso abusuafoɔ na wɔn nso atumi anya sika nso de ahwɛ nkwadaa no na biribiara nso atumi ayɛ kama. Nti wei nso yɛ kakra a ɛfiri ɛyɛ Chelsea asɔyɛ ba yɛ a mete w'asɛm nso ntɛm a ɛwɔ dwumadie so. Fa mfonin baako ma me na wei no ɛyɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no ɛyɛ sɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no ɛyɛ sɛ ɛyɛ Jordan, wei ɛyɛ wohwɛ ɛɛ yes Jadon Sancho, na ɛne deɛ kyɛn sɛ Manchester United ɔnso akwata bɛbɔ de ma Manchester United na wɔn sɛ Rasmus Hojlund no ɛne AC Milan ɔkɔ hɔ nom, eti ɛwɔ so wɔn keeper abante a yɛfrɛ Jadon Sancho. Nyame yɛ adom a next season na wɔbɔ adwuma de ma team a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Manchester United. Eti buga yɛfrɛ abante a yɛfrɛ Jadon Sancho nso asɔ ɛpa nso no fa last one ma me na memfa nsiɛ na yɛnkɔ anim nso. Dabi na odi kan to soro fɛrɛ ma me hɛn wei no na buga Liverpool fa kɔfa ɛyɛ sɛ defender. Here we go. Wɔn sɛ na meka kyɛw sɛ Paul Mason sɛ Liverpool fɔ ɔmo concentrate on defence no na ɔmo nkɔfa defender, nti ɔmo akɔfa ɛyɛ player for Parma aberanteɛ fɛ ɛyɛ Giovanni ɛyɛ Leoni. Ɔmo akɔfa akwata wei no nso ɛwɔ hɔnom, nti wɔn nso no sɛsi a wɔn bɛsi aka deɛ team a yɛfɛ no ɛyɛ Liverpool team no na biribiara nso atumi ɛkata. Maame nfa si na fa deɛ akato so na birthday bi wɔ ha, eti buga yɛnyɛ ho adwuma na yɛnkɔ na ɛfa to so ma mi. Nti buga yɛnyɛ birthday no. Yes, akwadaa deɛ fɛn sɛn? Akwadaa no din no na mi. Ɛdin o, birthday boy yɛ ni mu din o. Akwadaa no din no yɛ Lucky Kwabena Enin. Lucky Kwabena Enin. Okay. Edin a wɔtaa de frɛ no ne Kobe. Yeah, Kobe. Ne maame ne Queen. Nice one. Ne na akwadaa wei. Yes. Edi ne birthday. Edi ne birthday na awoda. Ti yɛbɛsɛ Otumfoɔ Nyankopɔn no sɛ ɔmo akwadaa wei ɔnom no na ɔma no nyini mɛyɛ akwadaa pa. Onyini mɛnyɛ sika bebrebe, ɔmpagya abusua no mfa nsi hɔ. Onyini ara mbɛduru 92.7 yes. Na ne mfie no nkɔ anim. Ɔmaame nsi ne fam. Ɔmfa ne si fam koraa. Ɔmaame nsi ne fam koraa, Queen. Yes. Nti ndɛ deɛ mi sɛ adagye ne po so. Ne po so. Adagye ne po so koraa nti. Eti Kobi, yeah, happy birthday nkɔ nfama wo. Happy birthday nkɔma wo nfama sɛ ɛyɛ fɛ lucky deɛ na kyɛ sɛ Nyankopɔn ma no lucky wɔ n'abrabɔ mu, nti happy happy birthday ɛmfa nkɔma ɛyɛ Lucky. Yes. Na sɛ Queen ba no, nti deɛ tiɛ no, yes, happy birthday nkɔfo ma wo. Nti buga yɛnti afi sɛ yɛnkɔ mmra wei kakrakra. Abusuafoɔ no apɔmuden sa no wɔ fam, nti no yɛbɛ no kakrakra ne yɛdeɛ sɛ abusuafoɔ yɛnkɔ anim no. Afei yɛnkɔ nkɔdi afisɛ mu nkɔm kakra, yɛnwura mu kakra na yɛnkɔ Sudan. Wonim sɛ wura mu wɔ Sudan a yɛne yɛde hyeɛ coach Akwasi Apia na ɛbɔ adwuma wɔ hɔ, na wonim sɛ berɛ a wɔhyɛ Nigeria ɔkyan no mu no ɛna Sudanfoɔ mpanimfoɔ afrɛ sɛ ɔpanin berɛ a adwuma a woyɛ deɛ nankasa ɛboro yɛadwe ne ɛnte asɛ so. Na deɛ tie nie, sɛ wotumi de team no chan, wotumi gye chan de siw nan so, afei wotumi de team no gye AFCON anasɛ wotumi de Sudan man no tumi kɔ World Cup a, deɛ ebɛtumi ayɛ ne sɛ wo yɛma wo blank sheet paper, hwee ni soɔ, wo abɛgye pen twerɛ sika a wopɛ yɛbɛtua de ama wo. Ti abusuafoɔ. Coach Akwasi Appiah, Nyame yɛ adom na sɛ promises wei nyinaa otumi yɛ deɛ a, na kyerɛ sɛ sika no deɛ ade sɛ yɛde caterpillar na kɔtwe bɛgu kurom ha because papa no sika no deɛ ano bɛyɛ den brutal. Na yɛnkɔ anim kakra, wonim sɛ bank roller de ma King Faisal yɛ ɔpanin a ne din de Alhaji Karim Guza. Na wonim sɛ berɛ a na Jeff ne kɔ akɔ Congress no ɛna yɛtete sɛ ɔpanin de injunction ɛrekɔ akɔsɔ mpene ɛma Kurt ɛnkɔ tɛɛtɛm. Na yɛbusa sɛ ɔpanin adɛn Wantumi amfa wo lɛta no ankɔ ɔse hwɛ, ɛberɛ a ɔde lɛta no kɔɛ na Jefefoɔ no foɔ no adwane, ɛna ɔse daabi, sɛ moadwane deɛ a, ɛneɛ memfa mfa email, ɔse ho yɛ no sɛ Jefefoɔ no asan so a hijack hɔ, ɛno nti abusuafoɔ ɔkɔ a yɛdwane, ɔsane afa email so a mpanimfoɔ akɔ blocke hɔ, enti wanya baabi amfa adeɛ no amfa, nti ɛnyɛ bɔ apaeɛ bɛ Jefefoɔ no wɔma mafia no, yɛntie ɔpanin a ne din de Alhaji Karim Griza. Ɛnam selfishness interest. Ɛna ɔse ɔpɛ sɛ ɔkɔ FIFA ɛna wɔn se 35 teams should endorse him before the wɔnfa paper no amba yɛtwerɛ wɔ association papa na wɔn a alɔko adeɛ aha jack communication wɔn ɛɛ ɛɛ baabi na yɛbɛgye krataa bɛkɔ. Wo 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 yɛ a ɛnkɔ. Deɛ ne yɛ yɛgye wo ho yɛ a. Lawyer bi wɔyɛ ɔbaa wɔka normalization ho kyɛ sɛ ɔno ara na ɛyɛ wei no mu lawyer because of selfish interest. Me yerɛ fi ne din koraa. Na deɛ na ɛka yi deɛ na me nuanom wɔn represent football owners. Bi na wogye pay. Sɛ woanhwɛ adeɛ no anyɛ yie a, ɛbɛbɔ wo daakye bi. Na kyɛ sɛ ɔpanin no ani abere yie sɛ adeɛ a mode yɛ me nti ɛyɛ. Ɛno na yɛsan nso kɔɔ so ne no di nkɔmmɔ pii na ɔse, Owura Kurt deɛ football no nti deɛ woreyɛ yi nti ɛyɛ. Wɔse football no dodo. Yɛntie ɔpanin no biom. Opinion polls obia mpene bɔɔl no ne yɛnhwɛ wasɛe football no. Ɔno nko ara control chiefs. Yɛ national under 17 akwadaa yi bɛsi na wagu 17 because of ne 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 selfish interest. Wɔ wei ne sɛ abusuafoɔ bank roller de ma Kimfe sɛ ɔpanin a ne din de Alhaji Karim Gruza de too dwa. Ɛno mu ne ɛsɛ ɔpanin sɛ sei a wode resan de akɔ a yɛablɔke wei yi wokɔ a gye fa ase obiara adwane na deɛ ɛbɛ anammɔntuo foforɔ na wabɛtu ɔse Ɔpɔn ne nyinaa no, ɔbɛsan nso akɔ kɔɔto bio sɛ tɛɛtɛɛ no deɛ ɔno deɛ ɔmpene so. Yɛntie Alhaji Karim Gruza. Kɔ ara wante. Wo interview no mese me bɛkɔ kɔ. Okay. Nea ɔhyɛ mako wɔyɛ former chairman of Ghana Football Association. Wabɛsa. Wɔyɛ wo nana ɛnyɛ wo papa. Wo nso wontie. Deɛ bɛ na wohwehwɛ? Bɛɛma bɛyɛ bɛyɛ deɛ na obetumi wontumi nyɛ ne nyinaa. Yes. Wɔ wei ne sɛ abusuafo bank roller ɛde ma King Faisal Alhaji Kalim Gruza de to dwa na wonim sɛ ɛno n'akyi ɛne ɛne former GFA communication director panin a ne din ɛde Ibrahim Sani Dara na ɔse a na Ghana football na moka ho asɛm sɛ Owura Kɛ tɛɛtɛɛ me na amanfoɔ kasa na ɔkɔ akɔpɛ deɛ wɔse Ghana ha sɛ woyɛ football administrator na sɛ woyɛ football a yɛmfa 8 years ɛmfa nyɛ Ghana yɛdi sɛ wode 12 years yɛntie ɔpanin a ne din ɛde Ibrahim Sani Dara. I think that you see uh, the normalization committee uh, during normalization times were trying desperately hard to uh, you know, to work against what Kwesi Nyantakyi had done. So they were in, in a hurry to put in laws football administration is. And you know what it takes to be able to get influence in the game, uh, to position your country in such a way that the country will benefit. You won't be able to do that in eight years. So any. Wɔ wei ne nsɛm a former Ghana Football Association Communication Director ɔpanin a ne din de Ibrahim Sani Jara de too dwa. Na yɛn kura no wonim sɛ wokɔ ɔpanin a ne din de Kofi Manu Blubɔ no wɔyɛ football administrator na ɔse yɛnka ma obia nte sɛ wokɔ mmara mu a Kurt ne tɛɛtɛɛ no ɛni kwa sɛ ɔno a na ɛkɔ ɔsɛ nipa foforɔ na ɛkɔ eti ɔno. Ɔntena ase mma Kurt ankɔ tɛtɛm da. Ɛkwan biara so, ɔbɛsɔre agyina. Yɛntie ɔpanin a ne din de Kofi Manu Blue Boy football administrator. It is legitimate because we know that you do not make a law to take a retrospective effect. And for that reason, since Kurt Okraku took office based on the existing status that had two terms, he cannot benefit from any extension thereafter. Like I said. Wa wei ne nsɛm abusafo football administrator Kofi Manu Blue Boy de to dwa na yɛn wura mu kakra Nyankopɔn yɛ adom a Kwasiada a ɛdi anim yɛ ɛyɛ Ɔmɔɔ Cup game between Hearts of Lions na afei Hearts of Oak na coaches no adi nkɔmmɔ wɔ sɛ ɛna anɔpa yi yɛma yɛtiefoɔ no nso atumi ate bie na ɔpanin a ne din de Masoud Didi Dramani ɔno ɛna coach ɛde ma Hearts team no ɔse waprepare na nyɛ adom a Sunday Hearts fans no mobɛsere brutal. be put in place in terms of a high profile game is what we have been putting in in in, in terms of uh, uh, how to structure and in terms of how to manage the loads, as I earlier on said, and also how to make sure that we are able to share the loads across the squad so that we don't overtax players in terms of uh, where we are in our preparation. And so the game is, is equally as important as any other game because there's a Ɛne sɛ Wusafo Hearts-foɔ pɛ coach a ne din de Masoud Didi Dramani to dwa na no akyi neɛ san so ne coach a ne din de Bashir Hayford bɔ nkɔmmɔ no ɛne coach Heart of Lions foɔ team no ɔsɛ ɔno nso waprepare yɛn kwasɛda deɛ Kramu Antɔfero abɛtu yɛntie no kakra. Only this thing that we have augmented the team a little, and so we are coming to play football for people to see football, how football is played. As for the prediction, I will leave it with the journalists to predict. By the end of the day, I think the better side will carry the day. Wei ne nsɛm a Heart of Lions coach a ne din de Coach Basil Rayford de too dwa. Nsɛm no dɔɔso, na sɛnea pressure ne abaa gyina m'akyi no, mamfa ansi adeɛ no bɛha adwene nti, mede si na afei, ɛhɛn, na yɛde morning show no atoa so. Ma Pressure memfa kɔnyɛ pressure kɛseɛ. bia ni w'akyi wo time na so wo time na so pressure bia ni w'akyi pressure bɛ ne nea pressure Ɛkyɛm sɛ fo sɛ pressure adeɛ no pressure kɔdeɛ bɛn no bɛsi. pressure bɛn na ɛwɔ so pressure bɛn Tiafɔn. pressure bɛn na ɛwɔ so obi di aba gyina w'akyi Obi anyina. Na nti Sɛ nti mo de nti hyɛ n'ato ase. nti nti ntorɔ na wodi nɛ Ɛnyɛ ntorɔ, ɛnyɛ ntorɔ. ɛnyɛ ntorɔ nka woka Ɛfɛnsi. ɛnyɛ ntorɔ na mo mmienu mo te ɛnyɛ ntorɔ na mo mmienu mo te ɔmo di obi di pressure siw so. Ɛdɛ musafo de bɛsi wa Obi ɔte di fam pressure Ghana siw pɛ so. sɛ ɔde amuna ne nsɛm nyare bɛ mi din ɛde Boakye Frederick Wedma fam sɛ bu ga tii. Me ba Junior me nworo wo ho me nworo wo ho ma bra wo ho pɛn. Ei! Na w'ani na agye a wogye wo ba gorɔ saa no? Na ade a Onyame nam Dɔkta Amoah a ɔwɔ Pes Knowledge Natural Health Care so ayɛ, ɛno na ɛde me anigyeɛ sɛɛ yi o. Pes Care, awɔ ho nsɛm deɛ, ɔte ne tɛ. Sɛ wo kaseɛ mu abuo, wo prostrate ayɛ kɛse ama wanya dwonsɔ mu amanehunu, anaa mpa so mmerɛwyɔ. Sɛ ɛyɛ stroke, diabetes, hepatitis B, pressure, sisi yadeɛ, afikyikurom amanehunu, ɛna mu yade hodoɔ, ɛne yadeɛ biara, wɔ sa. Ne sɛ hɔ ara na mede Oluman ne Oledi kɔ check up o, ɔwɔ mfidie paa. Me yere na. Max agye wo de abɔ so a, ɛno nso yɛyi firi hɔ. Barima a wo barima sua na apɛ sɛ wopagya mu no, bra, yɛbɛpagya mu ama wo. Wobɛhu Pɛskɛ wɔ Accra, La Paz, Nyamekyɛ Junction, yɛwɔ Crown Prince School no akyi hɔ ara. Kumasi, G Runabout, Medilab akyi hɔ pɛɛ, baabi ani ɛdɛ a Sahwiman Rural Bank wɔ mu no. Sahwi Ɔso, Mpomam, yɛne Church of Pentecost na ɛdi nhwɛanimu. Tarkwa, Roman Stores, opposite Zenith Bank. Sunyani, wofiri Kumasi rekɔ Cocoa House a, Rex, yɛne Total Filling Station no na ɛdi nhwɛanimu. Frɛ Pɛskɛ wɔ 055 773 8555. Pɛskɛ, quality hair. Sɛ mpanyin ka sɛ nom nsuo twɛn ɔpɛ a, na ɛnyɛ nsuo biara kɛkɛ o, na mmom nsuo a ɛbɛma wo atumi agyina ɔpɛ ano. Dan City Natural Mineral Water, ne sachet ne dispenser bottle yɛ nsuo a yɛahyɛ da ayɛ de akum wo nsukɔm. Dan City Natural Mineral Water, pɛ bi nom woate. Aane o, yɛnom nsuo de kum yɛn sukɔm. Nom Density Natural Mineral Water. Beaeɛ a yɛyɛ nsuo no ho te yie paa. Yɛwɔ 500 millilitre sachet ɛna 19.5 litre dispenser bottles ma afiafie ne offices. Hwehwɛ yɛakyi kwan wɔ Nɔmba 27 New Ridge a ɛwɔ Tanoso kwantempɔn no so hɔ ara. Frɛ 0596 60 47 43 anaa 0208 46 62 56 na kɔtɔ bi yɛ w'ayeforɔ, ayie ne badwam nhyiamudeɛ. Density Natural Mineral Water. Nsu papa nie. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Ei wifey nɛ sɛn na woyɛ active sei ɛde te kane wobɛhɛ no woamoamoa wo ho denam ho oh. Hwɛ me wura saa berɛ no na menyaa araba bazen pills Ɛduru m'afikyiri koraa so a, ɛnyɛ o, ɛtumi ka me sɛ dwee. Bosome bi wɔ hɔnom a, hɛ, ɛmma yie. Ɛtɔ da ba a, ɛtumi ba sei bum bum bum. Ebi nso wɔ hɔ a, mennya atenka biara koraa sɛ me ne wo bɛhyia. Ɛhɔ de na ɛha me o. Oh, araba Bazen pills yi baeɛ yi, ayi saa haw no nyinaa afiri hɔ. Ɛnnɛ, mogya di me mu afurusane yie, me mogya so asɔne korɔgyee. Ah, what? Wayɛ ɔbaasimma paa. Aye. Na araba Bazen pills asoɛ mo mmaa yi. Hunturu capsules nso asoɛ yɛne mmarima no paa ma seesei ɛɛ, deɛ na ɔdwonsɔ ntɛmntɛm pii no, wanya ahotɔ. Deɛ ɔne ɔdwonsɔ a ne mu yɛ no ya, ɔno nso ho atɔ no. Dwonsɔ a emu apae, divided urine, kunturu capsules, abeyi ɔhaw nyinaa afi yɛne mmarima yi so. Me wura, na wo kae last time a ɛnka wo asɛe wo ho wɔ bus mu no? Ei, asɛm na akɔbɔ so ei, sɛ dwonsɔ no afu me mu o, mese manhunu hwee, mɛhunu ara ne sɛ, Ɛɛ. oh, mahu sɛ ɛreba saa, ɛdu baabi nso koraa a, madwonsɔ wie a mefiri sɛ mawie no, na sɛɛ kakra aka mu. Waa. Oh, sese hunturu capsules ayi ɔhaw no nyinaa afiri hɔ koraa. Araba Bazen pills ne Huntru capsules, ebi wɔ pharmacy ne chemical shop biara mu. Wɔ Sehwi ne ne mpɔtam hɔ a, wobɛnya bi wɔ Kendis Licensed Chemical Store wɔ Sehwi Wiɔso, wɔfa Kisi Herbal wɔ Dwenase, Ernestina Herbal wɔ Sehwi Bɛkwae, Junior Asamoah ne Prince Moses Pharmacy wɔ Asan nso, SK Dua wɔ Sehwi Duabo so. Wobɛtumi afrɛ Kulon Ghana Limited wɔ 050 49 066 65, 0545 90 66 65. Ɛberɛ bi baeɛ a, na sika amaneɛ ho nsɛnsɛm bebree. Mede wo sika no ama ne kaa firi nnora o. Ankyɛ biara na momo baeɛ. Ɔde tumi no bɛhyɛɛ wo nsa. Ah Akosua, hwan na ne mmerɛ mu ɔde sika twitwiridie nante aberɛ a wobɛtumi de afa momo so? Ɛno ara ne sɛ wode wo nsa bɛbɔ so kɛkɛ. Sika no bɛkɔ ntɛmntɛm a asɛm biara nni ho. Me nsa aka invest me sika no o. Me nsa aka pension sika no o. Me nsa aka loan no o. Momo te gyidi a wowɔ ma no ase. Ne saa nti, ɔde ɛkwan pa a ɛbɛbɔ yɛn dwumadie ho ban te sɛ South Pin Reset aba sɛdeɛ ɛbɛyɛ a momo ho banbɔ no bɛkɔ n'anim kɛseɛ. Momo de 0244 300,000 pɛ na ɛbɛfrɛ wo. MTN anaasɛ Momo adwumayɛni biara mfrɛ wo nka sɛ fa wo Momo pin anaasɛ wo one time password no ma no. Afei nso, mɛmma ne sika mma obi a wonnim no anaasɛ wontumi verify ne din. Ɛ approve prompt bi a ɛnyɛ wo na wohyɛ aseɛ. Momo, still wo nsa ka. MTN. Ei wifey nɛ sɛn na woyɛ active sei ɛde te kane wobɛhɛ no woamoamoa wo ho denam ho oh. Hwɛ me wura saa berɛ no na menyaa araba bazen pills Ɛduru m'afikyiri koraa so a, ɛnyɛ o, ɛtumi ka me sɛ dwee. Bosome bi wɔ hɔnom a, hɛ, ɛmma yie. Ɛtɔ da ba a, ɛtumi ba sei bum bum bum. Ebi nso wɔ hɔ a, mennya atenka biara koraa sɛ me ne wo bɛhyia. Ɛhɔ de na ɛha me o. Oh, araba Bazen pills yi baeɛ yi, ayi saa haw no nyinaa afiri hɔ. Ɛnnɛ, mogya di me mu afurusane yie. Me mogya so asɔne korɔgyee. Ah, what? Wayɛ ɔbaasimma paa. Aye. Na araba Bazen pills asoɛ mo mmaa yi. Hunturu capsules nso asoɛ yɛne mmarima no paa ma seesei ɛɛ, deɛ na ɔdwonsɔ ntɛmntɛm pii no, wanya ahotɔ. Deɛ ɔne ɔdwonsɔ a ne mu yɛ no ya, ɔno nso ho atɔ no. Dwonsɔ a emu apae, divided urine, kunturu capsules, abeyi ɔhaw nyinaa afi yɛne mmarima yi so. Me wura, na wo kae last time a ɛnka wo asɛe wo ho wɔ bus mu no? Ei, asɛm na akɔbɔ so ei, sɛ dwonsɔ no afu me mu o, mese manhunu hwee, mɛhunu ara ne sɛ, Ɛɛ. oh, mahu sɛ ɛreba saa, ɛdu baabi nso koraa a, madwonsɔ awie a mefeel sɛ mawie no, na sɛɛ kakra aka mu. Waa. Oh, sese hunturu capsules ayi ɔhaw no nyinaa afiri hɔ koraa. Araba Bazen pills ne Huntru capsules, ebi wɔ pharmacy ne chemical shop biara mu. Wɔ Sehwi ne ne mpɔtam hɔ a, wobɛnya bi wɔ Kendis Licensed Chemical Store wɔ Sehwi Wiɔso, wɔfa Kisi Herbal wɔ Dwenase, Ernestina Herbal wɔ Sehwi Bɛkwae, Junior Asamoah ne Prince Moses Pharmacy wɔ Asan nso, SK Dua wɔ Sehwi Duabo so. Wobɛtumi afrɛ Kulon Ghana Limited wɔ 050 49 066 65, 0545 90 66 65. Sɛ mpanyin ka sɛ nom nsuo twɛn ɔpɛ a, na ɛnyɛ nsuo biara kɛkɛ o, na mmom nsuo a ɛbɛma wo atumi agyina ɔpɛ ano. Dan City Natural Mineral Water, ne sachet ne dispenser bottle yɛ nsuo a yɛahyɛ da ayɛ de akum wo nsukɔm. Dan City Natural Mineral Water, pɛ bi nom woate? Aane o, yɛnom nsuo de kum yɛn sukɔm. Nom Dan City Natural Mineral Water. Beaeɛ a yɛyɛ nsuo no ho te yie paa. Yɛwɔ 500 millilitre sachet ɛna 19.5 litre dispenser bottles ma afiafie ne offices. Hwehwɛ yɛakyi kwan wɔ Number 27 New Ridge a ɛwɔ Tanoso kwantempɔn no so hɔ ara. Frɛ 0596 60 47 43 anaa 0208 46 62 56 na kɔtɔ bi yɛ w'ayeforɔ, ayie ne badwam nhyiamudeɛ. Dan City Natural Mineral Water. Nsu papa nie. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Rutab Creations and Bridals, Yes! Ɛyɛ Rutab Creations and Bridals, ɛba n'ade pam deɛ a, no challenger, ɔyɛ best and finest designer in town, na ɔkita abodin krataa bebree yi a ɛfiri suapɔn mu, university certificate a ɛdi adanseɛ pefee sɛ ɔte adwuma a ɔyɛ ase na wagye ho nimdeɛ papa paa. Sɛ wo ba anaa obi a wawie JHS, SHS na ɔpɛ baabi asua adepam, mo nyinaa momfa mo ani nkyerɛ Rutab Creations and Bridals asoɛeɛ sisi a ɔde wo bɛfa nteteɛ mu a wowie nso a wobɛnya TVET anaa NVTI certificate de adi adanseɛ pefee sɛ woasua adeɛ afiri baabi pa. Dodoɔ no ara na ɛdi adanseɛ sɛ Rutab Creations and Bridals deɛ wokɔ ne nkyɛn kɔsua adeɛ a ɔde wo fa nteteɛ pa mu ɛsiane sɛ discipline yɛ ne hallmark. Wowie nso a, waboa wo apɔn ho asan nso aboa wo ama woahyɛ w'adwuma ase. Nnipa pii na afa ne nsam a wɔn nyinaa nso redi adanse pa yi. Rutab Creations and Bridals nsa no yɛ fɛ. Sɛ wowɔ wedding, engagement, birthday party anaa apontoɔ dwumadie biara deɛ, ɛho ntaadeɛ no deɛ, Rutab Creations and Bridals nko ara na ɛbɛpam de ama wo. Rutab Creations and Bridals no, wobɛnya adepam ho akadeɛ biara atɔ. Hostel facility yɛ available. Wobɛnya baabi ada wɔ berɛ a wofi akyire reba. Rutab Creations and Bridals sɛ, hwehwɛ n'akyi kwan wɔ Sahwi so, Kes Town. Yɛmfrɛ Rutab Creations and Bridals wɔ 0246 26 74 83 ɛna afei 0543 42 84 91. Rutab Creations and Bridals deɛ, ɔyɛ one and only fashion designer in town. Kwame rehyehyɛ ne multibet o gye di sɛ ɛbɛfa ama ne nnamfofoɔ ne n'akyitaafoɔ nyinaa. Ɔde Betwayfoɔ Bet Influencer, ɛyɛ bet ho ade foforɔ a aberɛ ɔkyekyɛ ne code no, ɛtumi ma no nya sika. Codes dodoɔ ɔkyekyɛ no na ɛkyerɛ sika dodoɔ ɔbɛnya. Obiara bɛtumi ayɛ Bet Influencer. Wei ɛyɛ ade foforɔ koraa a ɛdi kan wɔ wiase afanan nyinaa ɛfiri Betway. Kae sɛ nhyehyɛe kakra wɔ ho. Gaming Commission of Ghana nsa hyɛ aseɛ. Wonni mfeɛ nuwɔtwe a ɛnkɔ ho. Bet no wɔ nyansa mu. Fpac yɛ aduro pa a ano ɛnam a ɛsɛ tipayɛ, flu, cold, ne catarrh ho yaw. Fpac tutu yaw a ɛfiri mene mu kuro a aborɔfo frɛ no sore throat no. Fpac dwodwo honam mu yaw nso. Na sɛ woyɛ adwumaden nso na wo ho tutu wo a, Fpac ma wo Na wɔn a ɛpɛ sports, akansi ahoroɔ ne mmirikatu nso no, sɛ wɔn honamdua no yɛ wɔ ya a, Fpac wurawura wɔn apɔw mu ko ma yaw no yɛ dini. Fpac ko tia feverishness. Fprac dwodwo ahoɔhye a ɛbata fever ne malaria ho no. Saa ara nso na Fpac ko tia sasaborɔ mu yaw, na wo honam ayɛ bosaa no, Fpac so ma wo ho sɛpɛw. Wobɛnya Fpac wɔ pharmacy shops ne chemical seller shops ahodoɔ wɔ ɔman yi mu baabiara. Fpac yɛ abusua duro ma wɔn a wɔadi mfeɛ dunsia ne akyire, asthma ne ulcer ayarefoɔ, apemfoɔ, apem. Abusua ma memma wo akwaaba ɛmfa wo mmra dwumadie yi so ɛnnɛ anɔpa yi. Aha ɛyɛ Liberty 92.7 FM so. Na ɛnnɛ anɔpa yi mewɔ ɛyɛ anuanom mmienu ɛwɔ ha sei. Mewɔ ɛyɛ Commander Zito ɛwɔ ha. Commander Zito ɛyɛ obi a NPP amanyɔkuo no edin mu nti ɛna ɔwɔ ha se ɛnnɛ anɔpa yi. Ɛɛ ɔse yɛma amanfoɔ aso ɛnte sɛ sisi ɛdeɛ constituency communication Director, ɛno na ɔrekɔ akɔpere, nti ɛbere no so a na moakae no. Saa ara nso so na mewɔ ɛyɛ me ara me nua ɛyɛ nso so ɛwɔ ha sei, ɛyɛ Honourable Boakye, ɛhɛn, saa ara nso so ɔwɔ ha for the NDC. Zito, good morning. Good morning. Not sɛ. Nyame adom ɔno ɔkɔ so de. Bɔkɔ. Ɛda Nyame ase. Team na nkura ti bɛla nti pa. Oh, na yɛ ne o. Ei. Big boss mo wɔ ne am. Na yɛ ne am. Ɛda bɛ mi rɔsa o. Mi yam ba wa de mi rɔsa. Na ɛwɔ adeɛ na wakɔ so wɔbɔ yɛ ne ɛsɛ yɛ kɔ so so deɛ. Dabi mi dabi o mesro. Sɛ sɛ wide wɔ yɛ nana ahemfo bɛsɛ ni. Na bɛde bɛyɛ bɛ deɛ. Eh, nti yɛ support bɛ. Eh, but politically dwo yɛ me ka me ngan. Politically ko so wura me sa. Oh, the the regional chairman money the ah. constituency. Me me ne wo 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 wo. Yeah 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 grassroots. Eh wo eh Obasanjo that is Isaac Asamoah Boadu. Ah. Eh ne wo me ka be hɔ eh. Eh bebi ele bebe bomo duma sala. Sa. Ah. Yeah da me ase. Control no control ni njei. Suna bɔ control ni njei die bɛbɔ eduma o. Wada Roma. Nje nje wada Roma. Ɔna wo bakye melaka. What what kan ahoro kyerɛ. Oh surely. Eh Zito command ni njei. Ko so ya wa e chofa ho fi. Ele ho ele ho e tra na na e boy aba so. Opo na ye campaign man. Anamla. Anango ye campaign. Oh, why not? That politics. We are friends. Yeah, sure. Yeah, he's my colleague. Yes. If you go me ne by radio, so at least me say contestant in any way. But yes. I wish the best candidate. I had always asked for the best. Okay. Uh-huh. The best should win. And who is your best? I don't even know the other candidate. So the one you know is your best. So now. I am only calling on the MPP fraternity. The best should win. If Zito is the best, why That's not? He should win. We want to be communicating and debating with the best. It's a campaign, yo. I can't tell, but the best will win. Panic. Oh, it's a campaign, yeah, papa. Oh, you also been one, no, I call him, but if you roll and create, I check for CM. Oh, no, Hey, but man, man, him ben, me refi cry at now, Abizito. Eh, neighbor one honorable Samson, he koku. Ya wuro boy, or body in Seattle. Boy, oyira ba frɛ fire for di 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 but yɛkɔyɛ sɛ na region fire na bɛwɔ wa. Ɛɛ bɛwɔ kokokuro. Yeah, ebi eko so. Bɛn kura ti kura bɛwɔ kokokuro. Eti bebele stations wɔ ada ne kyɛ no. Well, me me gura ba oh, I believe kyɛ other district n kusu kura bɛ deɛ but yɔɔ so de mi sɛ kyɛ bɛ deɛ wɔ. Ɔmo akyi yɛ kura yɛ extend ne nkyɛn ma ɔkɔ mia mia bi mu. Because equipment mbakyɛ logistics mo ne nkyɛn bi mu de they need it. Yeah, sure. They need it because ɛkɔba so yɛ bra na ahosrɛ mbɔ yɛ ɔkyɛ bɛfɛ bɛyɛ adwuma ne yɛ nhu wɔ brɛ. Yeah, and it's quite unfortunate kyɛ so incident yi ɔkɔsi hɔ because menyɛ sure kyɛ ebi a nkyɛ kan bi kɔ trigger na all of a sudden nkura ti because time bɔ yɛ bɛfrɛ me de ne bɛwa ɛbɛbɔ de ba fight but just ɛwuro na yira. Because ebi a that area bere mpo there's so many fire. Yeah. Tenders money ade ade bɔ bɛ kura kura kɔ so nti sɛ ebi a ebi efi ebi a yɔɔ and ebi a bibi ani but looking at the distance from yɔɔ so to even Bodin. Bɛ de ba fɔ ba wɔn srɛ ba kɔn la. Na so akoso de sua sinto na wɔn sɛ nyɛ paa yɛ ɛkɔhra o. But even the heat nipo bɔ kɔwɔ so it's quite unfortunate kyɛ hede wɔn bɛ yi but all the same nyame yɛ ɔsibɔ yɛ ɔyɔ but yɛ kan so ankoso na awae ne ɔsɔ fire service fɔm ɔkoso bɛnvin. Ma adwuma bɔyɛ ɔkyɛ bɛyɛ no bɛyɛ so easy mesi kyɛ awan bi ala ba a yitiri mpɔ yi o kyɛ ɔkɔma institutions ni mɔ bikɔ yɛn awosrɛ o nti ebi kɔ yɛ deɛ no hɔ ebi kɔ so ba n'ara wawura ne kena but I must be honest kyɛ yɛ fire service ne de especially nka abɔ mimi wɔ bɔ mimi se ne de ba ahosrɛ no wɔ ase ahosrɛ no wɔ ase. Ma me nna wase na mma wakɔ aba na ayi plane crash ba yɛ si yɛ nhyia. Oh, yɛhyia. Yɛhyia. Me no wahyia wɔ studio. Ah, yeah. Me this guy and this guy ofi Bosman so no. Yeah. Ɔna bobo akyi dam ne ne nhyia. Last week Thursday so ɔno ama. Ɛna ɔka sɛ na ɔsɛ nka chairman Shaibu ba. Yeah. But ɛm sɛ wɔntumi ama na guy ne ba nti. But so far so far bibi a nneɛma abobɔ akɔ akɔduru sɛ ɛna ohu no. Ma memfa kwanya na menkyia wɔ listeners mpempem a wɔn tie Liberty FM na menkyia your party leadership from region to constituency and then production team so ne wɔn nso mekyia sonko so na menkyia me nua panyin ɔno abɔbɔ akyi sɛnea wɔbisa no Ghana yɛante asɛm dɛ nokorɛ yɛ baako pɛ ɛduru baabi a Amanyɔsɛm no sɛbi ne yɛde ato nkyɛn na ne hia ɔman mu no nyinaa no, yɛn nyinaa yɛaba bɛnkuro mu na yɛadi ho abobo anaasɛ yɛaka ho asɛm sɛ ne sɛ ne fata. Sɛbi obi akra fie sɛ ɔkɔyɛ adwuma aba na ɔkɔyɛ a wama bi ma menye ni sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ ade pa. Nti ɔman no deɛ ɛyɛ oyɛ ne na abɔyɛ. But going forward no, the most important thing sɛ yɛbɛhu the cause of the problem. Adekorɔ pɔt nti a saa adeɛ no yɛɛ dɛn ɛsiiɛ no, ɛno nso yɛ very very key paa because ɛsi a no obiara ɛka ne deɛ, obiara ɛba si a ɛna na wohu nimdeɛfoɔ dodoɔ, wei ka wei, wei ka wei, wei ka wei, ho adeɛ ne yɛmfa. But sɛ yɛ establish the fact ne nyinaa ma ne pia abɔnten sɛ adeɛ pɔt sie na ɛma ne si a, menyini sɛ ɔma mu no going forward yɛmma saa mistakes ne bi mu nyɛ dɛn ɛnsi. Yɛbɛma abusuafoɔ no, especially the NDC fraternity no, yɛbɛma ɔmo nyinaa yɛakɔ na yɛama Ghanafoɔ yɛn nyinaa yɛn ho yɛakɔ. Nyame adom ɛno ɛsɛ the party leadership from national ɛkɔ NDC akakye ɛne ɔmo ɛkɔdi. Saa na ɛwɔ se yɛyɛ. Ɛdu baabi a yɛmfa amanyɔsɛm nto nkyɛn. And I was very happy sɛ NPP foɔ de release baa sɛ even yɛfrɛ no sɛ the Tamale Central or so no koraa no yɛnkɔ contest. Sɛbi nipa no a wahwere ne nkwa no, biribiara ni hɔ a wobɛtumi ayɛ ama no aba back. Biribiara ni hɔ a wobɛtumi ayɛ ama no aba back. Ɔkɔ. Nti nyɛ sɛ wokɔto aba ɛna wode bɛkɔ akɔhyɛ no animuonyam. So the best way a ne sɛ yɛn nyinaa yɛde yɛ sympathy bɛkɔ akɔtae wɔn akyi. Yɛkyekyere ɔman no, ɛno nkyerɛ sɛ biribiara na yɛde amanyɔsɛm aba abɛhyɛ mu. Wotie commentaries no bi a, ɛyɛ na yɛ quite unfortunate sɛ because of ebi a ɛnura deɛ obi kaa yɛn ti no ɛnna asi a yɛn take advantage. Me me zi to deɛ me saa deɛ no mempɛ because yɛmfa owuo nni agorɔ. Owuo nyɛ adeɛ bi a sɛ owuo yɛ mmienu a menyini sɛ obiara koraa de baako bɛyɛ dɛn ɛbɛdi agorɔ. Nti yɛyɛ amanyɔsɛm no nkyerɛ sɛ yɛyɛ atamfo. Yɛyɛ amanyɔsɛm no nkyerɛ sɛ yɛyɛ atamfo. Yɛn nyinaa yɛ baako. Adwene no na ɛnsɛ. Me mɛka me de afa A na nso bɛka ɔde afa B. Ba baabi a ɛwɔ sɛ A ne A ne nyinaa yɛ baako no, ɛwɔ sɛ ne nyinaa no yɛgye to mu. Sɛsɛ baabi a bɛduru yi, ɔman mu no nyinaa, wohwɛ yɛwura Bawumia nom ne yɛwura Kufuor nom ne, te sɛ obi biara make sure sɛ deɛ asi no ɛyɛ ɔhaw ɛma ɔman no. Amanyɔsɛm no ayera. Ɛn, wonim sɛ saa berɛ no Nana Kokoo koraa issue ayɛ dɛn aba. But because of sɛ yɛn nyinaa yɛbɛka bɔɔ mu as ɔman no, cocoa issues no koraa no, ano yɛ dɛn? Ɛbrɛ ase. Ne yɛabɔ mo nsɛntwerɛfoɔ no nso mo aba so sɛ biribi sei no, momma akwanya ma yɛka ho asɛm. Nti me deɛ, mede m'ano bɛsi sɛ deɛ asi no, ɛyɛ ɔhaw kɛseɛ ɛma ɔman no, ɛyɛ ɔhaw kɛseɛ ɛma NPP amanyɔkuo, ɔhaw kɛseɛ ɛma sɛbi NDC foɔ. But yɛma ahwɛyie mmra mu. Deɛ trigger yɛ nti a saa adeɛ no siiɛ no, ɛwɔ sɛ nhwehwɛmu sononko kɔ mu na yɛhu baabi a yɛde asɛm no pɛpɛlɛ yɛbɛkɔ akɔyɛ dɛn akɔto. Sɛ ɛyɛ obi bo apae o, sɛ ɛnyɛ obi bo apae o, ɔsɛ ne nyinaa Ghanafoɔ, because Ghanafoɔ anya interest wɔ asɛm no ɛsiiɛ mu. I think sɛ this is the first time in the history of this country a saa adeɛ wei asi. Nti megye di sɛ obi koraa na afei a yɛawo no koraa no bɛnyini na ɔbɛte asɛm wei na ɔsɛ ei, na asɛm yi ɛbaa yi yɛkaa ne sɛn a, Minnye nni sɛ ɛbɛyɛ ade pa, but ɛwɔ sɛ yɛka ma yɛhu sɛ ɛyɛ biribi wei na trigger yɛ nti a accident no ɛkɔ baeɛ. Nyame adom, yɛsɛ every flight biara no there is a black box, but ɛnyɛ black deɛ, normally na na ɛyɛ pink. Oh, but, yeah, aha, orange but, something. Aha, yeah. But yɛato ne din black box. Ɛno na ɛbɛtumi akyerɛ deɛ ɛsiiɛ. Ɔmo a ɔmo wɔ soro no baako kura no ɔsurvive yɛ. Dabi. So ɛhu nti evidence ne ne the black box. Nti yɛ a yɛka bi no nyinaa no, ɛyɛ yɛn adwene na yɛkyerɛ. Ne asrɛ Ɛna policefoɔ me nso. nea nea mahu nso no sɛ this black box issue no eh, ɛnyɛ sɛ wofaeɛ a na woanya biribiara outright o. Ɛwɔ sɛ foreign expert mu nyinaa ba mu. Yes, ɛwɔ sɛ even ɛbɛkɔ koraa ɛbɛkɔ the manufacturers of the plane no hɔ ansa wɔn adikodu nneɛma ɛde ama for you to get because ɛyɛ chip ɛna ɛhyɛ mu. Ansa wɔn adi kodu ama ma watumi anya chip no, so it will take time. Enti me I think sɛ as a country no ɛwɔ sɛ yɛnya brɛ ɛwɔ saa ade wei ho because ebe take bɛyɛ some months or so ansa na yɛatumi anya findings nankasa for even the black box ne deɛ ne nyinaa. Nti nea ɔka no deɛ me nso me ne wo yɛ adwene. Yeah. Nti yɛnya brɛ na yɛ commentaries na yɛma no nso no yɛ measure yɛn nsɛm no yɛma okay. decolum mmra mu. Okay. Because wotie nsɛm no mu bi a both NPP foɔ bi mu nsɛm a wɔka ne both NDC foɔ bi mu ɛbrɛ wei nyɛ brɛ a wɔsɛ yɛde saa commentaries no. ɛba. The equalization of wei ka sɛ Akufo Addo nwu ɛnyɛ ɛno ne bere wei. Saa mmerɛ no nipa no ka na ɛya na n'adwene yɛ sɛ ɔde yɛ amanyɔsɛm. But woyɛ very discerning a ɛdu baabi a ɛmfa nneɛma bi mu nyɛ equalization. Just let it slide ɛnkɔ na yɛnwene nkurɔfoɔ no a wɔahwere wɔn nkwa no. Because na sɛ wohwɛ akwan so accident a esisi a, what is the reason ti na accident no esisi saa? Is it because of potholes ne ade ade ana ana yɛ akwan na ɛnyɛ ana? Ɔsi yɛn nyinaa yɛka bɔ mu na yɛ tackle government ne sɛ akwan bi a na aban dada no yɛ no ɔbɛtoa so because akwan nim NDC nim NPP obiara fa so bi. Ti sɛ edu baabi ne yɛanhwɛ saa nneɛma no yɛde amanyɔsɛm bɛhyɛ nneɛma bi mu a Sɛ nnɛ NDC ni na awu a, ɛkyena ɛbɛkɔ akɔyɛ wɔ NPP ni. Sɛ nnɛ NPP ni na awu a, ɛkyena ɛbɛkɔ akɔyɛ wɔ NDC ni. But sɛ yɛn nyinaa yɛka bɔ mu ne yɛde yɛn ani di akyire sɛ adeɛ wei deɛ yɛmfa amanyɔsɛm nto nkyɛn a, ɛyɛ. Seesei ɛyɛ ɔso sɛ mahu sɛ potholes yi wɔn afelefele nɛte wɔ mu. Yɛbɛsrɛ wɔn sɛ this time around, coal tar no a wɔde bɛgu mu no, wɔmma no nyɛ thick. Nkɔyɛ saa water tank no coal tar a wɔhwiehwie gu ani a nsuo tɔ yɛ na ahohoro no biom. Wɔn ma no nyɛ thick ne yɛhu sɛ wɔn afele potholes no ama no ayɛ kama. Cause ɛnyɛ Wura Mahama na ɛbɛfiri Nkran aba ha sɛ potholes wɔ Sɛhwiwɔ so nti yɛmpaakye. Nti mo a yɛde saa adwuma no ahyɛ mo nsa sɛ mobɛyɛ no, monyɛ no te sɛ moyɛ ɔman ba pa na aban no ɛtua mo ka. Na monwene timamufoɔ nso ho. Ɛnyɛ obiara na ɛbɛtumi atɔ V8 ne n'asefoɔ. Nso ahu, ɛnyɛ obiara na ɛbɛtumi atɔ V8 ne n'asefoɔ. Na adeɛ baako a mede m'ano si na ɔno abɔbɔ akyɛ aba mu yɛ sɛ ɔmo a na ɔmo ma prophecies ne n'asefoɔ no, ɛhɔ no deɛ you see eh, meyɛ amanyɔni and I believe in those things sɛ obi bɛka sɛ ɔho biribi wɔ ho ɛnyɛ ahomasoɔ wo so yɛ politician a gye saa nneɛma no di but wohwɛ the sector ɔbɛ handle saa issue no a I think sɛ ɛhɔ no deɛ the NDC as a political party no got it wrong because yɛwɔ minister for local government and religious affairs nti ɛwɔ sɛ nka saa soɛyɛ no ɛna dealing with ɔmo a ɛnɛ ɔmo yɛ involve a ɔmo ka yɛyɛ ho nsɛm ɛwɔ abɔnten sɛ mesom daeɛ mehu wei mehu wei ndan sɛ ɔnabɔ afisafiri yɛ ankra the truth of the matter is ɔno ankasa na ɔnam hɔ no koraa mpo no nyame abufuo wɔ ne so nti such person na sɛ ɔde ɔde saa bibi wei kɔhyɛ ne nsa a you are making avenue for him to make rich more Deɛ nti a meka no saa, yɛhu sɛ yɛde dwumadie hyɛɛ ne nsa. Hwɛ, ɔmanpanin Mahama, ɔwɔ ne key guys a ɔtrust wɔn o. Ɛna ɔno abɔ Afisafiri Ankrah ka ho, nti ɛdeɛ nti na wama no ministerial appointment? The key guys among the current president, Afisafiri Ankrah ka ɔmanpanin Mahama ne nkurɔfoɔ a ɔtrust wɔn ho. But biribi sii yɛ a, ebia na ɔmanpanin Mahama koraa anyɛ ne dɛ saa berɛ no. Nti ɔmpɛ kwan nsa mfa saa position foforɔ bi nsa nkɔhyɛ wɔn nsa na animguase foforɔ akɔba. Na yɛsɛ yɛde yɛ religious matters ɛkɔhyɛ saa nipa no nsa a, ɛno deɛ ɛtɔ sini. Ok, meda ase. Honourable Boakye, eh, yɛnhyiae eh, anaa meboa plane crash yi nsɛmsɛm Oh, bae. yeah, yeah, Yes, okay, nti ma yes. yɛmfa mfiri hɔnom ɛne nea wo brother nso aka yi, kakra bi a wobɛka afa ho. Yo, eh, me, me wura kaeɛ so anɔpa yi, ma memfa akwanya a wode ama me yi so yi, ɛwɔ w'afidi kɛseɛ yi so, na menkyea wo ara mu. Ɛɛ, ɛyɛ nokorɛ sɛ yɛnhyiae for some few days. Na meda mekyerɛɛ mu sɛ Zito deɛ waba hɔ da nti no ɔresan ba biom no ɔnim. Communication directors no brɛ papapapapa. Da biara gyerɛ wo a woyɛ stand by hyɛ akyire o. Because nipa no a ɔde no bɛto radio so no, wankɔ pɛ na pressure no reba wo so. Nti wohwɛ a da biara gyerɛ wowɔ stand by bi wɔ akyire na nkakra nkakra nso mebɛhuu sei deɛ a na mewɔ Fati Adwam sei deɛ a na m'ani agye mmom. Enti anɔpa yi Kayasu mede nkyea kɛseɛ bɛma wo. Megye wo so. Na ayɛ political program yi deɛ yɛbɛkyea yɛ regional party no led by the regional chairman na yɛakyea aban anamsini a ɔhwɛ mansini so a ɛyɛ regional minister Yewura Brentum. Ma menkyea yɛ MPs ne yɛ DCEs Akɔntɔmmra Nsahwiyɔɔ so, yɛ serial callers. Eh, Kayasu, yɛ party no yɛkyekyere wɔ yɛ branch level. Enti nkurɔfoɔ a party no yɛ wɔn dea paa no yɛ branchfoɔ no. Wɔn a wɔwɔ nkuro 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 mu a wɔsɔpɔto party no, adwuma a meyɛ ne ha yi, wɔn na ɛde ama me, wɔn dea. Sɛ ɔkyena biara wɔn nso wɔbɛgye a, wɔbɛgye. Nti party wuranom, yɛ branch members ne yɛ branch executives no, anɔpa yi mekyea mo nyina kyea yɛ serial callers no, yɛ wɔyɛ wɔn nsa ano dwuma ne office mu mpanyinfoɔ, eh, religious leaders and traditional leaders anɔpa yi, yɛkyea mo nyinaa. Na me nua kaeɛ so ɔn sɛ anɔpa yi match yi a yɛbɔ yi deɛ nokorɛ ni ɛyɛ friendly match ɛnhyɛ da nyɛ match a yɛayere mu yɛayere mu saa ɛna wohu sɛ Zito strategically no ɔpushi a na waba kakra ayɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔsɔte sɔte biribi ɔn sɛ obiara politician yi wokɔ elections a you have to be smart that one deɛ yɛn nso yɛwɔ nnamfofoɔ wɔ NPP mu a mbɛto aba no bi Wohu sɛ yɛyɛ abusua o. Sure. Yɛmfa no sɛ sisi a kaeɛ so m'adamfo paa, m'abusuani ne wo. Woyɛ NPP ni, woyɛ executive, wokɔto aba. Ebi koraa na Zito na ɔyɛ NPP ni no ka koraa a wontie. But wowɔ fa na wo biribi ne me nti mɛka sɛ oh Charlie wei deɛ me nipa bi nso wɔ mu wokɔ ato ma no. Nti wohwɛ last time Zito bɔɔ gya na wohuu sɛ gya no rekɔ no, he's positioned himself strategically and we as politicians we are friends. Nti maybe NPP they will make a decision no deɛ menhyɛ da nka ho asɛm bebree. But on the issue of plane crash no, eh, ɛyɛ asɛm a anytime a mɛkae saa asɛm no biara kae so na maboto. Na maboto papapapapa. Hwɛ sɛ obi a yɛde ɔman adwuma ama no sɛ ɔnkɔyɛ ɔman adwuma na ɔwɔ yere wɔ mma wɔ fie. Ebinom mpo mpo ayɛ wedding awareware a ɛnkyɛeɛ. Ebinom nso nso sɛbesɛbe wɔkura mma nketenkete a ebi deɛ yɛ 2 months. Na me nua, yɛmfa no sɛ wo kunu nie, wo papa nie, wo ba nie, wo biribi nie, na wakra fie sɛ merekɔ adwuma aba o. Ɔno na ɛkɔ ba ma abusua no nya bi di. Na all of a sudden, ɛnkɔduru n'anwummere, ankɔduru anwummere mpo n'anɔpa no mu ara no a ɛkɔ awia no mu ara, nea ɛbɛte ne sɛ oyɛ nie bi sei asi. Asɛm no baeɛ a na yɛrekeka aka no, na meretie one of the interviews with eh, vice chairman no ne ne mma and it was very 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 sad. Wɔn sɛ wɔn papa akra wɔn so ɔkɔ program wɔ ɔbo ase. Wɔn rehwɛ program no live ɛwɔ TV so wɔ ɔbo ase hɔ nso yɛahwɛ a wɔn papa nso nkɔduru because mpanyinfoɔ twotwo wuro sɛ yɛ a yɛkɔ pro imagine defence minister ɔkɔ program anaasɛ science and environment minister national chairman of NDC ɔkɔ program kae so wɔn nyɛ under carpet people a yɛduru program ase a yɛnhu wɔn o n sɛ society mu no dibere bi wɔ hɔ na sɛ Nyame de ma nipa a na ɔde no akɔ badwam baabi abɛkɔ bi a wode ho si a ɛnyɛ dɛn ɛnyɛ ye. Imagine sɛ me member of parliament Honourable Pius Kwame Nkoa obɛtumi akɔ ayi ase akɔtena nkyɛn baabi wode ho si a ɛnyɛ ye. Nyame apagya no. Yɛmfa no sɛ yɛ DCE Joseph Appiah Ammonia wakɔ ayie DCE wakɔ ayie wontumi mfa wo ho nsie yɛn nua Lewis Agyapong a wadi MCE wɔ Wiɔso ha apɔn koraa no a ɛda ne din so sɛ wadi MCE koraa no ɔkɔ nhyiamu a wontumi mfa ne ho nsie wabɛyɛ public figure wahu na ma memfa kwan yi so nso nkyea Lewis honorable former DC MCE for Wiɔso. He's a very fine gentleman nti wotie a yɛkyea no anɔpa yi. Na kae so nkwadaa yi te akyire hwɛ wɔn papa sɛ ɔbɛkɔ akɔ arrive na program ahyɛ aseɛ a wɔtumi hu sɛ anka ba saa time deɛ yɛ papa duru nso ɔnurui. Nothing is showing sɛ yɛ papa duru. All attempt to connect him is not going through. Look at the panic alone. Yɛ asɛbesɛbe yɛnya koraa ntee sɛ biribi asi no. They will begin to panic. Afei because of social media and how fast it, it has been no. Annuru mmere biara na na kyerɛ sɛ the news is going viral. Na how do you think saa nkwadaa no bɛ take no? Papa a ɔkɔ ba ansa na ɔmo adi bi. It is very sad. Wahu? Mekɔ no from the angle of abusua no because they will feel it more ansa na yaba wei no. Wahu? From there, five of them are astute NDC politicians. Ti NDC amanyɔkuo no nso no, my good brother, you bear with me sɛ yɛn nso yɛahwere adeɛ paa. Look at the contribution of Murtala Muhammed to NDC apart from sɛ ɔyɛ n'adwuma sɛ Tamale Central MP. Then look at the contribution of Dr. Edward Omane Boamah. Hwɛ ne performance when he was director of elections for NDC, national director of elections and IT issues. Hwɛ ne performance a mmoa a papa yi de aboa party yi ama party aba power. Ne ama ne dibere afe baako anso yɛsoa ne nam wɔ bɔtɔ. It is very sad. Nti NDC bɛ lose the services of all those men, including the national vice chairman and the others. Yɛbɛ lose the services of all those men. And then ɔman no nso nso because defence minister is not defence minister for NDC. You bear me this. Ɔyɛ defence minister for the whole Ghana. Who knows sɛ Omane Boamah na nka ebetumi a keep yɛ defence no yie paa ma yɛn than any other person. Let me even say sɛ by all means there will be a replacement but ebia na nka ɔno na ebetumi ayɛ no yie paa. Wɔn nso ɔman no nyinaa yɛahwere adeɛ o. Nti this accident and the loss of it is a gargantuan one. Ɛyɛ very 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 sad issue. You see I'm in red. You are mourning. Yɛwɔ yɛwɔ abese no hwɛ ataade a ɛhyɛ me. Wɔn a wɔn those who are not following us on, on Facebook no. Okay, so you bear them out sɛ mehyɛ kɔkɔɔ because we are in a state of mourning. Asɛm no awerɛho. Na me nua yɛka yɛbɛka kɔwie sɛ wiase nyinaa nso kura Nyame. Nkura nipa dasani bia. Enti yɛnni control nso wɔ saa nneɛma nneɛma no so. By me ne me nua Zito nso yɛ adwene kɛseɛ paa sɛ, in as much as a yɛgye di sɛ wiase nyinaa nso kura Nyame no, ɛwɔ sɛ da biara nso yɛyɛ due diligence wɔ biribi a yɛreyɛ mu. Wahu o? Because one, baabi a yɛtee sɛ helicopter yi akɔnya crash yi, sɛ ɛyɛ nokorɛ deɛ a, it means one or two threat bi akɔ so wɔ hɔ pɛn, meaning ɛhɔ yɛ threatening zone. Nti adɛn nti na Sɛbe yɛbɛtumi atena hɔ ama the baabi a yɛ decide, yɛ detect sɛ ɛhɔ yɛ threatening zone no, yɛntumi ammɔ ho bra bia until sɛ accident akɔsi wɔ hɔ. Nso ɛno nso no yɛbɛtumi de ho sombo abɔ mpanyinfoɔ bi a ɛhwɛ aviation ne saa wɔn a wɔwɔ saa nimdie no, yɛbɛtumi de somboɔ bi abɔ wɔn anaa? Wahu? Because ebia yɛtumi take on from there. The first adeɛ no esii hɔ no a na ɛnyɛ dɛ no, ɛna yɛ taking it serious as a country sɛ we are not even waiting for a second attempt a, who knows this could have been prevented. Wahu? Nti da biara no nso no, yɛ vigilance issue nso no, as ɔman no, ɛwɔ sɛ yɛyere mu. Wei nyɛ politics na yɛyɛ ne ha no, we are speaking truth to the issue. Wahu a? Na wei ne nyinaa no asi awie. Sɛ ɛyɛ human error, sɛ ɛyɛ natural issue, whatever it is, asi. Na mmom emu nhwehwɛmu no nan neɛ, me ne me nua Zito nso yɛ adwene sɛ ɛnyɛ fekɔfekɔfekɔ sɛ ɛnwerɛ a yɛasi, na yɛn nyinaa nhu sɛ wei na ɛde aba. If it is even the fault of governance, government a me meka ho na akɔ so the crash no a, it should be published as it is so that The the next government if it is NDC government or whichever government in the future na ɔbɛba a, ɔbɛhu sɛ this is the rare issue ɛkɔ so problem no and then we can find solution to it. My brother Kayasu, you bear me out sɛ sɛ yɛamma adeɛ mu nokorɛ ampue a yɛnnya ano aduro, do you bear me out that way? Sɛ yɛn nyinaa wɔ dan mu ha na adeɛ a ɛwɔ hɔ no nokorɛ ɛwɔ mu no yɛama no anna adi a yɛbɛtumi anya ano aduro? Yɛntumi nnya ano aduro and when you go to hospital and you are being diagnosed, if you give wrong testament sɛ Me ti yɛ me ya nso w'afuru yɛ wo ya, sɛ yɛma wo tiri yare aduru a, they will not solve your problem. Enti sɛdeɛ ɛteɛ no, investigation no mfa mmɛto dwa so that we can devise solution. Na deɛ mede rewie nyinaa ɛne sɛ, it has been an irreplaceable, even if it is irreplaceable, it's a painful loss and it's a loss for everybody. And yɛn ani agye nso sɛ yɛn nuanom NPP foɔ nso no, they have joined us in this cause a yɛn nyinaa rehu yɛn ho sɛ yɛyɛ ɔman baako mu nipa rather than political party affiliate. So because of time and other issues no, me feel sɛ mede besi ha. Meda ase. Okay. Eh, me nso mɛda ɛyɛ Honourable Boakye ase. But anɔpa yi ansa na mɛsan akɔ wɔn so no, ma memfa aseda mfa makɔ Logada. Wɔn de Araba Basin tablet ne Mister Kill de abɛdwa so. Obiara nkɔpɛ bi nnom. Bɛrima wo deɛ ɛne ɛyɛ Mister Kill. Ɛbɛma watumi abɔ adwuma ɛwɔ mpa mu na ɔbaa nso so ɛdeɛ ɛyɛ Araba Basin tablet. Ɛbɛtu wo nyarewa no nyinaa ho ase ma wo ho atɔ wo. Ɔbaa sɛbe nsuo fitaa taa gu wo, wote nka wɔ akyire. Saa ara nso na wo ne barima di ahyiamu a wote yaw, woda hɔ a seb, bankye dua, wonte dɛ wɔ mpa mu. Mesrɛ wo, ɛyɛ Araba Bazen. Saa ara nso na Mister Kill ɛma barima ɛho nsuo no tumi bɔ bio ama wo ne ɔbaa di ahyiamu a watumi afa afuro. Nti kɔpɛ Mister Kill, 0504 906 665 anaa 0545 906 665. Saa ara nso so ɛna yɛreka nsu pa deɛ a obiara ɛse ɛno ara ɛne Dancity Natural Mineral Water. Dancity Natural Mineral Water mekamfo de ama obi biara, baabi a wɔ biara, dwumadie biara a wodi a wobɛhia nsuo wɔ aseɛ no deɛ ɛno ara ɛne Dancity Natural Mineral Water. Yɛwɔ 500 millimeters sachet ɛna yɛwɔ 19.5 litre bottles no bi. Wobɛhunu yɛn asoɛeɛ ɛwɔ number 27 New Ridge, Tamaso Main Road anaa wobɛfrɛ yɛn 0596 6047 43 anaa 0208 466 256. Anɔpa yi, ma memfa ɛyɛ McTanos Ventures nsɛm mfa mma wo. Wɔn se, Bɛrima, bra na yɛnsiesie wo. Ntaade bi a wopɛ ahyɛ biara no, wode w'ani kyerɛ mu wɔ ɛyɛ McTanos Ventures a, yɛbɛnya bi de ama wo. Saa ara nso na mmaa nso so deɛ wɔ hɔnom. Yɛwɔ ɛyɛ tablet with keyboard, yɛwɔ ɛyɛ tablet with mouse, yɛwɔ bluetooth speakers ɛne ho nkorɔneba no nyinaa bi. Saa ara nso na phones, secret cameras ne ho nkorɔneba no yɛwɔ ne nyinaa bi a yɛtɔn wɔ yɛasoɛɛ. Wopɛ ɛyɛ designer polythene bags nso a, Yɛwɔ bi, ne nyinaa bɔ no da fam. Yɛwɔ mpɔma mu, yɛne Cocobod di animhwɛ. Frɛ yɛn 0243 733 224. Saa ara nso na yɛwɔ car spraying oven with infrared heater. Ɛno nti, sɛ wode wo car no ba sɛ yɛn spray mu a, within 10 minutes na yɛayɛ biribiara awie. Yɛwɔ new magazine 0243 733 224. Wofrɛ a, yɛbɛgye so. Saa ara nso na Haban Haban Herbal Mixture sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wɔn de aduro a ɛwɔ wɔn so no de aba dwa so. Ɛyɛ Nhaban Haban Herbal Centre foɔ. Wɔn aduro yi yɛ Nhaban Nhaban Herbal Mixture. Na wonya bi na wonom a, ɛbɛsiesie wo, ɛbɛbɔ wo ho ban afiri ɛyɛ malaria fever. Nea n'anum ato a ɔntumi nni deɛ, ɔbaa abosom so na wobu nsa na wo yase ɛwe wo, bɛrima a wo sisi yɛ wo ya, woayɛ mmerɛ wɔ mpa so, wo deɛ ɛne nhaban haban herbal mixture. Wo de w'ani kyerɛ mu ɛwɔ bea a yɛtɔn aduro bi a wo nsa bɛka bi anaa wobɛfrɛ 0248 277708. God is Able Enterprise wɔn de akuafo agye nkwa organic fertilizer no de aba dwa so. Ɛyɛ ma kuani biara nti akuafoɔ no mfa wɔn ani nkyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ God is Able Enterprise. Ɔnkɔ nkɔgye akuafo agye nkwa organic fertilizer. Saa ara nso so ɛna wopɛ ɛyɛ POP materials na wode w'ani kyerɛ wɔn aso yɛ a wɔn nsa ɛbɛka bi. Te sɛ POP cement ɛne ne fibre wɔn ɛwɔ ne nyinaa. Wobɛhunu wɔn ɛwɔ Sahwi Ɔso Dwena ase, Abɛ ase ɛna wɔn ɛwɔ. 0245 648889 anaa 0577 0557 sorry 0557 791530. Eh, maame nkɔ Honorable Boakye hɔ na Honorable Boakye, this very story that I'm reading ɔse the IGP's special anti-galamsey task force came under attack at Bonteso in Ashanti region after seizing an excavator from an illegal mining site near ɛyɛ Manso. The assailants, reportedly led by the local assembly member, pelted the team with stones in an attempt to prevent them from leaving the site. The crowd, made up largely of community members, confronted the officers despite warning shots being fired to disperse them. Which is honorable sisi adeɛ nneɛma ɛyɛ agye nsɛm o if sɛ community no ebetumi aprevent the team a yɛyi wɔn sɛ wɔn nkɔnkɔ di saa dwumadie ɛma yɛ a, we have a long way to go as a country. Eh, me wura, ɛda wo kae a, me ne wo di galamsey ho nkɔmmɔ bi no. Yes. Meka asɛm bi kyerɛ wo sɛ, not until we get a bipartisan approach na yɛnkɔyɛ no sɛ galamsey aba, ɛyɛ NPP aban na ɛwɔ aban mu, monko mo galamsey. Yɛyɛ yɛ NDC foɔ, yɛnka ho, kwan a mobɛfa so ako no bi, ɛnyɛ yɛ asɛm a. Sɛ aban no sesa na NDC nso ba na wɔn nso kɔhyɛ akyire sɛ okay monko mo galamsey, mo de atu yɛn afiri akonnwa so nti kwan a mobɛfa so ako mo galamsey ɛnyɛ yɛ asɛm a. Eh, host, sɛ yɛngyae adeɛ wei na yɛnya a new thinking a, galamsey will destroy our country. I am not prophesizing doom. Irrespective of aban a ɔbɛba no, galamsey bɛsɛe ɔman no. Wɔn sɛ community no a yɛkɔɔ mu no, nkurɔfoɔ no a wɔte community no mu no, obiara wɔ neɛ politics nti wɔtia no o. That day I said it here, yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔnom a politics no awura wɔn mu to the extent sɛ, sɛ asɛm asi wɔ community mu na me Boakye meyi me ti na mekɔka sɛ deɛ sɛ NDC panyini baako aba, woka deɛn asɛm a they will not listen to you. Mewɔ hɔnom, ɛnyɛ me na mɛkɔ nso na Zito nso yi ne ti NDC foɔ very NDC foɔ awuro mu mu paa no NPP ni panyini baako aba wɔbɛka wɔn anasɛm wɔbɛka bi ayɛ nte aseɛ. This is the problem we are having now. Galamsey na kɔyɛ adeɛ a sisi ano neɛ ɛrekɔ no eh, to be honest with you sɛ yɛn handle issues of galamsey yi a ɛbɛha adwen. Even though the government of the day a ɛyɛ His Excellency the President of the Republic President Mahama n'aban wei no ɔmake several efforts sɛ ɔbɛ ɔfight galamsey, a lot of efforts are being made but effort no is being fought back wɔn a, and that is the problem we are having. Baame deɛ neɛ mɛka ne sɛ aban ɛwɔ the ultimate responsibility sɛ obe use the state machinery no na ɔde afight galamsey. There was a day a one debate bi a na yɛka, ebi mo se o approach no, baabi a galamsey ho nsɛm aduru no gyerɛ yɛ yirim. Ebi mo mpo suggest sɛ yɛn motuo nku nipa and all. Nipa nso sɛ bɛnya aboa o a wobɛtumi advice sɛ yɛnhwɛ n'anim a mo ne tuo nku no. And so the issue of galamsey has been something sisi ya. To be honest with you, Tano nsuo yi menam so na ɛba, Zito nam so na ɛba, nsuo n'ani asɛe. Wei yɛ NDC asɛm nti NDC ni anafuo bɛn saa nsuo n'ano no esi not going to suffer. NPP ni a ɔno nso ne nsuo n'afuo bɛn saa nsuo n'ano no esi not going to suffer. Nti mebɛtena ha na mesi NDC aban wɔ so na meka sɛ Tano ani ate, meba no na ani korɔgyen a nti ka yɛ so asɛm a meka maka deɛ na nso nkurɔfoɔ ɛte bɛn hɔ no ɔmbɛgye adi and they will tag me sɛ wakye nka nokorɛ wahu. Nso ani ase ne nyinaa no, hwɛ the various effort aban yɛ put in place sɛ ɔde bɛ fight galamsey wahu a. Nti ɔman ɔmanma ne temamufoɔ no, baabi aduru na fotuo no nso ebi kɔma yɛ nyinaa because galamsey a ɛyɛ fɛn sɛ galamsey queue no ayɛ tenten anya, nipa baako cannot fight it. Ebi ne sɛ a whole community yɛ mob action, community na yɛba mu abɛ make sure sɛ galamsey nsɛm yɛbɛka ɛbɔ no, ɔmo atu bee ne mpa mpanyinfoɔ, securityfoɔ na ɛbɛkɔ abɛ ɛwei no, ɔmo na ɔmo bɛko. Ɛnyɛ saa na akɔyɛ na yɛkɔduru saa mpɛmpɛnsoɔ no deɛ, ne aban bɛtumi ayɛ ne sɛ wafa nkurɔfoɔ sɛ monkɔhwɛ sɛ galamsey bi ankɔ so. Nkurɔfoɔ no a yɛkɔhwɛ no, ɔmo atu bebree ɛne polisifoɔ ne sogyafoɔ no, securityfoɔ no ɛɛbɛko. Nti the next option is sɛ kurom hɔfoɔ nipa 200 na edi saa bɔne na gyerɛ yɛkɔkye kurom hɔfoɔ nyinaa kɔgu cells na aban bɛn na ebɛtumi akɔbɔ saa brɛ wei? Ekuro baako mu nipa awokye wɔn nyinaa kɔ na cells bɛn na ado wɔn kɔgu mu? Nti ɛba saa na ama asɛm nankasa a yɛ prosecute no na ayɛ den. Nti baabi aduru no, we have to use moral suasion to the people's conscience sɛ yɛn nyinaa sɛɛ na yɛka ho, ɛyɛ yɛn nyinaa gya apadeɛ na yɛsɛɛ no. The consequences of galamsey tomorrow no, my brother, ɛyɛ deadly because research wei a aba kyerɛ sɛ yɛkɔ so de cyanide, mercury ɛne saa nnubɔne no a yɛde yɛ galamsey no kɔ so de yɛyɛ galamsey na a time will come yɛntumi nnum Ghana ha nsuo. Nsuo a yɛbɛtu wɔ Ghana asase mu no ɛbɛyɛ poisonous water, yɛntumi nnom. A time will come a yɛntumi ndua aduane wɔ Ghana asase so ndi ma ne nyɛ ye because aduane no will be chemicalized. Nti me ne mmienu, me nua bɛrima kaya so, me ne mmienu ne Zito a yɛte ha a yɛnyina wie no, ɛnɛ deɛ yɛte ase asɛe yɛ yɛn nsase no yɛ wei no na yɛn yɛ wu akɔ agya yɛn mma ne yɛn nananom and the next generation here. Nti sɛ yɛbɔ saa abirɛ wei na daakye bi nti yɛwu kɔ a, nkyirima bɛhu yɛn sɛ yɛn nana kaya so nom yɛ dɛn? Because yɛte sɛ na he was one of the very popular morning host shows deɛ na ɔde ne morning host shows program no a ɔyɛ popular on it, amanfoɔ ti a yɛagye na tum no deɛ na ɔde yɛ ka fa galamsey ho. At least there should be a precedence na yɛn nua Zito ɛyɛ NPP communication director, onya akonya na n'ano aduru dwam saa berɛ na na yɛyɛ galamsey no deɛ na ɔno nso kaayɛ. Nea meka yi sɛ wahu, a day and a time will come that posterity will be asking these questions about us. Saa berɛ na yɛn yɛ awuko na yɛgyae asase a yɛntumi nnu mu nsuo, ntumi nni mu aduane. Na me ne mmienu te ha yi, me nua, yɛnkra nsuo mfiri Thailand, yɛnkra nsuo mfiri UK, na yɛnkra aduane mfiri aburokyerɛ koraa no, yɛabrabɔ mu no ɛte sɛn? Na aburokyerɛ aduane a yɛkra ba no nti, woyɛ sure sɛ kofoɔ yi a sɛ nuhu pa na wopɛ, wotumi dua kofoɔ wɔ atɛkyɛ mu a, nti yɛbɛnya kofoɔ akra fi aburokyerɛ aba? Mankani, woyɛ sure sɛ yɛbɛnya mankani akra fi aburokyerɛ aba? Natural abɛ a wa wobɛyɛ wɔ abɛ nkwan no, woyɛ sure sɛ yɛbɛnya? Ɛbɛyɛ chemical food because na yɛkra fi aburokyerɛ no dodoɔ no ayɛ processed foods yɛ a egu can mu, egu pack mu, egu wei mu, na kyerɛ sɛ the life expectancy of Africans no ebe reduce to bɛɛ dabra 30 years. And so galamsey issue is a very serious issue. Na me ma ka sɛ I don't support galamsey. Yɛwɔ opposition no, me ka sɛ me nsupport galamsey and Zito will bear the fact say yɛhyia bi a ma nsupport galamsey da. Ɛnɛ nso me nsupport galamsey. My stance is that galamsey nyɛ adepa yɛn ko. Nso ɛda me ba ha and I was challenging sɛ all the government appointees a yɛnya kwan a yɛama ɔmo appointment a yɛtete aban mu no. Mimi seesei yɛwɔ clear evidence sɛ wode wo influence ne w'akonnwa no reboa galamsey ama no akɔ so a, ahwɛ a yɛresɔre atia wo a, mɛsɔre atia wo bi. Because ɛyɛ ade a President Mahama ɔde wo asi hɔ no, ɔnyɛ deɛ bɛn? Ɔmpɛ. President Mahama pɛ galamsey a, anka ɔnsoma Defence Minister ne Murtala sɛ wɔn nkɔ Ɔboase na wɔn nkɔyɛ proper mining ho meeting a wɔn akɔhwere wɔn nkwa no. And the effort of the president to fight galamsey no, yɛntumi ntena hɔ ma ebia MP anaa political appointee anaa DCE bi, wontumi nsabotage saa progress no because politics is a game for a lot of people. Enti wo sɛɛ no a ɛka me because opposition ba sisi a Zito mu kɔ opposition yi, ɛyɛ na me nua yi wabɛtena ha din yi. Kwaku wei de ahokyerɛ. Ɛyɛ na me nua wabɛtena ha din yi. So ahu a, nti opposition hɔ nyɛ dɛ. Kae so hwɛ 2016 yɛ a yɛrebɛto aba ama NDC alusu power no, na ɛnyɛ afei na mebɛ join politics o. Na matena politics mu yɛ sitting presiding member. 2016 yɛakɔ fie, yɛkɔ adwuma mu na meyɛ presiding member. Anwummere yɛhwɛɛ baabi abatoɔ no kɔ na muhu sɛ, sɛ nnuru ɔkyena na menyɛ presiding member biom. Wate aseɛ? Because power na tɛn ne and there is no way a NDC ni yɛbɛgya wo sɛ tena hɔ na di presiding member wɔ NPP pɛn so wonim nkurɔfoɔ woyɛ deɛ wo ntena hɔ wo kora wo conscience bɛyɛ wo sɛn. And I resigned the next day. Na medi berɛ a medi no mawie deɛ I'm almost finishing my second term. But that was not how anka bi a me wrap ne up. Wahu? Nti it is an advice to political appointees sɛ they will use everything they have, the government machinery, to support the fight against galamsey. Na me nua yɛka no saa nso wie a, wahu? Te sɛ nea mekaeɛ no, galamsey is not one way a yɛbɛtumi de ako. Nti sɛ yɛnya the political will no ne political commitment no from the government a, na aka deɛn? Kayoso, you are a popular journalist here in Sahwi and Western North. Wo nso deɛn na wobɛyɛ? Wonyɛ aban, wonyɛ politician. Nti wo nso wo ne wo nkorɔfoɔ dedicate sɛ every 30 mi eh, sorry 30 deɛ sɛ dɔɔso no do. Every 5 minutes biara a day, wo deɛ ɛmfa no 5 minutes a day, kɔku me kɔka 30 minutes ebi a na ayɛ kɛseɛ dodo. 5 minutes biara yɛde bɛbɔ dawuro atia galamsey, yɛbɛyusu liberty, yɛbɛyusu Kayaso as a money host and his popularity. Ɛno nso can work. Ɛna yɛn nuanom Zito mo nso yɛsrɛ wɔn equalization no. Wahu? Mowɔ mowɔ akyire no, mo na moatu yɛn awie, ɛnɛ na mo Zito, mommra to the round table because the country belongs to all of us. Na nka yɛn nyinaa nkɔtena ase sɛ me nua, adeɛ no baabi aduru no, ɛbɛsɛe yɛn man ne yɛn nkyirimma. Nti yɛn nso nso, yɛn adwene deɛ a yɛde aba nie. Yɛn nyinaa mmoa na yɛntu galamsey no ase. Wahu nea yɛka no? Na yɛn nananom ahemfo a nsase no yɛ mo dea a mo release ma Chinafoɔ no. Nti Nana Land Cruiser no a wogye no, wobɛtena mu, ɛda a wobɛwu no yɛde bɛsie wo. Wahu a? Yɛn nananom ahemfo nso no yɛbu mo because before a yɛde politics reba ama yɛanya MPs, yɛanya president no, nananom ahemfo na na ɛwuruli yɛn man no. Politics, Kwasi Kɔkɔɔ amanyɔɔ na ɛnnɛ ama tumi no mu akyɛ a politicians are taking leadership elsewhere, yɛn nananom ahemfo nso they are taking leadership elsewhere. Nsaase no yɛ mo dea, mma mo nrelease mma galamseyfoɔ no. Then all the citizens, yɛn a yɛnyɛ yɛn ho whistle blowers, yɛnkɔva galamseyfoɔ, yɛ menkɔɔ hɔ bi da. Wahu, mennim, woka sɛ memmɔ adeɛ baako a mahu wɔ Galasite a, menhu because me nan nsii hɔ ebi da. Wahu a? Na yɛn nyinaa nsɔre nnyina as ɔman. No matter the benefit a galamsey de bɛma yɛn nnɛ no, the consequences is deadly tomorrow more than the benefit today. Nti sɛ yɛnya car, yɛnya sika tɔ yɛ bibia, na ɔkyena na yɛntumi nnom Ghana nsuo, yɛntumi ndi Ghana aduane, yɛntumi nyɛ hwee, yareɛ bebree nso no, it is purported sɛ yareɛ bebree a yɛnhuu bi wɔ ɔman yi mu bebree bɛtumi aba. Nti Kayaso, do you think the benefit is bigger than the danger or the dangers? So adeɛ a yɛn nyinaa nim sɛ Mfasoɔ bi a yɛbɛnya no wɔ so nnɛ no, ɛyɛ ketekete o, but daakye daakye ne consequences no, ɛyɛ deadly no, why don't we all come collectively as people that have one common destiny and crash that thing out for the sake of the next generation? Wo deɛ yɛmfa no sɛ yɛnyɛ mma yɛn ho mpo, Sɛ nnɛ yɛndɔ yɛn ho mpo na politics adi fa de yɛn a, for the sake of yɛn mma no a yɛawo wɔn ne wɔn nso mma deɛ no nti no, we should all come together and fight galamsey and that is me my me Boakye my Alright, submission Ɔna on Boakye, that. mɛsen aba wɔ hɔ but ma menkɔ ɛyɛ Commander Zito hɔ. But Zito, eh, waka dodoɔ no a, wo nso so ma mentie o. Sɛ wo ne Honourable Boakye te studio na woanyɛ careful a. Ɔma wo nkasa. Ɛnyɛ sɛ ɔma, like wobɛtoni the same lie. Very experienced communicator. Saa. Oh yeah yeah yeah. Okay. Nobody can take it away from you. Yes, for sure. That is a fact. Anɔpa adwuma a wɔyɛ no, pɛ sɛ ɔtwe Zito de ne bata ne ho. Na me ne ne bɛyɛ adwen wɔ baabi. Okay. Na before me ne ne bɛyɛ adwen no, anka ɔhyɛ aseɛ no, na ɔsɛ nka ɔde akyɛw pa. Ogyina party n'anim akɔntɔmmerɛ yɛ ɔso na ɔde ma Ghanafoɔ. Sɛ yɛde galamsey yɛ campaign abɛgye tumi redi adɔdɔdeɛ. Nti yɛsrɛ mo, sane ne yɛnim sɛ yɛte akyire no, ne yɛmfa galamsey nyɛ campaign. Kaso, the gold bet in Ghana. Liberty FM. Eh, the gold bet in Ghana. Ɛyɛ very huge. Wofa da Ahafo belt, wofa Sɛhwibibiani belt, Kyerano belt, Ashanti belt, Western belt, Eastern belt ne Central ne Northern, some part of Northern belt. Gold ne da asase n'ani. Ɔnom a wɔyɛ adwumaden eyi gold ne nyinaa yɛ abibifoɔ. Wɔn a wɔyɛ adwumaden no eyi gold wɔ Kyerano gold mines ne nyinaa yɛ abibifoɔ. Ba kan no ne yɛde hunahuna sɛ yɛnni expertise ne n'asefoɔ. Ɛnɛ obi a ogyina crusher ho ɛwɔ Kyerano gold mines ɛyɛ bibini. Ɛnɛ obi a ɔoperate jumbo ɛwɔ underground ɛyɛ bibini. Nti nneɛma bi mu wɔ hɔ a Ghanafoɔ yɛbɛtumi ayɛ. Hwɛ, back to galamsey issues. Na nka galamsey yɛ adeɛ a ɛni kwan sɛ yɛde yɛ amanyɔsɛm. Ɛwɔ sɛ yɛde NDC ne NPP nsɛm ɛto nkyɛn na yɛn nyinaa yɛka bɔ mu asɛ ɔman baako ne yɛ fight. Ɛkɔm ɛɛya o, ɛkɔm ɛɛya. Yɛka galamsey ho nsɛm ne yɛamfa solutions nso amma a, yɛanka bi koraa ankɛyɛ. Nti aban dada ne pɛn so no, wohwɛ measures a ɔde gu akwan mu a, na ɛkyerɛ sɛ aban no ayɛ willing to fight galamsey, but ɔmma ɔnom a wɔyɛ galamsey no mmɛtena fie mmɛdi kɔm. That is the reason why nti a aban dada no de biribi a yɛfrɛ no community mining ɛbaeɛ. Meka sɛ mabobɔ belt baabi a gold mu deda ne n'asefoɔ. Nti that community mining no, ɛyɛ Ghanafoɔ ɛna wɔn bɛyɛ within the community. Nti ebi a ɛyɛ ɔso a yɛwɔ community mining bɛyɛ sɛ mmienu mmiɛnsa. Mmabunu no bɛnya adwuma ayɛ wɔ hɔ. Na yɛn nuanom ate asim sɛ aban no nhyehyɛeɛ no a wɔde ba no, yɛde bɛyɛ amanyɔsɛm. Ɛde yɛ campaign tia aban na galamsey ɛsɛe ɔman no, galamsey ɛsɛe ɔman no. With hoping sɛ the promise a mode maa Ghana for within 3 months mo ba aban mu a galamsey toɔ bɛtwa. Nti meyɛ me nwanwa sɛ ɛnnɛ koraa yɛ discuss galamsey issues bi mu. But wonim, galamsey no ɛyɛ amanyɔfoɔ naa na yɛde yɛn ho afɔlefɔle mu. Nti na ɛwɔ sɛ nka amanyɔsɛm deɛ ɛte kɔtɔ baabi koraa na yɛdwene ɔman no kankɔ daakye nkyiri ma wɔn ba ɛho. Sɛ ɔno na abobo akyi kɛ ɛyɛ paa yɛn mmienu yɛbɛwu akɔ ba yɛn mma bi mu na wɔn ba no aso yɛtɔ kɔ so yɛ galamsey a ɛbɛboa wɔn ana. Aban no hyehyɛ a ɔyɛ ne sɛ even the small scale mining ne koraa na wɔyɛ na wɔde mercury mu ne n'asefoɔ akyekye gold no, ɔbɛyi ɛno no afiri hɔ na wama wɔn gold catchers. Na Ghana ha no, ɛduru baabi a the politics is becoming too many. Hwɛ, me maa three examples anaasɛ four. Wobɛ yɔ so ha, somebody like ebi a Dr. Kwame Afriyie, meka amufuo a ɔyɛ no wɔ Northern Region a, ebi a wongye nni. Honourable Kwabena Mintah ka no the same thing. Yɛwura Boadak mu companies ɔmo abie yi, yɛwura Boys nom companies ɔmo abie, ɛde ahoɔden na ɔmo ni a aban no bɛsɔ ɔmo mfe ma ɔmo de ayɛ community mining. Sɛnea ɛbɛyɛ mmabunu bɛnya adwuma no bi ayɛ dɛn ayɛ. But here is the case sɛ sɛ NPP wɔ aban mu na ɔkɔsɔ yɛwura Boys mfe sɛ Mister Boys mfe sɛ ebi a yɛpɛ sɛ community mining no yɛ support na wotumi yɛ bi na wofa mmabunu adwuma a yɛde bɛyɛ amanyɔsɛm. Saa nso na NDC aba power yi, NPP no bi wɔ ahoɔden na obetumi ayɛ adwuma aboa ma community mining akɔ so ma Ghana mmabunu anya adwuma ayɛ a, yɛde bɛyɛ amanyɔsɛm. Let me tell you for fact, me mmɔ din, wokɔ Kyalo Gold Mines a, dump trucks akɛse egu hɔ nyinaa yɛ sahwini dea. Kyalo Gold Mines, dump trucks a egu hɔ, deɛ ewura underground na epie ɛyɛ sahwini dea. A ɔwɔ West North Region. I will not mention name. Nti deɛ nti na saa nipa no ɔnni ahoɔden sɛ ɔbɛtumi ayɛ small scale mining anaasɛ ɔbɛtumi ayɛ community mining ne afa mmabunu adwuma. I'm telling you for a fact, cross check. Yɛbi a mɛtumi didi na ma ɔfrɛ na wafrɛ ɔno ankasa bisa no. Dump trucks egu kyerɛ no gold mines ɛyɛ sahwini dea. Na ɛsiane sɛ kane no ne yɛde saa adeɛ no hyɛ amanfoɔ tirim sɛ yɛnni sika a yɛde bɛtɔ saa mfidie no nti, yɛma aborɔfo no mmɛyɛ large scale mining. Ɛna ama kyerɛ no mo ne Newmont mo ne n'asefoɔ no hu a wobɛka sɛ ebi aborɔfo no but wokɔ inside the job a ɛyɛ abibifoɔ na ɛyɛ adwuma no ankasa wɔ hɔ. Geologists nyɛ ɔmo wɔ mining companies nyɛ yɛ abibifoɔ. Deɛ ɔno te jumbo no so na ɔdigi gold no ɔyɛ bibini. Aborɔfo no nenam hɔ kɛkɛ. Ɛnnɛ, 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 underground manager yɛ bibini. Mining manager yɛ bibini. Nti all the expertise no yɛwɔ. Nti yɛ problem ne sɛn? Baabi a sikasɛm no a nipa no sɛ aban no ɛsɔ saa nkurɔfoɔ no. That's the reason why nti Ayerɛ Akufo-Addo oyi nkurɔfoɔ firi galamsey site ɛne some of the small scale mining sites sɛ ɔde wɔn rekɔ akɔgye nteteɛ. Na yɛde wɔn ba a, yɛabɛbue committee ma ne ne asɔ wɔn mfe ma wɔayɛ adwuma. Na mmabunu no a wɔkɔyɛ galamsey no, wɔayɛ adwuma no bi ayɛ dɛn? Ayɛ. Ɛna yɛde amanyɔsɛm kɔwuraa mu wɔ hɔ. Ɛnnɛ me werɛ aho. Honourable Boakye, it is a fact sɛ me ne no te Tano so. Yɛn mmienu yɛakorɔ so Tano nsuo no. Sɛ wode w'ani kɔhwɛ a, awerɛho. Within this region, kɔ baabi te sɛ eh, yɛfrɛ no sɛn, eh, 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 Bonsu Nkwanta nom ne n'asefoɔ. Ɛnɛ Sui nsuo, Sui, Sui river, ɛnɛ ani asesa. Nti galamsey no, sɛ yɛmfa nto baabi na yɛnyi amanyɔsɛm amfirim ne anka mmom te sɛ ɔman baako mu mma a, I'm telling you, ɛbɛdu baabi woatu abura wɔ fie koraa wontumi nnom. Na nipa dodoɔ sɛn na across the country wɔ mu no, yɛaka nsɛm ato nkurɔfoɔ tirim. Hwɛ, wɔn a wɔgu galamsey site no, there are people wɔn akɔ universities awie. But nipa no bɛtena fie, ɔnni adwuma a ɔbɛyɛ. Nti sɛ ɔbɛkɔ galamsey site na a day ɔnya 500 Ghana cedis a, ɔbɛkɔ akɔyɛ saa adwuma no. But sɛ aban no ɛyɛ nhyehyɛe sɛ ɔde bɛboa ama saafoɔ no nyinaa atumi anya permanent job and community man ebi ba bibi anim ne n'asefoɔ nipa no bɛtumi anya permanent job na ɔno nso yɛ safety boot yɛ ɔmo hyɛ ne overall ɔmo hyɛ ɔno nso ahyɛ bi ma yɛhu ne sɛ ɔno nso yɛ mining adwuma na yɛama no akatua papa a megye di sɛ anka ɛyɛ ade pa ɛna ɛde amanyɔsɛm ɛkɔhyehyɛ mu a ɛnɛ moagye tumi galamsey no still naa no ayɛ worse than baabi a ne yɛwɔ ayɛ worse than baabi a ne yɛwɔ. Hey, I like this guy. Guy bi ɔmo fɛ no Tio. Ɔne Kwame Kalo. I like that guy. Hɛ. Manager Tio. Ɛmo yɛ ɛmo adwuma guy no yɛ no. Sɛ aban ne sɛ ɔboa no na wasɔ ne mfe a, ɔbɛtumi arekutu nkurɔfoɔ bebree afa ɔmo adwuma bosom no atua ɔmo ka. Baabi a Tio nko ahoɔden no ɛntumi nyɛ. Ba sɛ aban bi wɔ power na ɔkɔ so tie mfe a yɛbɛkɔ akɔyɛ amanyɔsɛm. Ba sɛ ɔnya mfidie because watu ne ho asi hɔ sɛ ɔbɛyɛ saa adeɛ no. Nso ahu nso yɛde amanyɔsɛm bɛkɔ akɔhyɛ mu. Nti edu baabi a nka nneɛma bi mu ayɛ mfa nyɛ amanyɔsɛm. But yɛn nuanom NDC foɔ, ɛyɛ advice for mo. Sɛ mo wɔ position a, yɛbɛsrɛ sɛ ɔbɛka nokorɛ. But yɛn nuanom de cocoa bɛyɛ amanyɔsɛm. Anɔpa yi metie me a me nua panyin Isaiah, ɔbɛtena ha ɔbɛyɛ damage control. So ahu o. Adɛn nti na ɛwɔ sɛ ɛba ne saa? Oh, but sɛ wamɛyɛ, ɛpɛ sɛ ɛnora ayi ba ha. Ɛwɔ fam n'ani a, why the explanation? But sɛ wa explain a, ebi a nipa de so ne nsɛm ɔbɛka ɛno nso bɛto. Ɛna mi se the best judges are those people a wɔn tie yɛ. So he will also have to explain himself. Mi ne ne yɛ adwene but wɔn sɛ damage control no asɛm bi a wɔka no opposition ti na ɛde ama n'aba ne saa but wɔn anfa saa asɛm na anyɛ campaign wɔ opposition a anka ɛho mpo nhia sɛ ɔbɛba radio so abɛ justify na timamuni ate aseɛ nti asɛ nsɛm bi mu a wɔn ka no opposition no ɛnɛ ebu aba Nyankopɔn ɛba mu. Gye sɛ Nyankopɔn ɛba mu. Na saa berɛ no a na aban bi wɔ power, na Nyankopɔn na ɔni hɔ. Ba na aban no tra sɛ ɔbɛyɛ aboa me ne wo ne wo a wotie me. Nso yɛde amanyɔsɛm ɛkɔhyɛɛ mu, take advantage. Ɛnnɛ yɛde agye tumi ɛde di adɔdɔdeɛ. But the reality no is catching up with the NDC. Where a me ne me nua Honourable Boakye bɛyɛ adwene ne sɛ, Cocoa nsɛm, ɛnim NDC ne NPP. Nsuo a ɛbɛnom ne ɛnim NDC ne NPP. Eti ɔmo ma Ghanafoɔ akyɛw paa no ɛnkɔ ɔmo nan so sɛ Ghanafoɔ adeɛ yɛ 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 yi yɛyɛ boapayɛ ne yɛpɛ tumi kɛkɛ. But sɛ sɛ yɛbɛnya tumi no deɛ biara nni hɔ a wode adeɛ adi no na ɔmfa bi ndi wo. But yɛyɛ no saa nso a ɔman no kyekyereɛ no ɛnkɔ n'anim. Ɔman no kankɔ ɛnkɔ n'anim. Ɛnɛ woyɛ bibi m'ani gye pa. Ɔno aboa Zayat a ɔse ɛnɛ wo a woka kokoo ho asɛm na ɛsɛ ɔmo opposition na ɔkɔndɛm galamsey. Nti somebody like Honourable Boakye na ne position ɛnnɛ still ɔcondemn a, me ne no yɛ adwen, ɔnyɛ nyaatwom. But ɛberɛ no a na ɔno nko ara condemn na ne nkurɔfoɔ bi nso take advantage. Na ɛwɔ sɛ saa nkurɔfoɔ no ɔcondemn wɔn. And somebody like Yɛwura Ɔmanpanyin Mahama, ɔkaa bi. Okudzeto Ablakwa, ɔkaa bi. But there is no single day a me ne wo hyiaeɛ a saa nkurɔfoɔ no deɛ ɔcondemn wɔn. But wo nko ara as individual no, na wo deɛ wonsɔpɔto, which me ne wo yɛ adwen. Ɛna me nso yɛwɔ aban mu no, me nso metu galamsey so sa. Ɛnɛ me ne nkurɔfoɔ tu honourable nsuo sɛ Japan ɛsomaa me na policefoɔ ne nkurɔfoɔ bi mu ka ho ne yɛkɔ hɔ. And that place is very rich, me mmɔ din, ɛyɛ very rich place a yɛsi yɛde community mining kɔ hɔ a nkurɔfoɔ mbɛnya adwuma yɛ hɔ bɛkɔ bɛyɛ sɛ 200. Yɔɔso ha yaa nkurɔfoɔ mbɛkɔ 200. Yɔɔso ha yaa nkurɔfoɔ mbɛkɔ akɔyɛ adwuma no bɛyɛ bɛyɛ sɛ 200. Hwɛ Western North especially yɛ gold belt no ɛda mu saa kɔ sɛ kwadwo kurom. Afoɔ no a Ghanafoɔ de tumi hyɛɛ nsa no, ɛwɔ sɛ yɛ back the security agencies. We cannot blame them all. Though sɛ ebinom nso ɛbɛyɛ wɔn adwene sɛ wɔn wɔbɛgye adɔdɔdeɛ wɔ akyire. But as political parties no, sɛ yɛka bom a, security agencies they can fight galamsey within 3 months. Oh, I'm telling you. Because why sɛ military foɔ ba Dunkwa na constituency chairman wɔ prevent wɔn. That ban na wɔ power. Na ban na wɔ power. Ebi ebi nso happen NPP pɛ. Na ban na wɔ power. Na ban na wɔ power. Ebi ebi nso happen NPP pɛn so. Saa time na NPP nso na wɔ power. So where these two parties ni bɛka bɔ mu sɛ yɛnyi amanyɔsɛm mfiri mu na yɛngya adwuma no ma the security agencies no ɛyɛ. Ɛna aban wei sɛ ɔde nkurɔfoɔ bi a yɛfrɛ wɔn Blue Water Guard aba. Ɛyɛ paa. Ɛwɔ sɛ babunu ɔnya adwuma yɛ. Saa babunu no a ɔkɔyɛ Blue Water Guard no, so wankɔyɛ Blue Water Guard anyɛ a, ebia wakɔyɛ galamsey. Nti me ne aban no yɛ adwene. But the purpose of recruitment no, ɛnyɛ saa adwuma no. The purpose of recruitment no, ɛnyɛ adwuma. Adɛn nti yɛwɔ Blue Water Guard sɛ Wiawso constituency, wɔn alankye wɔn anaa wɔn apɔ wɔn ntoma wɔ municipal assembly, which I know for a fact. By Blue Water Guard foɔ no, wontwam wɔ Tano bridge hu sɛ obi gyina ano. Nso galamsey no, ɛkɔ so wɔ Tano n'ano. Ɛna ama Tano nsuo no asɛe no. Tano aha. Ah yɔ yɔɔsuo ya. Yɛ yɛ ha. Ah. Wɔn yɛ galamsey wa. Mese yɔɔsuo ya. Ɔmo edi ɔmo di no wɔn ɛnyɛ easy o. Ah. Na aka sɛ ɔmo di no ɔbaabi na etwi ba ha na. Ah. Ɛyɛ around ha ya. Ɛyɛ around ha ya. Nti bu water guard fo no sɛ aban na recruit ɔmo a na deɛ mi kan even the military kura mpo de yɛ prevent ɔmo so how much more blue water guard a ɔno helmet kura bi nhyɛ no. Ebi nhyɛ no okay. Safety boot koraa no, I stand to be corrected. Apart from n'ataadeɛ blue na ɛhyɛ na yɛatwerɛ akyire no. But to fight galamsey, these people they have so many weapons a I'm telling you sɛ sɛ wopɛ sɛ wo die wɔ galamsey site a they will die you. Wɔn wɔ weapons a ebi koraa na na security agencies no bi koraa nyɛ den ɛnni. And all these people no was empowered by politicians. Nansa yi ara, the current Attorney General, ɛnyɛ me na meka, ɔse the re national organizer of the NDC ɛyɛ galamsey which ɔwɔ evidence nti ɔnkɔ Yoko. The vice chairman, me, saa vice chairman wei mabɛtena Liberty FM ha abere a ne yɛwɔ aban mu ɛde no ayɛ example da. Abanga Yakubu sɛ nwanwa, me mabɛtena Liberty FM ɛde no ayɛ example da sɛ menim sɛ akoa no ɔyɛ galamsey wɔ Bia West hɔ ne Bia East. Nti ɛnɛ sɛ n'aban aba power na yɛ yɛ yɛsan so bɔ ne din within the same political party a ɛnyɛ me nwanwa. But the will to fight no bɛsi nɛ because ɔmo wɔ aban mu nti yɛntumi mfrɛ wɔn. Na waka kyerɛ me sɛ young girl bi a ɔno awie school a ɔnya adwuma nyɛɛyɛ na ɔsɛ ɔkɔyɛ galamsey apɛ n'ano aduane. Wo nso wokɔpamo no, wo nso a womfa measures biara ngu akwan mu sɛ woyi no afiri hɔ no wode no kɔhyɛ baabi foforɔ. Ɛno na Akufo Addo mede bɛbɔ n'aba so. Ɛnyɛ biribiara na aban no yɛ biara na me ne no yɛ adwene. But to fight against galamsey, Akufo Addo will be the best president ever. Obiara de bɛkae sɛ ne measures na yɛ very solid. Alright. Meda ase. Commander Zito ɛda ɔte ne ka no. Mɛkɔ ɛyɛ Honourable Wakye hɔ nom. Mahu sɛ ɔwɔ biribi kakra ɛka. But anapɛ ma memfa aseda mfa ma ɛyɛ Pescare foɔ. Yareɛ ahorow a adokoro a ɛma wɔn ho ɛntɔ no nyinaa foɔ ani akyɛ mu ɛwɔ Pescare. Pescare se fa wo yareɛ no bra na wɔn hwɛ ntu aseɛ mma wo. Wo haw no ɛyɛ dɛn? Akoma yareɛ, diabetes anaasɛ ɛɛ wo bɛma no na esu anaa pɛ sɛ ɛyɛ kɛseɛ? Prostate ɛreha wo. Saa ara nso ɛna wo nnompe nnompe mu nso ɛrewewew. Ɛ wo deɛ sɛ wo se ho problems a fa ne nyinaa kɔdaa wɔn. Stomach ulcer ɛreha wo, stroke ɛne ani yareɛ no nyinaa no hwehwɛ ɛyɛ Pest Care. Wɔn ɛwɔ ɛyɛ Sahwiwiɔso Mpɔmaa mu. The Church of Pentecost wɔn ne na ɛdi anim hwɛ. Ebia na mammɔ wo yareɛ so, but wode w'ani kyerɛ hɔ nom a, wɔn bɛtu ase ama wo ho atɔ wo. 0530 122 500 anaa 0268 477 660. Saa ara nso ɛna KIT Solutions sɛ menka nkyerɛ sɛ wo phone na ɛho atɔ kyima no fa bra na yɛnsiesie ɛmfa ma wo. Wo laptop na ɛho atɔ kyima no fa bra yɛnsiesie ɛmfa ma wo. Wo desktop fa bra yɛnsiesie ɛma wo. Sɛ wopɛ sɛ woyɛ upgrades anaa sɛ wode softwares ahodoɔ egu so a yɛbɛyɛ ne nyinaa ɛde ama wo. KIT Solutions wɔn ɛwɔ phones ahodoɔ a wɔn ɛretɔn papapaa te sɛ ɛyɛ iPhone XR, iPhone 11, iPhone 12, wɔn wɔ iPhone 14. Wopɛ ɛyɛ Samsung na akura, Infinix, Tecno, ɛne phone biara a wɔpɛ biara no, wode w'ani kyerɛ mu ɛwɔ KIT Solutions a, wɔn bɛnya bi de ama wo. Sɛ wia so dwene ase ɛna wɔn ɛwɔ. Wɔn ne GPRTU dan no ɛsoro hɔ nom a, wonya hu GPRTU afo abrɔsan no ɛsoro hɔ nom na wɔn wɔ. Wɔn ɛne ɛyɛ Melcom ɛna ɛdi animhwɛ. Wɔn bɛn Big Brain. Wofrɛ number yi a, Kay bɛgye wo so na wo nso so nea ɔsɛ ɔyɛ boa no watumi ayɛ de aboa wo. 0245404140. Yɛbɛsiesie yɛ dan mu ama yɛ dan mu ayɛ fɛ a na ɛyɛ Big Family Enterprise. The Big Family Enterprise menka nkyerɛ wo sɛ nneɛma a yɛde siesie dan mu deɛ wɔn wɔ ne nyinara bi. Fridges, televisions, air conditions, wɔn ɛsan ɛwɔ cylinders, microwaves, blenders ɛna afei Sewing machines ahodoɔ, deɛ wopɛ ɛyɛ decoders ɛne wallpapers a, fa w'ani kyerɛ mu ɛwɔ The Big Family Enterprise. Cooking utensils, carpet ɛna afei mattress ahodoɔ. Wɔn wɔ blind curtains, colours ahodoɔ ne size ahodoɔ no nyinaa bi. Wɔn ɛwɔ Dwira ase, wɔn ɛne Firms Filling Station ɛna ɛdi animhwɛ. Wɔn nkorabata baako nso ɛwɔ Abrɔsan ase Hwiman Rural Bank ɛwɔ mu no. Ɛno nti frɛ wɔn wɔ 0243 920 371 anaa 0244 675 960. Big Family Enterprise, ɔsɛ quality and affordability. Na mmom da biara meka kyerɛ wo, me nua baa a wote me nka na wotie me anɔpa yi no, mesrɛ wo, nkan no na Grace Preparatory School ɛwɔ no. Frɛ sukuu yi mpanimfoɔ ɛwɔ 0245 19 191829 anaa 0545 532977. Ɛmma wo werɛ mfiri Sɛ V1 smart glasses no, ɛno nso so no aba a ɛyɛ ma obi biara sɛ obenya bi de abɔ. Bɔ wo a, wotumi de bɔ nnwom, wosan nso de tie calls ma. Eh, one, sɛ Commander Zito se yɛ national organiser, ɔyɛ galamsey, ɛno nso deɛ I think sɛ me nso mewɔ ha no, wan provide adanseɛ a ɛdɔɔso a ebia yɛbɛtumi de agye saa asɛm no atom nti it still remains an allegation. Allegation nso deɛ obiara bɛtumi a allege obiara at any time. Ɛna deɛ obiara bɛtumi a allege obiara at any time. Ɛna Tanor ani no nsuo no kae so asɛe. By as to whether sɛ yɔɔso ha yi ara na wɔredi gala no na asɛe no, ɛno nso me menni ho adanseɛ. Me deɛ mahu sɛ nsuo no ani asɛe. Eh, because me na menim sɛ bia ɛfiri baabi na na Ɛhɛn, nsuo nso deɛ flow long distance. Yɛbɛtumi asɛe no baabi na aflow de aba. Nti sɛ ɛno nso me nua Zito ɛka sɛ yɛyɛ gala no wɔ ebia Yɔɔso around a, mentumi nka sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɛna mentumi nso ngye ɛno nso ntomu sɛ ɛyɛ nokorɛ. Because memfaa m'ani nkɔhuu baabi a yɛyɛ no. And then Eh, em sɛ eh, em sɛ ɔno ɔno nso try sɛ ɔbɛ quote me nua Isaiah and all, but wonim sɛ me nso Isaiah bɛyɛ ne show no ebi a mantie. Nti if you quote and say something a, ebi a sɛ nte saa koraa I cannot rebuttal. But okay, but I, I, Isaiah was yeah, no, yes, ɛnura ɛna ayi baayɛ yɛfrɛ no sɛ eh, Harry Addo ɛbaayɛ ɔbɛ ka kookoo ho asɛm ɛyɛ more or less a press conference a na NPP foɔ ɛyɛ ɛna ɔ use this medium ɛna ɔde nsɛm no ɛtoo dwa and uh, the NDs also listened and said sɛ they will have to also Fantastic react to so it. ɛno deɛ ɛnyɛ wei Sure. and I heard him saying sɛ time a na memfoa galamsey so no na adɛsefoa so dabi dɛ yɛ NDC NDC nyinaa yɛmfoa galamsey so ɛna sisi yɛ gala ɛrekɔ so a mentumi nka sɛ ebia ɛnkɔɔ so da meka asɛm bi sɛ wokɔkye gala boys no a boys no a akɔtu gala no wokɔkye wɔn a Wobɛnya NPP foɔ wɔ mu, wobɛnya NDC foɔ wɔ mu, nea meka yi meboa. Nokorɛ. Wodeɛ wokɔ akɔyɛ operations na baabi a yɛtu galamsey, kɔkye boys a yɛtu galamsey hundred na yɛnkɔpɛ wɔn political affiliation. Yɛbɛnya bi wɔ NPP mu, yɛbɛnya bi nso wɔ NDC mu. Nti gala ɛkɔ so o, ɛnkɔ so o, I'm not admitting sɛ mempene so na ebia the other NDC fraternity no pene so. Ɛnyɛ me nko a, I am sitting here, I am speaking for a whole political party and not myself. Then eh, me feel sɛ asɛm kakra a Commander Zito anka ɛbɛsrɛ ne sɛ, Ɔmanpanyin Akufo Addo yɛ statesman. Nti sɛ obetumi ayɛ biribi aboa ɔman no na gye sɛ yɛkɔ no yɛkɔ no kyɛw pa nsa de a, ɛnneɛ yɛbɛsrɛ. It is not easy to be given the title as a statesman o. Yɛka sɛ woyɛ statesman a, woyɛ obi a gyidie bi wɔ wo mu sɛ wobɛtumi aboa ɔman anytime even if it is not your government. Nti anka yɛsrɛ sɛ Commander Zito se Nana Akufo Addo ɛno nso ɔno nso bɛtumi aboa galamsey na mmom gyerɛ yɛba abɛpa kyɛw. Yɛankɔ dwantoa na woyɛ statesman na ɔman ɛrekɔ baabi na ɛnkɔ yie na wontumi mmɛboa. Gyerɛ yɛde dwantoa brɛ wo de a yɛbɛsrɛ moma no nkɔyɛ dwantoa asɛm ansa moma no nkɔyɛ dwantoa asɛm ansa because yɛn nyinaa ɔman no yɛ yɛ dea nti ka yɛ so gyerɛ mede dwantoa kakra brɛ wo ansa na masrɛ wo sɛ fa 5 minutes bi bɔ galamsey ho dawuro because yɛka galamsey asɛm no yɛsi sei nti dabi yɛkɔ no dwantoa. Wode hwɛ nkurɔfoɔ a ɛwɔ NPP fraternity mu na kuku dam bebree a they might feel sɛ NDC a offend NPP because ebi a nsɛm bi a wɔn kaa yɛ ansa na ebi a wɔn ba aban mu no ebi a amoa yɛn na yɛhyɛ ase sɛ yɛkɔ dwantoa a gyabɛn na ebewie saa dwantoa yi na yɛtumi. And then Zito is a very smart guy. The way he was saying cocoa ne gala yɛmfa nyɛ politics na sɛ wɔde cocoa deɛ no sum bewura mu o. Commander Zito ɔyɛ smart o. Wɔn a nti wɔn sɛ wɔtwetwe ya as if he is just making an example so na cocoa no nam na cocoa no nam. Zito tie mo time ne yɛka yɛ ne sɛ ama no ne dwa ama nso na yɛtwa cocoa boɔ mo time na cocoa aduru 100,000 dollars per ton ɛna yɛkyerɛ sɛ yɛde calculator si so na yɛbu ho nkontaa 100,000 ne 90,000 ne nea ɛwɔ hɔ no cocoa no mo ma 100,000 per ton kɔkyɛke hwɛ ɔmo time no cocoa no ɛsɛ, oh sorry, maybe 10,000, sorry, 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 ɛsɛ mi so ma bɔ kakra gu mu ɛnyɛ hwɛ ɛyɛ 10,000, omission of zero. Fɛn sɛn amano ne dwa ama nso no calculation woyɛ 70% of 10,000 ɔbɛnya sɛn wɔhu ɛno na na yɛka sɛ yɛbu nkontaa saa abere yi paa wɔ cocoa bo a ɛwɔ ama no ne deɛ a ɛwɔ sɛ mo ma akuafoɔ anyɛ yie a moabɔ kuani korɔ no koraa 6,000. Aban yi sɛ mmɛ megye me hye abɔ abɔ ma taa so mpusu me and that was the yɛ yanka sɛ yɛba a yɛbɛma mo 60 million o. Nea yɛka yɛ ne sɛ saa abere yi cocoa bo a ɛwɔ hɔ deɛ ɛyɛ 60 million a ɛwɔ sɛ yɛde ma mo ɛna aban yɛmfa ama mo and 60 million no yɛ equivalent to 70%. Nti yɛn yɛ bɛdi aban mu a cocoa boɔ yɛbɛma mo 70%. President Mahama wɔba adwabo so na ani kayɛ so woyɛ money wo so a wonya akɔla wo experience sɛ ɛna ɔka kyerɛ akuafoɔ wanka sɛ ɔbɛma mo 70%. Nti 3,200 no, is it not equivalent to 70% of the world market price? Nti ɛhefa na yɛadada cocoa akuafoɔ? Nti mekɔ dwam wei deɛ atiefoɔ anim kakra o na sɛ bi mpanyinfoɔ anim a yɛtie wokɔhyia kwasea no ɔso ne ntoosu na ɔde adaka baako gye wo 10 cedi a wosi edwa mu ntoosu yɛtɔn no 10 cedi da bia wɔn a ɛnora asɛm ne yɛn n'asɛm ɛnsɛ 30 million ɛna so opposition party ɛwɔ sɛ yɛtwe kuani n'adwene gyina so ɛnso bisa w'asɛm no. Alright, mɛ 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 kɔ Zito hɔ ntina ama me nsa wɔ sɛ ɛbrɛ de nti ɛna na kyerɛ sɛ memfa nsi no nea yɛka nyinaa ne sɛ Commander Zito aka ne kama by example nketenkete no deɛ ɛwɔ sɛ yɛn nso yɛyɛ dɛn yɛma atiefoɔ ɛte ase akuafoɔ nya abotrɛ. Alright, Zito, wie da memfa nkɔ to the phone lines. There is one guy in the NDC a ɔkɔ radio na metie na na mesake me mind a James Agyenim Boateng ɔkasa berɛ ɔbɛsɛ ɔde wɔ twɔ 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 saa na ɔnabobɔ akyete bɛkasa berɛ o. Nti woyɛ listener na wotie no ɛna anɔpa yi a woanhwɛ yi a wone ne bɛyɛ adwene. But tiefo, on the issue of cocoa deɛ ɔka nyɛ saa bɛyɛ president ɔmo ka kyerɛ cocoa akuafoɔ sɛ aban dada ne tiri mu ɔden cocoa no yɛmfa dollars ɛnka yɛmfa world market price ɛnka kureti na mmom no ɛwɔ sɛ aban no ma mu 6,000. Nti yɛ deɛ yɛ ba a 6,000 yɛde bɛma mo na sɛ yɛmfa ama mo a cocoa no na ɛnyɛ yɛ dea yɛ mo mo dea mo ankasa mo nsɛm a mo ka no opposition no. Nti ɛnɛ me wɔfa me nana me maame me nana a ɔyɛ cocoa kuani onim sɛ dollar bi yɛ sei deɛ ɔno hia ne sɛ ne promise na wode maa no wode saa boɔ no bɛma no. And the truth of the matter ne sɛ cocoa boɔ yɛwura Mahama ɔnto mu 70%, ɛyɛ 4.1% increment, 4.1, ɛyɛ 70% of FOB price, ɛyɛ 4.1. Nti 70% na mo promise cocoa akuafo na ɛwɔ nfa. 4.1 dollar na mo pɛ sɛ mo de calculation according to Sammy Gyamfi in opposition at that time, ɔna na ɔkasa ma mo, ɛna ɔda ho kasa ma mo sɛ n'asɛm a ɔka kyerɛ koko akuafoɔ sɛ yɛmfa dollar ɛncalculate kookoo. Nti ɔmo de ɔmo ba ɔbɛn mu, ɔmo nfa dollars ncalculate kookoo no. Ɛboɔ no a ɛwɔ adwaman so no na yɛde bɛma kookoo akuafoɔ. Ɛnɛ wosi NPP pɛn so na kookoo boɔ no yɛ 10,000 per dollars per ton. It is never true, it is never true. It was 9,000 at that time. Ɛnɛ ɛyɛ 8,400, 8,400. Nti yɛde ɛno koraa to nkyɛn a, mo di mo bɔ hyɛ no so. Ɛmi hu bi da in the history of this sɛ yɛatu koko buom na koko akuafoɔ kura se kan ne yɛbɔ dua ne yɛtwa koko nnua gu. Ebi nsi da so ɛho, but ahobrɛaseɛ mu na mo gye to mu sɛ yɛde yɛ campaign kɛkɛ na yɛde agye tumi a ankɛyɛ wɔn sɛ meka sɛ manka sɛ monkɔ yɛwura Akufo Addo nan so o. Abɛn na ɔman panyin Akufo Addo yɛ president na yɛwura Mahama president na ɔyɛ statesman, na ɔno nso yɛ statesman o, bɔn ɔno ne statesman deɛ no, ɔde yɛ campaign sɛ Ghanafoɔ mfa nto aba ama no na ɔmɛyɛ ɔman panyini. Wɔnfa ne statesman na nfa support yɛwura Akufo Addo. Nti sɛ ɛnɛ mo si yɛwura Akufo Addo yɛ statesman a, wodi ɔhene bi atɛm na akɔ ahemfie na akɔpa kyɛw a, wopa kyɛw nsan wɔ akyi nkɔ saa akɔ o. Edwan bi wɔ hɔ a ɛbɛba mu, sika bi wɔ hɔ a ɛbɛba mu, nsɛm bi wɔ hɔ a yɛbɛgu. Nti momfa akyɛw pa ne mfa Akufo Addo so na momfa ma Ghanafoɔ sɛ galamsey issues no, yɛde yɛ campaign sɛ yɛba a yɛbɛsɔbo no. Akufo Addo deɛ, ne tirim ɔden. Ɛnɛ ɛnɛ Ransford Gyampo wɔde galamsey ayɛ campaign wɔ ha, ayusu nkurɔfoɔ bi a na ɔmo fii sɛ nka deɛ Ransford Gyampo ɛyɛ no yɛ papa, ɔmo nyinaa kɔ support yɛ, not knowing sɛ sɛ na yɛ settings. Ɛnɛ wɔbɛnya adɔdɔdeɛ. The CEO of Cocoa Board ɛte Metro TV at that time na ɔyɛ nsɛntwerɛni, sɛnea mi nua panyin ɔyɛ nsɛntwerɛni, ɛte Metro TV ɛka kyerɛ koko akuafoɔ sɛ Akufo Addo aban oyusu words bi mu keka nsɛm basaa, mentumi nrepeat wɔ ha. Ɛnɛ Nyame adom bɛyɛ CEO na ɔba a koko akuafoɔ no ɔmo afuom hɔ no koraa no, ɔte stuffing chair mu ɛna wagyegye dɛm na wahyɛ lin top. Oh yeah, it is a fact, it is a fact. Aban na aba, yɛte ha yi a na ɔmaburu ne bi bɔ owura Forestry Commission sɛ ɔmo mma kwan ma forest foɔ ɛmpere ɛ ɛ ɛnyɛ dɛn ɛmmɔ kwaeɛ ne ho ban, ɔmo bɛkɔ akɔtu galamsey. Nti nsɛm bi wɔ hɔ a monyi nto mu na ahobrɛaseɛ mu mompa atiefoɔ Ghanafoɔ akyɛw ɔmo de bɛ.